Sika 2.5 no mɛkan sɛ ɛyɛ 100 bars bɛs koraa a mɛtua ne ka no mede sekan atwa ne nyinaa ato agu me kunu na ne dea na sɛ me mɛgya nneɛma bɛɛdi num pɛ na yɛyi ama me no woma me ntu Wo deɛ saa me berɛ nso so no, mempene membisa no asɛm kakra, ɛna wo afei saa deɛ berɛ no maame na no wontumi bɛkoto ntu afuo no mu nneɛma dodo, Lade na afei wode ɛyɛɛ tie dɛn na na nka sister no gyaa nneɛma no a, nka wobɛtumi atu nneɛma na no mese nyinaa? meka me twi na meka mese mese mɛtwa ato agu no mɛtua wo ka. Ah, Ah, Dabi, ɛna wobɛtwa afei, ato agu ɛna ɛna afei. sɛ wɔ ne bufu na ɔkɔgya hɔ a, me magye nneɛma no abɔ so a, ɛwɔ no nso bɛgye ne Ɛɛ, sika, deɛ nti ɔka no ɛwɔ nyɛ sɛ nokorɛ. metua ne ka. Ɛna afei nso ɔkaa sɛ, ɛɛ, maame no se ɔno no yɛ a ɔtɔ no 1.5, na afei deɛ wei na, Sista Afia ka wei kyerɛɛ na, me, wei na ae, baeɛ wɔse na ɔse wɔntee ɛɛ bi da. nneɛma no, nneɛma no Nti wo memmɛto yere mu. na ɛma wo adwemmɔne? Daabi, Ɛsɛ sɛ ɛnte Ahaa, saa, ɛmaa ɛnte sista no saa. ani bere, Deɛ ɔse, ɛteɛ ne sɛ, wɔsan ka kyerɛɛ me sɛ deɛ wɔda ɛteɛ sɔɔ ne sɛ, daeɛ sɛ me mene no koraa ko, Ladi enti me ba. ɔsɛ na ɔyɛ ɔ, bebrebe. ɔkasa kɔ nti na Me mete card sɛ. ne wɔ ha na ma me card ne mɛ me mpakyɛw. Me show wa na ɛsɛ sɛ oyɛ Mate ko. ase, Ladi Madam nya abotere. Kafra. Okay. Deɛ ɛteɛ ne Bra sɛ, Kwasi, me ba. Wɔse bere a ɔbaa no kaa sɛ wo kunu kura no ɔntɔn mman aboɔden, wo na wabɛkyerɛ wo kunu aniteɛ na ɔde nneɛma no gye aboɔden, Ɛnam sɛ adɛn na wannya no? Ɛnam sɛ ɛno no ɛnyɛ nokorɛ. Ɛhɔ Anaa anyɛ mefi sɛ nokorɛ. ebia ɛɛ ɔnka ɔ sɛ ɔkasa kɔ n'anim kakra. Ɛnyɛ nokorɛ kyerɛ sɛ yɛn nneɛma no sɛdeɛ ɛteɛ nie, ɛyɛ kua dwuma. Kua dwuma no ɛnnyina ɛɛ ne ɛboɔ no ɛnnyina bokorɔ so. Ɛnyɛ time biara na ɛɛ nneɛma no ne boɔ no wɔ soro. Term bi wɔ hɔ no a, Boɔ no sesa sesa. ɛsesa sesa ɛno ano no. Nyɛ saa da no asɛm na meka. Ɛsesa sesa. Meba. Ɛnti tɔ da bi a, ɛsesa kɔ soro, tɔ da bi a, ɛsesa bɛyɛ hɔ ne hɔ, tɔ da bi nso a, ɛsesa ba fam koraa. Meba. Ah, na deɛ wɔka sɛ, wɔno no ɛɛ ɛse ɛɛ maame no se me mentɔn maa no fa ɛɛ 2.5 koraa koraa da. Wonim. Na saa da no na wei ɛbɛ ɛbaeɛ a membɛtɔn ma no, ɛnyɛ nokorɛ. Deɛ ɛyɛ me ya, meyɛ ɔbaa. Ɛna aha yɛka nokorɛ, sɛ abadwafoɔ ba mu a, wo deɛ wobɛte heat no kakra, wɔn de kakra bɛfa wo ho. Deɛ ɛha me kakra ne sɛ, wo sɛ mmaa yɛwɔ boldness sɛ yɛ kunu wɔ adeɛ a, yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ yɛ kunu deɛ a, mawura me kunu afuom na maba na wɔn tɔfoɔ no ne me bɛko na me kunu amfii me, wannye me so, ma abɔnten so ne mmom na ɛbɛka bi ama me, ɛhɔ deɛ. Me na mekyerɛ sɛ Dabi, ɔnya mese aboterɛ. ɛhɔ deɛ. Me na mepa no kyɛw sɛ ɔnya aboterɛ. Na saa nneɛma no deɛ, me matɔn ama nnipa no awie. Wote aseɛ? Yo, Ɛno yɛmfa no wɔn yɛ, nsi. ɛno no yɛ the first time no no. Ɔka sɛ ne mprɛnsa, ne, ne, ne mprenu, ne mprɛnsa no, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ first time no no. Ɛ, Ladi, saa wokɔ afuo no mu, memfa mma wo, mede bɛma wo, na wode wo pɛ ayi bi, ɛ, ɛtoa so kyɛe anaa? Ɛ, mese three times, afuo no, na ɛyɛ mmiɛnsa, baako wɔ nyinahini so. Ɛna mienu na baako nso da ayi na baako da kwan mu. Nyinahini nso na medi kan kɔkaeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ watɔn ama no awie. Ɛna memaa no tuiɛ. Ne yɛbaa ayi wɔde sɛn Dominic mo hɔ. Sɛdeɛ wosi hwɛ no wode Yɛbaa love a Dominic wohu sɛ hɔ. ɔ bɛrima ɛhwɛ ɔbaa a wo yere yi afe no hwɛ sɛdeɛ wosi de w'ani Yɛbaa to Dominic hɔ. wohu sɛ Ɛna wo nso ɔ menyaa ɔde n'ani aboterɛ. to no hwɛ no sɛ Ansa na aa. yɛreba kwan ho baabi a meyi wɔn Anthony yii bi maa me. Lade. Three times. Ne nyinaa na mebɛtu nneɛma wɔ hɔ Anthony hu. Lade. Na wɔn san Toa twee me gu so na toa Anthony wɔ w'asɛm hɔ no so. Anthony hu. Lade, ɛyɛ afuo no, obi bɛkaa bi maa wo koraa sɛ akyire yɛbɛdii wo nsam, meboa? Ah, metu, na metu bi no, maame no nso da ho tu ara na maame no de atu kwan kɔ aburokyire. Ah, na sɛ yɛbɛdii wo hɔ. Ah, nyɛ me nko ara, Daabi, yɛdɔɔso. maame no gyae, maame no ɛbaa saa no, maame no wei, ɔne wei Kwasi, kasakasa da bia no, ma maame Lade no gyae Maame no tu paa, yaa de kɔ maame aburokyire, no ka gyae, nokorɛ. maame no gyae Maame no kyɛe. tu yaa de kɔ aburokyire. Hana, Maame no bra, gyae me cards kyɛe. no brɛ me. Efie akɔ no ho Mepa otu kyɛw kasa. Maame tie. no gyae kyɛe, ɛkɔe. Kwasi, Ɔbaako ma nso Lade san wɔ hɔ, nkasa. wɔn nso so no, wɔne no san kɔkoe. Mese ka nokorɛ no, Ma efie Lade tu nkasa. salad no ade kɔ aburokyire. Lade. Nka nkyerɛ me sɛ wɔgyae salad, efie gyae salad ansa na wɔkɔ aburokyire. Lade. Efie gyae, Hwan na efie wɔkɔ gyae me me efie hɔ. gyae ɛ gyae Efie wo hwan? gyae me Mo me hɔ. werɛ Efie a gyae mo wo aka hwan? akyerɛ me. Efie gyae wo hwan na wɔkɔ Efie gyae aburokyire? me me hɔ na Sɛ ɔmmɛ na monyɛ adeɛ moyɛ no na na momma ɔmmɛgye kwan me ma mmɛtɔ yɛ me me wɔn me me. nhwɛ. Lade, Madam. afuo no bɛdi wo nsam. Ɛyɛ dɛn na, kwan bɛn na wofaa so a wosii dan no? Barima yi rekɔ adubɔ mu, ɔse ɛdan no ahyɛaseɛ paa no, ɔmaa wo ten bags. Akyire yi, wɔsan maa wo Ghana cedi no 25 million sɛ fa! Okunukɔnɔfoɔ, wa, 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 ɔboa wo ama woasi dan no. Ɛdan no ho nhyehyɛeɛ, kwan bɛn na wofaa so a woyɛɛ saa agyapadeɛ no? Mpakyɛw, Ɔdawuroma, mewɔ asɛm busa no. Gya wo so mesi dan no, na dan no wonim sɛ dan no yɛ me dea, na wode sika maa me. Mesi dan no, meka kyerɛ wo sɛ dan no yɛ hwan dea? Saa berɛ eh, mpa, madam mpakyɛw, ma me. Yi na no mpakyɛw. Okay. Plot no tɔ mu no, na menni hɔ. Asase no tɔ mu no. Mesi dan, dan, ɛnyɛ plot asɛm. Wode yi no, Mesi dan no. ɔse, ɔsi dan no, na Meka wonim kyerɛ sɛ wo sɛ dan no yɛ dan ne no ɛyɛ dea. hwan dea? Mɛ berɛ a mehuu sɛ ɛyɛ ne dea no, saa. Deɛ waka no mete no ase. Yi na no yɛwie a mɛsan ama wo kwan ma woakyerɛ mu. Wɔse na wonim sɛ dan no yɛ ne dea anaa? Firi sɛ wose Mesi dan no, hwan na woboaa ɔka no. kyerɛɛ no sɛ dan no, ɛyɛ ne dea? Me woanka nkyerɛ me sɛ ɛyɛ obiara dea. Adɛn? Oh God. Ano yie no, me ma woanka nkyerɛ me sɛ ɛyɛ obiara dea. Na me mesii dan na metɔn wɔ salad. Me na saa berɛ na metu salad wɔ w'afuom. Saa berɛ no, wohyɛ aseɛ no na wonya mbɛtuu nneɛma wɔ m'afuom. Me mekaa no ha, Me maka no mɛtu ha. wɔ nneɛma wɔ w'afuom na wo sika Maka bɛn no na ha. wose mekɔtuu salad no first day no 25 million Yes. na wode maa me na mede kɔ startee dan no. Menkaa sɛ wode kɔ startee dan no. Saa na Mese, wokaa no. oh, abadwafoɔ wɔ ha. Mese cement 10 bags ɛna wo bra gye firi me hɔ ɛna mode hyɛɛ dan no ase. Ɛno na meka ho Na asɛm, dan a ɛnyɛ sika ɛnyɛ no. wo dea, menka nkyerɛ wo sɛ dan me dea. Ɛ wonim deɛ meyɛ Ladi, no ti yɛmmɔ dɛ. Ɛdɛn na nkɔmmɔ. mebɛgye Yɛ- ten bags sika wɔ yɛmmɔ hɔ? Ɛno no nkɔmmɔ. wonte ase, ɛno no ɛ, Tobo, mese, mekyerɛ sɛ, tobo, mekyerɛ sɛ, tobo, mekyerɛ sɛ, tobo. mate aseɛ. Aha, nti Na twɛn. aha no mekyerɛ sɛ. Dabi twɛn. Ladi, Madam. aha me na mete adwam. Deɛ mɛka na ɛsɛ sɛ wotie. Meda ase, Wadaroma, why? meda ase. Ladi. Madam. Merebisa wo, deɛn nkɔmmɔ, ɛdan no ho nhyehyɛeɛ na me ne wo di ho nkɔmmɔ? Wo deɛ wowie a, deɛ wopɛ sɛ wobisa bɛrima no, firi sɛ wobisa no a, sɛ sɛ deɛ wobɛbisa no deɛ ɔse nte saa. Enti sɛn na woka kyerɛɛ no? Mmoa a woka sɛ ɔde aboa wo nyinaa no, saa na ɛte? Ɛte sɛn? Yɛmmɔ nkɔmmɔ. Madam, ɛyɛ torɔ. Ɛdan no, me starteeɛ no, na mekɔ nnam kwan so. Nti mede nam kwan no so saa na ɛsii dan no wieeɛ kɔtɔɔ nnua bɛguu so. Tɔɔ nkyɛnse, medii kan tɔɔ nkyɛnse no koraa guu hɔ ansa na mereyɛ fanesi no. Medii kan tɔɔ nkyɛnse no koraa guu hɔ ansa na merebɛsi dan no. Nti na mewɔ nkyɛnse. Na ɛnam na ɛnam bɛn a? Nantwi Adwene a. Nampunam. Mekɔ serem, me ara mekɔ bɔko kɔku tɔ nantwie no ɛba bɛgu fie. Ee, Na me sista nantwie tɔn mua? Nantwie mua, metumi busa no. Metɔ Na bɛyɛ wɔn bi ayɛ a, no dɛn wɔ ha, hɔ? metɔ a na mabɛgya ama me sista wɔ serem. Na Okay. ɔno no ho nam no ma no me, na me megye de kɔ, mekɔ bɔgɔ so, mekɔ Tɛpa. Mekɔ Bɛkyɛm, mekɔ Mampɔn, mekɔ eh, Bɔgɔ so nkuraseɛ. Ɛmmaa e, montie o, wei Bebree. yɔnko baa na ɔsi ne ho so saa no o. Mewie a, Aha. mesan dɔ afuo yi a wɔreka yi. Metɔ asase no na mede kan de dua nneɛma. Na mede dua salad no. Mesrɛ wɔn ara ne nkwadaa yi, Kwasiada, wɔn nyɛ adwuma yɛ, wɔn home day. Na Eti wɔn me abɛdua meba ama me. ɛnam no deɛ no mepɛ sɛ mmaayɛ a yɛsua adeɛ ɛhɛn na wo wokɔ serɛ mu hɔ na woakɔtua nantwie no ka Ae. na wotua ka bɛyɛ sɛn? Metua saa berɛ na ne boɔ nyɛ den. Na ɛba ba Bɛyɛ nantwie sɛ ɛɛ. nantwie ba anaa nantwie kɛseɛ? Nantwie kɛseɛ a yɛkum wie yɛ yie. Wow sɛn? Mfa no sɛ saa berɛ na ne boɔ nyɛ den wokuta bɛyɛ 25. 2.5. Ɛkwan bɛn na na wofa so a wode sika no, sɛ wotɔn wie a, na wode sika no san ma wo sista no? Me kwan ne sɛ, me me profit no, ɔno a ɛyɛ me kunu yi, mede ma no, mekɔbue NIB bank. Nti metɔn a, me ara me profit no, na mede ama no because na mayɛ busy saa berɛ no na dwa no kɔ so nti na m'aso ayɛ hye. Me nso na adwemmɔne nni me ho wɔ ne tirim. Nti na wode sika no ma barima no? Na ɔde akɔto bank ama me, me me profit no. Na deɛ mede rema no no, saa berɛ no, yɛ nam kwan so nyɛ no nti no, yɛde gu nam bɔtɔ no mu. Na wode hyɛ polythene mu kyekyere no yie. Woa na na wokɔ? Aha, mede mane, sika no mane gu moto mu mane me sister no. Na wɔho ma no nti ɛsa deɛ a me a mekɔ no masan akɔtɔ mmoa no agu hɔ na maba. Na wɔho ma ne me. Ɛna kakra wɔ ho. Nti mede me me wrapper no wɔ rɔba mu a na mede ahyɛ nam bɔ. Wohu sɛ nam bɔtɔ yɛ a na ayɛ fi pɔtɔ. Ɛda hɔ koraa bosome a obiara bɛbutu no akɔ. Ɔmfa. Obiara Na wode mfa. mfasoɔ no ma ɛyɛ Kwasi a, ɛyɛ a woka sɛn na ɛkyerɛ Ndɛ no? menka, mese ɔnye me sika nkɔto bank, woanim mmaa deɛ ɛnyɛ ne nyina na mɛbie so saa. Ɛne sɛ na ɛhɔ deɛ na Mese wo ɔmfa use nkɔto gumption. hɔ ɛma me, tua na ɔgye na ɔno nso de akɔto bank ama me. Me ara na meyiyi me Account sika. wɔde kɔtom na ɛyɛ wo dea Me na ara ɔno ne dea. m'account, me ara m'account. Na nti ɛyɛ dɛn na na ɔnya access tumi de Sɛ sika mede kɔtom? paper no a, ɛyi receipt no a ɛyɛ a wɔde ma yɛ no, ɛno na ɛyɛ a mede ma no. Sɛdeɛ na ɔnim sika dodoɔ a ɛda w'account mu? Ɔnnim, ɛno deɛ mamma no anhu, na sɛ ɔno deɛ wakɔto atwene mu. Ɔnnim. Yo, Enti toa so ɛ. ɛno ara na meyɛ, akɔnhoma, biribiara me na meyɛ wɔ fie, memmisa no hwee, sɛ ɔbɛka nokorɛ a. Enti didi ɛno mu ara na mede sii. Ɛhɔ no nyɛ nokorɛ. Wo deɛ ma menkasa nwie. Na wo, sɛdeɛ wosi koraa sese wo nneɛma, wo, wo, wokɔ SS anaa? Mankɔ, mekura sukuu P1 koraa mansi hɔ. Ei! Megyina hɔ, mennim hwee, woka sɛ mentwerɛ a mentumi ntwerɛ. Wonnim Borɔfo koraa? Daabi. Borɔfo deɛ woka a mete, mɛtumi Na ayi ɔde ano. ɛhe bi na atumi ka? Oh, dabi dabi, eh, yɛnni nkɔmmɔ. Firi sɛ sɛdeɛ w'adwene si yɛ smart wɔ adwuma ho no. Mabrɛ sister, mabrɛ o. Eh, borɔfo bɛɛ bi saa, simple simple ones bɛɛ bi na Simple atumi ka. ones. Aha. Mhm, ɛndeɛ. Yɛ, ka bi na mehwɛ. Ah, okay. Wode nka wo busaa no question a, wode borɔfo Wobusa me a busaa na no mayi na w'ano. nso amfa. Ah, borɔfo no me ankasa mente papa. Ah. Okay, so what job were you doing at that time? Said the dry meat. You said the dry meat. Where? From Bolga to Bogos. Eh. So, Wosere. Me ne wo bɛka brɔfo ama w'aso bɛyɛ hye papapapa. Wo yere reka brɔfo kakra no a, wo wosere wahu. Ɛnsere no. So do, do you love your husband? I, I love the hair. You love? Yes. The hair. So by this time, they I won't like the, the Hi, again. I won't like hair again. Adeta. Mo ba kyɛ me sɛ me se o. I know how the love for. 4.5. Brɔfo. Wonte brɔfo abɛsua brɔfo. Brɔfo ni esua na ɛyɛ. Me se do you love your husband? But this time I won't like the, the, the man again. Why? The way he is do for me. Uh-huh. The man, I would like love is not there for me again. Wow. Don't do that. He want to kill me for spirit and up, so I won't like the man Ladi, again. oh, you're too much. Yɛn ni nkɔmɔ. Na hanti ɛdan no ho nsɛm no. Ɛnam no na wode tɔn. Mede metɔn a. Na wode bɛsii dan no. Mesii dan no. Saa bɛ na woma anafuo no mu. Dabi dabi, mebɔɔ so awiei ansa na ɛɛ deɛ maa afei mede ɛnam no baeɛ Nana Akufo Addo baa baa ne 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 berɛ so yi. Okay. Na 2016. Ɔborɔ koo ɛɛ gala no sɛ gala no nkɔ fam no. Na afei nam no tɔn no aba fam kakra wode kɔ a ɛnsa saa. Okay. Na mese saa deɛ a mede salad no adwuma no mɛdɔ bi na me nso mawura mu. Nti mede adɔ no na ɛwuraa mu. Mesrɛ wɔn ara ne nkwadaa na wɔn abɛgya me Kwasiada ɛneɛ na wɔn abɛdua ama me. Wɔde yɛ fo, Nyame nhyira wate. Na wɔn nso me mu nkwadaa no deɛ Nyame nhyira wɔn. Wɔn de me yɛ wɔn maame, me nso me de wɔn yɛ ɛba. Lady, on a more serious note, baabi a wadi nkɔmmɔ no abɛsi no, barima yi, ne nkurobɔ mu, ɔse dan a moasie no, waboa wo ama woasie no yɛ mmienu, fikyia baako, aborosan baako. Ne nyinaa yɛ afuom dwuma no a na wɔne wo yɛ no ho sika na wode asie. Wɔboa wo. Na Ghana mmara mu nso no, sɛdeɛ wɔkaeɛ no, Ghana mmara mu no, yɛse property acquired during marriage Eh? Ɛyɛ nnipa no mmienu na yɛkyɛ ama mo. Ɛhɛn. Enti ɛhɔ no na sesei wɔn wɔgyina sɛ, wose wontumi ne ne ntena biem. Na mewɔ nsɛm bi a mɛbisa no. Wose wontumi ne ne ntena biem. Ɛdeɛn nti na wontumi ne ne ntena biem? Sɛ wakɔfa ɔbaa, wakɔfa mpena o, mfeɛ mmienu ni, bisa no sɛ me ne no wɔ kɛtɛ da, mfeɛ mmienu ni, ɔnim me kɛtɛ so, nso menoa aduane ma no di da biara. Na ɔda he? Ɔda, na me ne no da dan baako mu, ɛyɛ a saa na mese, ɔbaa no abɔ dua, Ɔbaa no nkɔ dane a ɔbaa no sɛ ɔnnane. Kwasi. Na wafa m'akyi da biara kɔ ɔbaa no hɔ. Yɛn nyinaa te kuro baako mu. Ɛbɛyɛ sɛ wofiri ha ne traffic light yi ase na ɔbaa no nso te. Kwasi. Maka biara bɛrima yi sɛ da. Kwasi. Afei na menim sista me fon kaa sɛ praeɛ. Maame ne Kwasi nka. Kwasi, why are you doing that? It's not true, madam. Why? Asa wo bɔfo no deɛ emu ɔhye nti sɛdeɛ ɛbɛsɛ it's not true madam eh wode vim hyia me Kwasi adɛn nti na wonim sɛ mmaa yɛkyerɛ ne yɛn nan adɛn nti na wonnya ɔbaa yi na nhwɛ so ne wo yere yi mmɔ bra deɛ ɛkɔ so yi ɔbaa yi se wɔmpɛ adɛn na wonnya ɔbaa no ɔbaa no abɔ dua na wanhwɛ wanka nka ho. Oh, me kan akyire yi no me sɛ mobɛkae a. Na. Adwaman, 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 hyɛ wo duro! Anammɔn a yɛatu ne sɛ yɛakɔhunu ayɛ ho biribiara. Ɔbɛka ho bi. Aane, ɛyɛ a Nyankopɔn ayɛ adom a wɔahyɛ yɛ sɛ dwoada. Na dua no ɔbɔɔ yɛ ada hɔ adi sɛn? 2 years. 2 years no. Ah! Na mepa kyɛw, nkyerɛ mu kakra o. Dabi Kwasi, Oh. wokyerɛ wei mu a me ne wo nyɛ adwene. Meba, meba. Edua kum nipa. Meba, me se meba, nkyerɛkyerɛ mu kakra o. Kyerɛ mu ɛ. Ɛne sɛ 2 years nie no, saa berɛ no mu no, ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛfrɛɛ ɔbaa no sɛ yɛnkɔ dane, ɔbaa no kaa sɛ ɔnkɔ. Ɔbaa deɛ he na wofrɛɛ no a na ɔse ɔnkɔ? Ɔbɔɔ dua no, me mpena na ɔbɔɔ dua. Ɔbɔɔ dua no sɛn? Ɔbɔɔ dua no sɛ me ne sɛ me me se mɛwale wei ɛ me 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 se mɛwale ɔno no aka wei ho na wei sɛ ɔnte aseɛ no ɛnde saa na ɛteɛ deɛ a ɛnneɛ ɔmma kwan mma me ne wei nhyia. Na Kwasi wɔ mmerɛ saa? Na ɔno nso so no ɔno nso so ka ho. Asɛm wei wahu obi a wabɔ dua de ne ho ahyɛ mu sɛ Ah, yes. memma kwan ma wo ne no nhyia me nso so koraa meka ho me nso me me ne wo nna. Ah, ɔka ho ɔ saa na ɔka. Na ɔbɔɔ dua 2 years wo ne no nnae? Daabi. Kwasi! Nokorɛ paa. Hwɛ m'ani kosua. Nokwasɛm pa mehwɛ. Hwɛ m'anim. Mehwɛ wo paa. 2 years ni a o mpra no ɔde sɛn? Ɔde sister Sibi. Wode sister aka ne ho. Aye. Ɔde sɛn? Sister Sibi. Oh, Kwasi. Atopɛ bi bɛku, atopɛ bi bɛku, atopɛ bi bɛku, atopɛ bi bɛku. Nti ɛɛ wɔka sɛ dua no. 2 years ni no, yɛnyɛɛ ho hwee no, yɛayɛ ho biribi. Ɛhɔ na Wo mepɛ ba, sɛ mesi so dua. tie, asɛm wei, ɛsɛ sɛ ɛnnɛ yɛbɛka ama no atwa nnɛ. Wobaeɛ a wokɔfaa mpena no, yɛ a wose wo yere na ɛne wo nna nti na akɔfa mpena no, wode bɛto wo yere anim sɛ wopɛ sɛ ɔware bi ka ne ho? Ɛnna mekyerɛ sɛ, mekyerɛɛ mu sɛ, mfiaseɛ no deɛ, mede siee no. Oho bisaeɛ nyinaa, mannye antum, but akyire no, megye toom. Megye toom. Na. M'asɛmmisa ne sɛ, wode bɛto wo yere anim sɛ, Ɔhemmaa, wobɔ ne din, saa na wokaeɛ? Ɔhemmaa, ɛɛ, nsɛm a na wobisa me nyinaa no, ɛyɛ nokorɛ? Na afei deɛ, ɔbaa no, mepɛ sɛ meware no. Ɛka wo na ɔbaa yi kaa sɛ wɔmpene anaa? Ɛɛ, yes. Ladi, o, ɔne wo dii saa nkɔmmɔ no? Pakyɛ, pakyɛ, ma menwie hɔ nom. Pakyɛ, ma me, ma menwie hɔ nom. Ɛɛ, ɛno no. Wɔsi woyɛ ma menwie deɛ a, ɛne, ɛnɛ yɛde ne nyinaa bɛtena ha o. Deɛ ma ɛno no baeɛ ne sɛ, ɛɛ, asɛm bi sɔree ɛma yɛ abadwafoɔ baa mu. Sɛ ya saa abadwafoɔ no, braa baako wɔ hɔ ɛne m'akonta yi. Ɛyɛ me yere ɛne me, me mpena no ɛho nsɛm yi ara. Nti yɛkɔɔ asetena no, ɛhɔ Ɛnna afei de migye toom na mede too abadwafo no anim sɛ wɔnka nkyerɛ me yere sɛ, Ɛɛ, seesei deɛ mepɛ sɛ meware sista no, Sista Sibi no, ɛka ne ho. Abadwafoɔ no, emu baako ni, baako nso so wɔ ɛɛ Daduako. Mede to wɔn anim sɛ wɔnka nkyerɛ me yere sɛ. Meba, meba. Ɔ, ɔ, ɔfa. Mɛsan ama mo akɔ aba bio. Megye wo so. Ɛ, pakyɛ tena ase bra w'anim kakra. Ahaa, Nyame nhyira wo. Asɛm a Kwasi ne Lade reka yi, baabi a ehia me paa ne sɛ, seesei na anka mebɛba hɔ nso wɔayi wo adanseɛ. Wɔse abadwafoɔ bi hyiae berɛ a wɔgye too mu sɛ wakɔfa mpena no, na wɔmaa ɔsii ne pɛ dwa kyerɛɛ mo abadwafoɔ no sɛ afei deɛ ɔpɛ sɛ ɔware mpena no. Wose wo mpena no de sɛn? Sister Sibi. Woannya Sister Sibi, Sister Sibi no a woho. Sister wofrɛ no sɛn? Oh, ɔno nso mefrɛ no Sister Lad. Na wo a woamfrɛ no Sister Lad? Ɔboa, ɔmfrɛ me Sister Lad yei, saa na ɔfrɛ me. Frɛ no mema wo din foforɔ, frɛ no Ɔdɔ Yɛwu. Mate. Ka bi na mehwɛ adeɛ. Ɔdɔ Yɛwu. Pakyɛ wo so gye ne so. Yaa me wura. Oh yaa me wura sɛn. Kasa makoma mu tɔ fe. Pakyɛ wo si so biem. Ɔdɔ Yɛwu. Ah pakyɛ gye wo deɛ gye so ma me wada ama. Ɔfa, asɛm yi wonim mu? Ɔka kyerɛɛ mo maa moyɛ dansefoɔ sɛ. Yoo, ɛne sɛ deɛ ɔka no, baabi yɛ nokorɛ, baabi nso nyɛ nokorɛ. Ɛne sɛ baabi a ɔyi m'adanseɛ no, ɛhɔ nko ara na meba mu. Okay. Asɛm no baeɛ no, ne nyinaa kɔbaa sɛ me nuabaa yi de bɛtoo m'anim sɛ ɔne ne kunu fa mpena no ho. Na sista no ɛyɛ wei m'akonta mpena no ɛde too m'anim sɛ wabɔ dua na sɛ yɛanhwɛ ne yɛanka ho asɛm amma adeɛ ne sɛ adeɛ kye a gye sɛ yɛkɔ antoa. Ɛno mu na ɛyɛ second time a maa mede frɛɛ wɔn wɔ asetena no. Na yɛtena ase no, wɔ nsɛm no ara na ɛkɔwie sɛ barima yi kaa sɛ ɔbɛgye ɔbaa no kwan. Ɛma ebisaa ɔbaa no sɛ, Wobɛgye ne mpata ahe? Barima yi na ebisaa no sɛ, Wobɛpata no sɛn? Okay. Nti nea ɔkae ne sɛ, ogyaa no kwae 5 million a ɛyɛ tete sika 5 million ɛyɛ ɛnnɛ 500. Ne mpena no. Ɛna ne mpena no sɛ. Ampena no na wagya no kwan 5 million. Saa. Na saa berɛ no deɛ wannye antom. Ɛno deɛ me support. Wannye antom. Na nea ɔkae ne sɛ ɔbɛgya ɔbaa no kwae 500, ɛyɛ nnɛ 500. Ama no akɔ. Ama no akɔ. Ɛna ɔbaa no nso se ɛnyɛ adwuma sane sɛ waboa no. Ɔfa, baabi a ɛhia me paa ne sɛ, ɔtumi sii ne pi ka kyerɛɛ mo abadwafoɔ no sɛ ɔbɛware mpena no aka ne yere ho. Daabi, enti Ɛno ara na ɛhia wɔmfa me. nto me yere anim. Ɛyɛ Wanka no nokorɛ. saa. Na nea ɔkae ne sɛ ɔgya no kwae 500. Na wɔkɔduruu kwae mu no, na ɔka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, Ɔnhwɛ wɔno bɛɛma no, na abadwafoɔ no anim deɛ ɔkaa no saa sɛ ɔbɛgya no kwan 500 no, na mmom ɔnhwɛ, me na menni hɔ bi, ɔbaa no ara na sɛ akyire yi asetena no ɔsan de saa asɛm no baeɛ, nti wanka ankyerɛ yɛn sɛ abadwafoɔ no nyinaa wɔ hɔ a ɛyɛ wɔno ne nuanom mpo ka ho. Yo, meda wo ase. Ladi, ɛdan yi barima no, Ne mmoa wɔ mu anaa? Yɛnka nokorɛ. Ne thousand ne one cedi Ka sei nokorɛ ebi Ladi. nim madam. Ɛ yɛnfa nokorɛ nto deɛ. Ah Nyame anim nokorɛ me meyɛ okristoni ne sika wɔ mu a mɛka sɛ ne sika wɔ mu ɔyɛ me kunu me wareeɛ mekɔ waree baabi 15 years na awoɔ mma. Ɛna megyae. Na ɛnyɛ me na menwo, na ɛfiri bɛrima, na mennim. Nti wo ne no awo? Mebɛfaa no na yɛwoo ba baako. Akwadaa no anya 11 years. Nti na mede no ayɛ me ba. Nti ɛdan no, ɛhɔ na ɛhia me. Ne biribiara nnim, madam. Ne wansi bi sei. Wansɔ wo mu koraa. Wansɔ me mu ne wansi bi. Sɛ bi a wo nsuo kɔ cement. Na cement ten bags na ɔso wɔde maa wo no ɛ. Ɔboa, ɔboa. Wɔboa wɔn wɔsɔre a wɔkɔ n'afuom adwuma nsuo mede bɔ paa no me ankasa koraa no na menhɛ da ntena adwuma ɔno nso ntena ho masonfoɔ no ara ne ne nkorɔfoɔ ɛna wɔn bɛyɛ adwuma ɔboa ne thousand sei ebi nim ne one cedi enim afuo yi wɔde maa wo afuo nyɛ me nkoa na metu nneɛma no me nso medɔ bi medɔ bi san tu ɛsan akɔ kwan so ɛnam no koraa na menyae na meda ho wɔ mu nkakra nkakra sɛ sɛ wasɛm paa ne sɛ Me ma sɛ. Ɛdan no, wobɛma no bi? Ne biribiara nni mu na mama no bi. Adɛn ntia? Ne biribiara nni mu. Ɛna ɛdan no nso, yɛyɛ Siremfoɔ koraa no, sɛbe ɛɛ wo ne no wɔ mma a, megyina ha, efie na masi no. Sɛ yɛn mma no dɔɔso a, anka yɛbɛkyɛ ama nkwadaa. Wɔyɛ, ɔyɛ baako pɛ no. Sɛ mewu nnɛ a, ɛyɛ me ba no dea. Ɔno nso so wɔ agyapadeɛ a, na me ɔwu nnɛ a, ɛyɛ me nso me ba. Ɔno nso wɔ plot da kurom hɔ ara o. Mebaeɛ na plot no koraa deɛ, mede me sika koraa kɔwuraa plot no mu. Mehwɛ na ne deɛ na ɔreyɛ no a, na ɛnkɔ yie. Ɛna metwee me ho firii hɔ. Mebisaa no sɛ meboa a. Ɛna ɔgye wo sika ka no Nya sɛ. aboterɛ na menka nwie. Nti mehwɛɛ na ɛmmoa me no, ɛna metwee me ho. Enti no me a efie no a wɔka sɛ memfa ne deɛ ma no a wɔde kɔ he, ɛyɛ me ne ne me ne ba no dea. Enti me dan no, ɛyɛ me ba no dea. Na Enti ne biribiara nnim. Ɛyɛ me ba no dea. Me ankasa koraa mete efie no nyɛ me dea, me ba no dea. Ne ba no na meyɛ ama no. Ɛyɛ me nso me ne no na ɛwɔ. Menni ba bi wɔ baabi ka ho. Ɔno nso nni ba bi wɔ baabi ka ho. Wowɔ agyapadeɛ bi wɔ baabi? Ne me pakyɛ hane. Ɛyɛ plot. Na plot no wotɔeɛ no wahu ɔbaa yi? Wo ne ɔbaa no asetena mu na wo nso wotɔɔ plot no anaa? Mepakyɛw dabi. Na ɛho nsɛm te sɛn? Metɔɔ berɛ tenten koraa ansa na mehu ɔbaa yi. Wasi awie? Dabi. Adɛn nti na wonsi wie? Oh, na eh, plot no ne sie no mu a a na meyɛ no kakra nkakra na maame yi de ne ho bɛgyee adwuma no mu a, ya saa berɛ no, na afei adwuma no mfasoɔ no nyinaa no, na ɛkɔ no hɔ. So, so, meba, twɛn, so, na ɛba me hɔ kakra na, meba, meba. Na mede tua nkwadaa no ka. Yo, abusua, yɛbɛma mo akwaaba de aba Adom TV so. Awurade adom, ɛnnɛ nso wɔde akyɛ yɛn. We thank God this Friday. Yɛredi nkɔmmɔ, na nkɔmmɔ a yɛredie no, Yɛredi awura ɛyɛ barima ɛyɛ Maxwell Kwasi Wusu ɔne ne yere ɛyɛ Akosua Laadi. Wɔnom de wɔnom nsɛm aba ɔbaa yi ɛse wɔne barima no ayɛ afuo. Barima no na ɛde ɔbaa yi asɛm baeɛ sɛ wɔne ɔbaa no abrɛ wɔnom ayɛ afuo ara ama afei nneɛma mu apagya akɔdu mpɛnpɛnso a ɛda aba ɔbaa no asi ne dan awie. Waboa no ama sesei no ɔbaa no se wɔnkɔ deɛ a wɔbɛgye ne dan no kyɛfa. Akosua baeɛ a yɛne Akosua di nkɔmmɔ no Akosua nkɔmmɔ no adane. Wɔse bɛrima no kaprɛ nnim, ɛno nti tena ase na gye adwa na yɛn nyinaa yɛnni nkɔmmɔ. Wode w'aso tie na wode w'ani fam. Enti mebisa wo sɛ, ɛdan no a wose w'asase no a wowɔ no, wotɔɔe ansa na wohu ɔbaa no? Ɛna mese mpakyɛw aane. Enti ɛyɛ dɛn na woansi awie ma ɔbaa no mmom aba abɛdɔ wɔ w'afuo mu ama woaboa no ara ma ɔno atumi asi ne deɛ awie? Ɛna mekyerɛ sɛ, na megu so yɛ adwuma no a, na megu so reyɛ ho adwuma no. Ɛna wɔno baeɛ a, afei deɛ ɔbɛgyee adwuma no nyinaa bɔɔ so. Yɛ a saa berɛ no, na mennya sika bio na mede akɔ adwuma no ɛɛ plot no. M'asɛm bisa a mebisa wo, meba mebisa mo mmienu asɛm baako baako na fa badwafoɔ aba mu. Laadi, Madam. dwene nneɛma ho mmienu mmienu. No ne da ɛtɔ so 25 afe 2025 mu, the 24th day of the month of June in the year 2025. We are still counting. Yɛkɔ yɛn anim a ne sa sima 20 abɔ apa, ɛyɛ sima 15 abɔ apa dɔnko ho. Dwumadie a waso gu so a wotie ɛyɛ ɔbrɛ dwumadie. Me din ɛde Ɔhema Benewa. Baabi a wotie me biara woayɛ nhyira adom mmorosoɔ ɛna ɛnkata wo so. Ɛna asɛm kumaa a mede ma wo ma wode ato wo kotokuom ne sɛ either you run your day or the day runs you. Sɛ wo ankasa wobɛtumi adi ɛda no so anaasɛ da no bɛdi wo so, ne nyinaa gyina wo ara wo so. Sɛdeɛ wodwene no, saa pɛpɛɛpɛ na wo nsa bɛka. Nti keka wo ho cause the day is not yet over. Biribiara bɛtumi asi wɔ ɛnnɛ da yi mu. Awurade ayɛ adom yɛaba biom sei nnɛ, ɛsɛ sɛ yɛma mo hunu nea ɛrekɔ soɔ, nkɔmmɔ a yɛadie, deɛ ɛkɔsi akyire ne adeɛ nyinaa. Na mema Facebook, Facebook ahwɛfoɔ nso akɔ aba, YouTube ahwɛfoɔ nyinaa, wo a wotie me, wo drive, wotɔn adeɛ, baabi a wotie biara no, Awurade wɔnyɛ wo mmoa na wɔnom wo pii. Ɛno a yɛdi nkɔmmɔ bi wɔ fidua mu hanom sei, ɛyɛ Joyce Sego, ɔbaa ha, wɔde onua bɛrima Ɛyɛ Mister Sego n'asɛm baa fidua yi mu ma yɛbooboo ho ma ɛkɔduruu sɛ yɛne ɔbaa no, Maame Abena kasae. Na berɛ a yɛpɔn a yɛretoto nneɛma wɔ fam hɔ no ara, ɛna kɔɔ foforɔ bi firi ɛyɛ Canada aburokyiman mu baeɛ. Na kɔɔ no baeɛ no ayɛ sɛ ɔbaa bi a wɔde ama, kyerɛ sɛ Mister Sego ne ba no no. Na ɔdii dwumadie no akyi no, ɔtieeɛ no, ɔhunuu no sɛ nea esii wɔ ɔno n'abrabɔ mu no, saa pɛpɛɛpɛ na ɔpapa de reyɛ ɛyɛ abɔfra yi a Stephen a wɔka sɛ ɛnyɛ ne ba no no no. Ɛno nti, ɔpɛ sɛ ɔno nso so bɔ anan no ɔba, efisɛ bere a na ɔne n'agya no teɛ no, agya no de korɔno too no so. Saa ara na ɔyɛeɛ a wɔde pam no de firii ne nkyɛn. Te sɛ nnɛ yi, korɔno na wɔde to abarimaa no so sɛ ɛnam korɔno no nti nyɛ ne ba no no a, na kyerɛ sɛ ɔno nso ɛnyɛ ne ba no no. Enti yɛgu so a yɛne no redi ho nkɔmmɔ, na deɛ ɛbɛfiri akyire aba biara no, yɛbɛma mo aso ate. Yɛ feedback kakra a ɛnnɛ yɛwɔ a yɛde ma mo no no, yɛrebɛdi nkɔmmɔ, na yɛn nkɔmmɔ a yɛredie no, ma memma ɔpanin yi, memma no akwaaba soronko pa ara, na afei yɛntoa yɛn nkɔmmɔ so. Paapa, memma wo akwaaba. Nana. Na apɔm te sɛn? Pakyɛ bɔkɔɔ na ɔso ɛ? Kristo okura yɛ mu paa. Wadidi? Pakyɛ. Biribi ayɛ kama? Biribi yɛ correct. Yo, w'ani abere paa. Pakyɛ m'ani abere. Nguta atagiri atigiri atigiri. Atigra. Atigra. Pakyɛ. Wow, edin no emu odu. Right, Nguta bɔ yɛn nkɔmɔ ɛ. Deɛ na ɛde wo nam awie? Awie deɛ mɛda mɛdi kan ada Nyankopɔn ase na mada mo nyinaa ase. Asɛm a mede nam no yɛ me mewɔ Kumasi ha na me bra panyini ɔno ɔyɛ adwuma wɔ Dunkɔ hospital ɔno na ɛyɛ me maame ba panyini na kakra a obɛdi nti ɛna ɔtu kwan kɔɔ Dunkɔ hɔ na ɔkɔyɛ adwuma wɔ hɔ nti ɔyɛ adwuma no adu tam a ɔwɔ sɛ ɔkɔ pɛnse nti ɔkɔɔ pɛnse Ɔkɔ. Yɛma no pɛ ɔpɛ yɛma no pɛ yɛ pɛnsi pɛnsi ni yɛka no sɛ. Ɛma ne haw ma ne haw koraa. Maa nti nti na ɛma mi sɛ bisa sɛ ɔsɛ ɔkɔ he. Ɔkɔ pɛnsi. Asɛ wo asɛ wa paniki. Ana ma nka ne ti ma nka ne yie. Maame ma nti koraa na ma hu deɛ ɔka yɛ mpo. Ɔkɔ pɛnsi. Okay. Nti ne nyinaa sɛ ɔkɔɛ no aban ma ne te aseɛ sɛ bosom so a ɔmmra na ya. Obiara nnim deɛ asi ana bosom no anso ana ɔwuiɛ. Nti ɔwuiɛ no, me nso mewɔ ha ana wɔfrɛ me na mekɔɔ Dunkɔ hɔ. Na hɔ na ɔwɔ no, me papa ne me maame na ɛwɔ hɔ ansa na me bra no ɛkɔɔ hɔ ɛne me sista na ɛwɔ hɔ. Na me papa no deɛ wɔfiri mu no dada. Ana aka me maame no ɛne me sista ɛne me bra no wɔ hɔ. Nti mekɔɔ hɔ na agya yɛakɔ asie. Esie wie na sɛ ɔsɛ hwɛ ne kyire ne mu nsɛm ana ɛhwɛ mu na ehu sɛ wakɔ pɛnse nti yɛkɔɔ ne dwuma mu hɔ ama ne dwuma mu foɔ nso gye atum sɛ ampa ɔkɔɔ pɛnse ɛɛ saa mant na a na nka wɔsɛ mant no so a na nka ɔyɛ dɛ wakɔ akɔ hɛ ne sikasɛm na akɔ wie se saa na teɛ deɛ ɔmbɛtaa akyi ama yɛyɛ biribiara kamakama. Ampa nso, ne dwumamufoɔ no, wɔgye yɛ tom yɛ biribiara ma yɛsie afunu no wɔ hɔ. Ana mede yie no kɔɔ sirem. Mede yie no kɔɔ sirem wieɛ ara na mesan baa back. Na before ɛbɛyɛ saa no, me bra no ne ɔbaa bi awo. Mm-hmm. Abi sɛ na wɔn wadeɛ. Okay. Na ɛware no akyi no, wɔn wɔ nkwadaa mmienu. Na nkwadaa mmienu a wɔwoeɛ no, ɛna kasakasa baa ɔne ɔbaa no ntam. Ɛna ɔbaa no sɛ ɔntumi ntena aware no ase bio. Nti ansa na ɔbɛwuo no na ɔne ɔbaa no. Agyae, agyae before ɔbɛwu na ɔne ɔbaa no ɔmo agyae koraa akyɛ. Ɔmo agyae koraa akyɛ. Ne nyɛ ne sɛ akwadaa akwadaa a ɔyɛ me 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 bra ne ba no, ɔmo gyae aware no na saa akwadaa no yɛ 6 years ɛne baako ne nua panyin ɔno nso yɛ ɔbaa. Ɛna ɔbaa no de nkwadaa no brɛ me sister me bra no sɛ ɔno ne ntumi ntena nti ɔngye ne mma. Ampa nso Nyame sɛ menka nokorɛ, me bra no na ɔyɛ obi a na ɔpɛ nsa ne nneɛma bi a ɔnim nsa nom. Nti mehunu sɛ sɛdeɛ me bra no teɛ no ɔntumi hwɛ nkwadaa no. Saa na teɛ deɛ awɔ sɛ mea megye nkwadaa na medɛ na mehwɛ wɔn. Nti me sister no frɛ me bɔ mama no sɛ sei na ɛkɔ so, sisi ɛbɛyɛ ndɛn, ɔno so ɔntumi nhwɛ nkwadaa no. Na me sɛ saa na teɛ deɛ ɔmfa nkwadaa no brɛ me ɛwɔ Kumasi ha. Na yɛ maame wɔ fie, yɛ maame na wɔ fie no Mɛtumi ade nkwadaa no ama me maame no, na sika a mede ma no me maame no, ɔbɛtumi ahwɛ nkwadaa no ama nkwadaa no anyini. Kakra a mɛtumi aka no no. Nti wogye nkwadaa no na wo bra no te ase? Ɔte aseɛ. Ɔno ɔno kora mpo na kaa sɛ ɔmo mfa ɔmo mfa ɔmo mmerɛ me na ɔno ɔntumi hwɛ ɔmo. Ɛna. Na wankasa de adwuma na ayɛ? Oh, saa tam no na eh, saa tam na meyɛ adwuma bebree. Me mayɛ hotel adwuma pɛn. Ayigye hotel mayɛ adwuma hɔ. Salisbury hotel mayɛ adwuma hɔ. Ɛhefa? Salisbury hotel. Ɛno wɛ? Awatoɔ so. High school science hɔ. Ah, na woka sɛn? Salisbury, Salisbury hotel. Salisbury. Eh, Salisbury. Okay. Aha. Meyɛ adwuma wɔ hɔ. Ana sita. Woyɛ adwuma wɔ dɛn ankasa na na woyɛ? Na woyɛ security ana? Meyɛ brɛfoɔ cleaner, meyɛ cleaner. Okay. Sita Kel Guest House so mayɛ adwuma pɛn. Okay. Mayɛ pottery farm pɛn. Ti saa brɛ na kyerɛ sɛ sika wɔ wo nsam a na wobɛtumi de aboa. Sika nni hɔ but mehunu sɛ meyɛ wowɔ busua a wontumi nka sɛ wo nko wo mma na ɛyɛ wo mma. Sɛ wo brɛ a na ɔno wantumi anyɛ yi na sɛ akwaa no ɛyɛ wo ba deɛ wɔ sɛ wode ne ka wo ba ho. Okay. Toa so ɛ. Nti megye akwaa no de ne maame maame ɔsi saa time no na ɔwɔ 6 years. Nti meyɛ ne sɛ this time yi wontumi ma akwaa no nam ha saa awɔ sɛ de ne to sukuu mu. Ana yɛde akwaa no to sukuu mu. Na ne sister no a ɔka ho no, Nyame sɛ yɛnka nokorɛ no ɔyɛ yarefoɔ. Nti ɔmo baa ma ha sei. Ɛyɛ wo nua ne mma no, ɔbaa no ɔwɔ mu no. Ɔwɔ mu na ɔyɛ yarefoɔ. Okay. Nti na mehunu sɛ sɛdeɛ akwaa no si teɛ no, mema no kɔ sirim a ɛmmoa. Nti ade bɛrima no deɛ wode no kɔɔ sirim? Mede no kɔɔ sirim. Kɔmaa hwan? Ade kɔma me maame. Ana me ana me san maa ɔbaa no kɔɔ back wɔ ne papa no hɔ sɛ ɔno ɔyɛ adwuma hospital hɔ. Okay. Nti meyɛ ne sɛ hospital na ɔyɛ adwuma no sɛ akwadaa no yare a ɔbɛtumi de no akɔ ha ma ɔmo aboa yɛ na sɛ ɔkɔdi aboroɔ no hɔ a wanhwɛ yie akwadaa no biribi kɔto na ɔmo bɛka sɛ ɛɛ yɛn mpo na yɛanhwɛ ne yie nanso na akwadaa no ɔyare deda. Sɛ sɛ de ankasa na ɛsi. Nti ɛmɛ saa akwadaa no san kɔɔ back na akwadaa no nyame nyame sɛ nka no korɔ ɔno no ɔwuiɛ. Ɛna ɔmo san frɛ me wɔ dum aha sei na me san faa kaa san kɔɛ na me kɔ sie saa akwadaa no. Nti na ɛnna ɛsɛ abusua no mu di mu wɔ mu paa. Ɛbrɛ paa. Nti na aka baako no ɛna mede no to ɛɛ sukuu wɔ Sirem no. Nyame sɛ yɛnka no kɔ kakra kakra akwadaa no wie sukuu ɛwɔ Sirem. Ɔyɛ sukuu wɔ Bɔko bɔɔdi but me hu ne sɛ no Bɔko no ntɔka na ɛwɔ hɔ no ɛmmoa me ɛmmoa me. Sɛ akwadaa no kɔ na biribi kɔ si a ɛmmoa me. Nti me ma ne ba ha. Ana mede no kɔtoo Sakafia School. Wow. Sisi akwadaa no wɔ Sakafia School a ɔkɔ school. Wayɛ adeɛ o. Na. Dabi ma me mu ɔba so kakra. Wayɛ adeɛ wate. Yo ma wate. Ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbɛyɛ deɛ wayɛ no. Abusua bi wɔ mu a asɛm si a obiara na mu obiara mfa ho. Ba deɛ wayɛ no Nyankopɔn bɛhyɛ w'anan mu wate. Meda ase ma ma madam. Nti ne nyinaa kɔ wie sɛ na ne nyinaa akyi no metu anamo fa me bra no sikasɛm no ho. Sɛ esi yɛ deɛ ɛyɛ deɛ Ne yie kora poro menyɛ yie ana ɔno kora akyi no ne maame nso firi yɛ maame nso firi mu yɛ maame nso yɛ maame nso firi mu okay nti ɔno nso mekɔsie yɛ maame no nti mesan baa back na mekɔɔ Dunkɔ ɛne ne dwumafoɔ tena ase. Kyerɛ sɛ nti deɛ na asie sese yɛ akasa. Deɛ asi sisi ne yɛ ne senate sika no ɛɛ yɛatu ho anamo a deɛ ɔyɛ a na wɔn ka no sɛ. Ase aseɛ no ɔmo se yɛn fili forms mmra. Yɛ fili forms ne yɛkɔɔɛ. Ana ɔmo san ma yɛ forms sɛ beebi akwadaa no ne ba no kɔ sukuu no memfa nkɔ hɔ na ne head master nsan na ɔmo hu sɛ ɛnokorɛ sɛ akwadaa no wɔ mo hɔ. Ɔkɔ sukuu ha. Ampa nso metu anamo de kɔɔ sukuu hɔ ama mo yɛ bibi ama mo. Mo hyɛ aseɛ tu ho anamo ɛdi bɛyɛ sɛn? Afe afe ni. Afe mu ɛni. Bɛma no wuiɛ ɛdi sɛn? Next month next month yɛ afe next month 24th yɛ afe. Okay. Bɛrima no wuiɛ de sɛn? Ɔwuu July, ɔwuu last year July. Mm. I'm say 24 anaa 23. Ok, mimisa sɛ, ɛberɛ a wokɔgyee nkɔdaa no sɛ wobɛhwɛ nkɔdaa no, ɛɛ, ɔbaa no a ɔde nkɔdaa no kɔgyaa bɛɛma no, na wɔpene so sɛ nkɔdaa no mmɛdi wo nkyɛn? Ɛɛ, that time no. Na wo ne ne ntam te That, sɛn? that time no, na ɔbaa no, na ɔnni, ɔde nkɔdaa no maa me bra no wieɛ, na ɔnni Dunkwa hɔ bio. Na ɔwɔ he? Ɔkɔ he? Ɛɛ, na ɛm sɛ na ɔwɔ boys home, ɔwɔ ne kurom, ɔno na mentumi nkyerɛ. Nti. Nti wo, na wo ne ne ntam te Saa sɛn? time no koraa po, na mennim maame no. Nti wo deɛ wogyee nkwadaa no wɔ abere a na wonim akwadaa no maame, wonim obiara? Na menni wɔn maame. Okay. Na me sister na ɔwɔ hɔ no, ɛne me maame na ɔwɔ hɔ no, wɔn na nim maame no. Mohyɛ aseɛ sɛ motu senate yi ho anammɔn yi, ɔbaa no, mo ne ne ntɛm te sɛ ɛyɛɛ dɛn na afei deɛ wobɛhunu ɔbaa no, ɛbaa no sikasɛm no nti na ɛmaa mokɔhuu no anaa mokɔɔ senate no yɛkaa biribi kyerɛɛ mo sɛ bia monkɔfa ne yere mmra anaa? Ah, okay, senate no side no, Deɛ yɛyɛeɛ ne sɛ, yɛfili forms nyinaa kɔwie no, wɔbisaa yɛn question sɛ ɔwɔ yere. Ɛna yɛkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ makyerɛ mu yi ara sɛ na ɔwɔ yere but aware no guiɛ. Na before yɛsi bɛsie me bra no, ne yere no baa yie no ase. Nti yɛwie no, yɛne busua mpanyinfoɔ no nyinaa hyiaeɛ, yɛne ɔbaa no. Ɛna yɛma no te aseɛ sɛ seesei deɛ wayɛ adeɛ sɛ waba yie no ase, waba yie no ase no bi. Na yɛsie wie no, yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ. Ɔsisiiɛ no, ne ba wɔ yɛn nkyɛn. Nti ne ba no a ɛwɔ yɛn nkyɛn no, a sisiiɛ no, ne ba ne papa no nni hɔ no, obiara nim sɛ ɔyɛ aban adwuma. Nti ebia yɛbɛkɔ akɔtu ho nammɔn na akɔyɛ nsɛm pii wɔ akyire. Nti yɛpɛ sɛ yɛtie n'anom nsɛm. Ebia ɔnim biribi fa ho a. Na ɔse ɔno deɛ, Nyame sɛ ɔnka nokorɛ. Na ɔnim sɛ ne mma no mmienu, ne mma mmienu na wɔwɔ hɔ. But baako no wuiɛ na aka baako. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ baako bi, ɔno no gyae ware no wie no, ɔkɔwoo. Deɛ nti ma mempɛ sɛ wobɛtwetwe akɔ akyiri bebree, ɛsɛ sɛ yɛtie ɔbaa no nso ano asɛm. So woahunu? Mpɛn pii no, deɛ a na ɛtaa sie ne sɛ, barima abusua, sɛ barima firi mu a, yɛ a na abusua no pɛ sɛ wɔyɛ kɔnawɛ bi na wɔnom di kan wɔ senate hɔ. Nti ɛsɛ sɛ yɛkɔ ɔbaa no nkyɛn na yɛbisa no sɛ, Anammɔn a moretu, efisɛ ɛhɔ no nso, sɛdeɛ ɔbaa no nka ho a, wɔnom ntumi mfa mma wo. Ɛsɛ sɛ yɛte ɔbaa no nso ano asɛm na yɛbisa no sɛ, Ɛɛ, nkɔmmɔ no te sɛn? Wɔnim mu bi? Anammɔn bɛn na ɔno nso atu? Ebi koraa yɛreka, ebi koraa na ɔno afa akyire koraa ama bi a ɔno nso deɛ wateɛ nko. Pakyɛ wo ne me yɛ adwene. Enti producer gu so a yɛ a wɔrepusu ahoma no sɛ yɛbɛnya ɔbaa no na yɛatie ɔbaa no nso ano asɛm na yɛahwɛ sɛ Anammɔn a wɔnom tuo no, wɔka ho bi, wɔnim ho bi, na deɛn na ɔno nso wɔ ka de fa ho? Yo, eh, ɔbaa no ɔde Alberta, wahu? Eh, yeah, Ah, yo. Eh, ɔbaa Alberta, mema wɔ ha ɛba Nhyira 104.5. Yeah, hello, madam. Na apam te sɛn? Pastor Nyame adom. Ɔnso Yɛda ɛ. Nyankopɔn ase. Ma wonim Nguta Atigiri? Nguta Atigla. Mepakyɛw Mepakyɛw ahe? aane. Mepakyɛw aane menim no. Yoo. Ɛɛ yɛwɔ fie ara na watoa yɛn ɛyɛ awia yi na ne nkɔmmɔ nyinaa ne sɛ onua barima a ɛyɛ wo kunu dada a wo ne no gyaa awadeɛ no ɛɛ wafiri mu no mmɔfra no bɛdii wɔnom nkyɛn seesei no deɛ wɔka akyire no ne sukuusɛm no ayere ne so pii nti ɔbɔ mmɔden sɛ nka wɔtu Senate ho anammɔn sane sɛ na bɛrima no yɛ aban adwuma nti anammɔn no wɔtu ara na akɔ asan abɛhwe n'akyi Ɛnkosi hwee. Na ne yɛpɛ se yɛhunu sɛ saa anammɔn no, woate ho mpanyinsɛm, wo a woakɔ Senate hɔ, na wonim ho bi anaa? Ah, mepakyɛw, wɔn, wɔtuu ho anammɔn no, na, na menni hɔ bi, nti, ɛyi, wɔfrɛɛ me sɛ memmɔ mmɔden ara na me, memmra Senate hɔ. Ahaa, na wɔagu so reyɛ ɛyi no akwadaa no papers no ho ɛho nhyehyɛeɛ. Enti me da koro mekɔɔ hɔ me ne ɔno ɛyi no me nua bɛrima ne nua baa ɛna ne papa nua maame panyini baako ɛna wɔn wɔn frafra panyini baako ɛna yɛn nyinaa yɛkɔɔ office hɔ ɛwɔ senate hɔ no. Ahaa, nti yɛkɔɔ hɔ no, ɛna wɔbisabisaa me barima no ho nsɛm sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ na barima no yere ne me, na me ne no na ɛwoo saa akwadaa no, Yima no. Na mese aane, na na wɔnam mmienu koraa, na baako afiri mu. Nti yɛdidii saa nkitaho no wieeɛ no, ɛna wɔyɛɛ sɛ okay, ɛnneɛ yɛnkɔ. Wɔgyee me number, ahaa, sɛ Ɛberɛ bi so a wɔbɛsan afrɛ me. Ahaa, nti akyire no ayɛ sɛ wɔnsan mfrɛɛ. Ah, nti Maame mɛfrɛ yi. Alberta, Wadaroma, ma me misa Hello. wei sɛ, mokɔɔ Hello. Senate no, wo wo kunu dada yi, hwan na ɔde ne din yɛɛ next of kin no? Eh, mepakyɛw Emmanuel Nzɔwe. Emmanuel no yɛ hwan a? Ɛyɛ me kunu no ba bɛɛma. Nti na eh, anamɔ a motuo na Emmanuel no ka ho bi? Eh, wɔn, ɛyi no, ne nua baa no a yɛfrɛ no Janet no, ɛne saa akwadaa no, Janet no, ɛna etu saa anamɔn no. Okay, nti na kyerɛ sɛ deɛ ne yɛpɛ sɛ yɛhunu ara ne sɛ abusua yi, wɔnom mfaa w'akyi, woka ho bi na motu saa anamɔn no, ɛnte saa? Ah yɛka ho bi but ngo ayi ngota wɔn kɔ nyinaa no mennim ho mennim ho hwee sɛsi ano mennim time a ebia wɔn de aba hɔ koraa sɛ wɔn se yɛba abɛgye sika no o. Eh Wadaroma ha deɛ ɛnyɛ ha na mo bɛgye sika no na deɛ na yɛn yɛpɛ sɛ yɛhu ne sɛ wo sane sɛ wo na na woyɛ bɛɛma no yere nti no amammerɛ a senetefoɔ no de yɛ adwuma ne sɛ Kunafoɔ no ne mma no, ɛsɛ sɛ wɔnom hunu ho bi ansa na wɔnom atumi atua sika bi a ɛtwa sɛ yɛde ma abusua no. Na me ba, memmisa, Nguta, adɛn na ahyɛaseɛ mokɔ ma moammɔ kunani amaneɛ? Anaa na monim sɛ mokɔ a yɛde sika no bɛma mo? Asɛm a ɛwɔ hɔ ne sɛ, ɛyi, ɛsie me bra no wie no, yɛne no tena ase. Ɛna busua no, yɛn nyinaa, yɛne ne nyinaa yɛ adwene sɛ, Aware no, ɛde kan guiɛ. Me mempɛ sɛ bɛwa. Ɛde kan guiɛ. De, deɛ nti na moammɔ no amaneɛ? Na monim sɛ wɔyɛ yere dadaa nti anaa? Sɛ, me me side deɛ, akɔyɛ sɛ na aware no wɔn agu dada. Nti ɔnyɛ ɔnyɛ awarefo, ɔnyɛ me bra no yere bio. Ɔnte awareɛ ase. Ɔnte awareɛ ase. Nti deɛ menim ne sɛ ne mma no, ne mma no ne yɛ a yɛyɛ abusua no na wɔsɛ yɛtu hɔn amo. Ɛno nti na ama mo ammɔ no Ɛno nti na amanneɛ. ɛma yɛmfrɛ yɛmfrɛ no no. But yɛkɔɔ hɔ wie no a wɔbu sɛ sɛ ɔwɔ yere no ɛna ɛkyerɛ mu sɛ ampa na ɔwɔ yere but aware no guiɛ. Nti yere no deɛ ɔwɔ hɔ. Ɛna wɔn sɛ saa na ɛteɛ wɔbɛhia no. Ɛna ɛsɛ saa na ɛteɛ yɛbɛfrɛ no yɛfrɛ no. Ɛna ɔkɔeɛ. Alberta. Madam. Ɛɛ, sɛdeɛ Nguta akyerɛkyerɛ mu no, ɛyɛ me sɛ, ɛɛ, sesei no, baabi a abɛduru no yɛ sɛ mo nyinaa mobɛka abom na, ɛɛ, sika koro a ɛtwa sɛ firi Senate aban nsam bɛdi mo hɔ no aba na asomdwoeɛ aba, firi sɛ abɔfra no nso so yɛ wo ba. Ɛtwa sɛ yɛhwɛ no ma ɔnya ne daakye pomasiberɛ. Wo ne me yɛ adwene? Mepaakyɛw aane. Yoo, ɛneɛ na mɛda wo ase. Ɛɛ, wamfa amma ha ne bɔne so. Ɔbaeɛ nso no, yɛn mpanimfoɔ abɔ mmɔden atu anammɔn ne Senate mpanimfoɔ no bi akasa. Deɛ wɔreka nyinaa ne sɛ, nkrataa bi a mode retu saa anammɔn no, yɛpɔn dwumadie yi a, mommoa nkrataa no ano. Woka ho bi, Nguta ka ho, Emmanuel ɔno a ne din wɔ krataa no so no nka ho bi, ne yɛn mpanimfoɔ mmoa mo, na afei momfa nkɔ, na mmoa bi a ɛwɔ hɔ biara no, yɛmmoa mo na asomdwoeɛ mmra. Wopene so saa? Mepaakyɛw aane. Yoo ɛneɛ na mɛda wase bebree wai. Yoo me nso mɛda wase. Okay alright eh, eh, Nguta eh, branch bɛn senate branch bɛn na mo kɔɔ yɛ yi. Ah, ɛwɔ Dunkɔ. Dunkwa. Dunkɔ state. Okay, yɛn yɛ firi Kumase ha, yɛ firi ah. panyin bi wɔ Kumase ha, yɛ a yɛne no atwetwe saa nkɔmɔ. Nti deɛ wobɛyɛ nie, mm. eh, yɛde yɛde gya wa ne yɛde asoɔ sɛ nso yɛde soɔ wa ne yɛde agya wo. Mm. Sɛdeɛ wasia akɔ ahoa no, Eh, mpanyinfoɔ bɛboa. Nkrataa bi a ɛwɔ ho bia wofiri ha kɔ a, kɔfa nkrataa no nyinaa. Na Emmanuel no, wei sikasɛm. Ɛna ɔmo nso no, gye sɛ akora korɔ no wɔ hɔ bi. Momfa akora no nka ho, ɔbaa no ka ho bi. Yɛn mpanyinfoɔ bɛma mo akwankyerɛ, meka akwankyerɛ, kwan a mobɛfa so na afei wɔn mu aboa mo ma deɛ ɛyɛ sɛ mo nsa ka, mo nsa aka. Wo, wo, wo ne yɛ yɛ adwene? Okay, nti eh, yɛkɔ fam a, mpanyimfoɔ bɛhwɛ kwan. Da bɛn na nka wobɛtumi de saa nkrataa no nyinaa aba? Eh, seesei nokorɛ wɔ mu ne sɛ, me mente Dunkwa hɔ no, na nkratasɛm no, biribiara a me yɛbɛyɛ biara no, Wo ɛyɛ sister na no ɛwɔ hɔ? me sister no hɔ, Okay. ɛna ɛna ɔde kɔ. Okay. Nti mɛfrɛ me sister no, Okay. na forms yɛde ɛkɔ ne deɛ deɛ ɛwɔ ne nsam no, na mama na biribiara na biribiara ni yɛde sɛne ka, obi Okay. wɔ de sɛne me, na me nso mede asɛne no. Okay. Alright. Eti baabi a yɛaka aduru yi, sɛ nteaseɛ ayɛ adwuma, woate wo ho ase? Mate aseɛ paa. Alright. Ɛneɛ na aha na yɛde wo bɛsie, na yɛkɔ fam a, deɛ aka nyinaa no, yɛde ɛbɛtoa so. Abusua, Nguta asɛm no, sɛdeɛ yɛaka no, mpɔmpɔnsoɔ a yɛde asɛm no konkɔn nie. Wɔbɛbɔ onuabaa no amaneɛ na nkrataa no, wɔnom de aba. Wɔnom de ba a, mpanyinfoɔ bɛdi animu, na afei wɔnom abɔ anan akɔ Senate hɔ, na deɛ ɛwom ne deɛ ɛbɛsi akyire biara no, yɛmma mo aso mmu. Na menkɔ me nkɔmmɔ a ɛtɔ so ɛyɛ mmienu so, na me ne ɛyɛ ɔbaatan bi abɔ mmɔden abɔ apia yɛn wɔ fie hanom sei, Felicia. Eh, Gyakabea, pakyɛ wo din no ɛno ano no? Ah, eh, wo nufo no ho, wamfa ntoma bi amma a, ka wode kataa nufoɔ no so. Ɛhɛn, na yɛdi nkɔmmɔ. Baby, watwe bi wɔ fie, ɛyɛ wate? Ha, baabi aduru no deɛ, anibere na aba. Feli, akɔ aba. Apɔm te sɛn? Sɛdeɛ wosi yɛ na mama. Ei, Feli w'ani abere na abaeɛ paa. Paa. Ɛneɛ mesrɛ wo speed up kakra ma me. Awia deɛ na ɛde wo nam. Pacho, mama ne deɛ bɔkɔɔ. Me ne aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Kwaku Yeboah ɛna ɛwɔ hɔ sisi. Na ahyɛaseɛ no, ɔbɛfaa me no na mewɔ Brɔhafo ɛyɛ Awewo ho. Na aberanteɛ bi huu me sɛ ɔbɛware me. Mpo koraa na mewɔ mma no bi nti anka meyɛɛ m'adwene sɛ menware bio. Na wode nkwadaa bɛkɔ aware yi, adeɛ kye a sisi, adeɛ kye a sisi. Nti anka meyɛɛ m'adwene sɛ menware bio. Mpakyɛ wo ka sɛ na wɔ mma no bi a, na wɔ mma sɛn? Mepakyɛ me mma no ɔmo yɛ five. Na wadi kan wɔ five dada. Ah, Enti no, sɛdeɛ nneɛma bi kɔɔ yɛ maa awaregyaeɛ baa yɛ nti no, na nka mhm. menyɛɛ m'adwene sɛ ka mɛsan awura awareɛ mu bio. Mɛdi paa na mede ahwɛ me mma no ama wɔn anyin. Na saa mmɔfra no wɔn wɔn papa wɔ yi? Mepakyɛ ɔwɔ hɔ nom. Na wo ne no agyae? Mepakyɛ ae. Okay. Nkwadaa no, saa mmɔfra num no, deɛ wanyini paa wɔ sɛn? Panyin a ɔwɔ mu anya sɛn? Ɔwɔ 23 years. Ɛna aketewa ɛwɔ sɛn? Ketewa no wɔ 9 years. Na wankasa wanya sɛn? Mepatwo manya 46. Ɛne ɛho ɔfɛ paa o. Wow. Okay, patwo toa so ne yɛnkɔ. Enti aberanteɛ yi baeɛ no, anka meyɛ m'adwene sɛ menware bio. Ɛne wabɛdaadaa me ara na ɔka kyerɛ me sɛ menyae neɛ aka neɛ mmɔ no adidie ɔmo nni nkɔ na aka neɛ sɛ ɛbɔ ho ban. Nti nkwadaa no, ɔbɛboa me ahwɛ nkwadaa no nti menyi m'ani mfiri nkwadaa no papa no so no deɛ nea baako no yɛɛ me deɛ ɔno deɛ wɔnyɛ me saa in fact na asɛm no metena ho kyɛɛ paa. Fɛli me ba me ba na abusua mpanyinfoɔ adaro ma wo a wonim sɛ ɔbrɛ dwumadie deɛ sɛdeɛ yɛaka no animdifoɔ pii tae akyire na ɛduru akyiri nso so ti berɛ a yɛredi nguta nkɔmmɔ yi ara no kɔɔ ɛfiri Senate Kumase Mpakyɛw wo wotie paa. Kumasi senate wɔse ha ho nkodu nkwaw. Wahu deɛ mekyerɛ yi? Eti wo pɔn yɛfiri ha nom sɛ yɛpɔn dwumadie no a nkrataa no nyinaa no fa na fa bra na mpanyinfoɔ ni w'anim na asɛm no ntwa tia. Ɔn sɛ ayɛ mmerɛ ama wo. Ah. Ɔno sɛ megye wo di nti na ma me so. Dabi nyɛ me na wogye me di wogye wogye nhyira mpanyinfoɔ yi dɛ menyɛ hwee. Ɛna meka no sɛ me me so mete akyire a me sɛ Sɛdeɛ wosi yɛ adwuma ma manfoɔ no, memfa saa asɛm yi ntena hɔ saa. Nti ɛwɔ sɛ mede brɛ mo. Nti da mpanyinfoɔ ase. Me meda mpanyinfoɔ ase. Yo. Ah, meda mpanyinfoɔ ase. Right. Abusua no kyɛ sɛ ɛɛ asɛm no baabi a aduru no no ɛyɛ sɛ yɛnya ɛho pomasiberɛ ɛwɔ Kumasi yɛ ya. Fili yɛ yɛmmɔ nkɔmmɔ toa nkɔmmɔ no so. Ah, nti ɛyɛ na afei papa no yɛɛyɛ ara na me ne no tenaeɛ. Fili wo nkɔmmɔ no sɛdeɛ wosi rebɔ no no nkɔmmɔ no ɛnyɛ me dɛ wobɛma m'ahwɛfoɔ no ada o ɛna ɛyɛ yɛ na papa no na ɛyɛ dɛn. Ɛna afei deɛ mene ne tɛnte nyinsɛn baeɛ no ɔhwɛ me kakra du bɛyɛ 7 months mu hɔ no. Wo ne ne tena yɛ di sɛn ansa nyinsɛn ba. Mepakyɛ bɛyɛ 2 months mu hɔ 2 months ɛkɔ no. 2 months wohyia no 2 months naa na nyinsɛn baeɛ. Mepakyɛ. Wow saa berɛ na wo last born no wɔ sɛn. Saa berɛ no na ɔwɔ 6 years. Wow. Na ɔnya aboro 6 years kakra. Okay. Hana, wadaroma bɛfa eh, abɔfra yi na ɔma me ntumi ntene ne ho me nkasa abɔfra no disturb no. Nti ɛbaa ne sɛ wie no na ɔse afei ne sika sɛ mu nkɔ yie. Nti na afei mennya sika koraa mfa nkɔ hospital. Na ansa na wokɔhu no, woanhwɛ ne sikasɛm, woanhwɛ adwuma a wɔyɛ, woanhwɛ saa nneɛma no nyinaa ansa na wokɔtɔ ne dom. Firi sɛ na nkoraa no bi wɔ hɔ dada, sɛdeɛ woka yi, na wo sɛ nyɛ adeɛ a wobɛware koraa bio. Nti na ɛsɛ nka wohwɛ saa nneɛma no nyinaa ansa na woawura mu. Nti ɛbaa no sɛn na 2 months pɛpɛɛpɛ no a ɛnnuru akyire no ara no, sikasɛm san yɛ basaa? Saa berɛ no na n'adwuma no ɔhye ɛnhyɛ da nkɔ yie saa nti saa 2 months no a ɛka wɔ m'anim for 9 months no deɛ na afei na ayɛ me a mɛkɔ hospital a na ayɛ me a nti ɔka kyerɛ me sɛ seesei n'adwuma ɛnyɛ nti me deɛ mewɔ sika bi a anaa mɛtumi ayɛ no mmoayɛ a na menyɛ no mmoayɛ nkakrankra Nyame boa me nipa ba a ɔbɛtua saa sika no nyinaa de ama me na megyee no yom nti yɛwɔ hɔ a me nso saa berɛ na medi dwa na mewɔ sika kakra Na wotɔn dɛn? Mepakyɛ na metɔn aburo bayerɛ ne Yɛfrɛ no sɛn? Bankye ne bɔɔdeɛ na mekɔ dwa mede awobɔ yɛ De kɔ kwan so. Mepakyɛ a na mabɛyi ne ma no de agu me baranda mu na ɔmo atɔ. Okay. Nti mekɔ edwa na ba na edwa da no yɛ yawa da. Nti enu Monday no na me nneɛma asa na masan akɔ bush na makɔ akɔfa nneɛma aforo asan de aba. Nti saa berɛ deɛ na kakra wɔ me nsam na metumi de bi koraa ɛma nkurɔfoɔ nso. Saa berɛ na dwetire bɛyɛ sɛn na na ekura wo? Saa berɛ deɛ na mekuta bɛyɛ sɛ eh, five eh, 50 million. Nanso na na ebi kakra nso san hyehyɛhyehyɛ hɔ nti na menya wei nti akyire no afei sika na ekuta me no bɛsaeɛ no me hospital bill nyinaa mama wantumi antua ma me ɛma afei sika mekuta nyinaa ɛbɛhyeeɛ ma afei mefa me sika koraa wɔ nkurɔfoɔ nkyɛn. 50 million no na de tua wode ne nyinaa tua hospital bill. Mepakyɛ na mede yɛ wɔn sɛ m'awoɔ mu koraa no sɛ akwadaa bɛyi su ebi a atareɛ anaa pan ne ho nkorɔ no bɛ ne nyinaa mama ɛbɛyɛ me ka mewie no koraa mpo no na ase asɔre koraa sɛ mekɔda Nyame ase no ɔno koraa wannya sika amfa amma me nti emu no nyinaa bɛyɛɛ ɛbɛdaa me so so mawo na menkɔda Nyame ase a ɛden sɛ mɛtumi aka sɛ mekɔfɛ nneɛma aba abɛtɔn na ayɛ animguaseɛ. Felicia. Nti ɛma me ɛsan kɔbobɔɔ besia koraa san bɛwuraa saa sika ma ne ne nyinaa hye wɔ me nsa ne ne mɛdie koraa ebi nni hɔ na mede wɔ mu ara nti akyire no ɔka kyerɛ me sɛ wanya adwuma no a wɔyɛ no ayi wanya kaa bi a ɔpɛ sɛ ɔtɔ kaa no hmm. nti no me deɛ menkɔ soa na mensɔ ne mu na mmerɛ pa ba a ɔbɛtua me kaa no ka nti ɔyɛ wɔ kɛmpe wɔ ne berɛ bi hɔ nom na ɔde agye kaa no. Nti saa berɛ no 50 no akyi bosea sɛn na wobɔɔ yɛ bɛka 50 no ho ma ɛhyeeɛ no? Mepakyɛ mekɔpɛɛ 50 saa bio. Ɛwɔ he? Ɛno me fam wɔ sister bi ne me nua bi hɔnom ɛna mede ɛno nso ɛbɛyɛ a ɛno nso ne akyerɛ akwadaa no koraa wawu. 50 no woka 50 a mente aseɛ. 50 million. Dabi dabi sɛ ɛni 50 million 50 million deɛ sɛ ekura ya ekura de aban n'asɛ nka woda mu ɛyɛ ɛnɛ sika 5000 nyɛ saa ana sika no ankasa koraa wonim ah 5000 aka ne deɛ na ɛyɛ 50 million yo nti wosan kɔbɔɔ 50 bɛka 50 no a ɛwɔ hɔ no ho ɛna ne nyinaa wode hwɛɛ wo ho ne wo ba no ne adidie ne asɔre kɔ saa na wopɛ sɛ wokyerɛ nti saa berɛ no deɛ ɔno ankasa koraa san bɛyare ma mede saa sika koraa no abi ɛna ɛkɔyii no wɔ hospital saa berɛ no wayɛ wo ho adeɛ mepakyɛ no wakɔhunu abusuafoɔ ɔde dɛn na ɛkɔhunu wɔn ɔde nsa ne sika kakra ɛsi so na ɔde kɔmaa me papa no. Toa nkɔmmɔ no so. Nti emu no ara na ɔde yɛɛ work campaign na ɔde gyee saa kaa no na afei kaa no ɛbɛkaa yɛn nsa. Nti emu no na ɔka kyerɛ me sɛ wanya sister bi a ɔse ɔde ne ba Manso ha na waba abɛyɛ adwuma ama no Nyame boa na nneɛma no kɔ yie a afei ɔno nso nneɛma ahwere nyinaa no Ɔbɛsɔ me mu na wahyɛ m'ananmu. A Asɛm no wɔatwa bi wɔ mu, yɛbɛfrɛ bɛrima no ɛnkyɛ biara, mɛma wabɔ ne pɔ seseiɛ. Na wo se bɛrima no kaa sɛ kɔ so ara sɔ ne mu na wɔnkɔtɔ kaa, ɛhɔ no wokɔgyee sika foforɔ bi san brɛɛ no anaa? Anaa woyɛ dɛn? Na ɛyɛ nsɔmu bɛn ho asɛm a? Mepakyɛw, ɛyɛ sika no a mekɔ fɛm yɛ no. 50 dadaa no. Mepakyɛw, ae. Nti ɛno wode sɛn na ɛsan sɔɔ ne mu wɔ hɔ? Na me use saa 50 million no wiei no, Mesan kɔpɛɛ saa 50 million no na mede yɛɛ saa expenses no nso ɛboae na ɛrekɔyɛɛ sɛ 100 million. 10,000. Yo. Sɛ sika deɛ na mehunu mu yie. Bra w'anim. Na ɔde baa manso ha. Nti ɔbaa manso afei ha no deɛ mehunu sɛ. Dabi menka sɛ twe w'akonnwa no bra w'anim. Mekyerɛ sɛ asɛm no a woka no Kafra mekyerɛ sɛ asɛm no a woka no bra w'anim because nsɛm no a woka no wogye di sɛ deɛ woka yi nyinaa yɛfrɛ wo kunu no Kwaku Yeboah ma ne ba a ɔbɛgye nsɛm a woka yi nyinaa atom sɛ ɛyɛ nokorɛ. Mama ɔbɛgye atom paa. Na ɛnyɛ torɔ na wotwa. Mama mentwa ntorɔ da biara da. Toa nkɔmmɔ no so ɛ. Ɛna sista no ɛde ne ba amansoa nti mewɔ hɔ nom ara na ɔka kyerɛ me sɛ Wanya adwuma no ɛyɛ yie wɔ ha nti memmra na meyɛ sɛ mehwɛ nkwadaa no kakra nti wɔn na ne bra bɛwuiɛ na ɔsɛ menkɔgya no ayie no ɛwɔ kuro bi kuro kuro menhyɛ da nim ɛwɔ akura bi ase wɔ ha sei baabi na yɛkɔɔyɛ mhm. nti yɛkɔɔyɛ no meyɛɛ sɛ mɛkɔ no ɔka kyerɛ me sɛ memmra bɛhwɛ baabi a ɔte wɔ maa so ɛsei no na meba wɔ agya nkɔ ama kɔ maa me ɛne me ne yɛ a mede to ama san wo akwadaa wei no Nti me ba, nneɛma koraa, me nneɛma mpo a mɛgye. Barima no ka kyerɛɛ wo sɛ, wo nso wo ne wo ne no baa ayie, wo ne hwan na ɛbaa saa ayie no? Mepakyɛ ɔno a. Barima no ammu. Mepakyɛ ɔno. Ɛhɛn na mo baa, ɛdeɛn na ɛbɛsii wɔ hɔ a, ɛhɔ no Ɔka asɛ. kyerɛ me sɛ memmra na memmɛgya no ayie no. Aha. Aha, na mede ɛbaeɛ. Nti yɛyɛɛ ayie no wiee no, na ɔse memmɛfa m'asoa hanom na ɔnnya me kwan na menkɔ nkɔhwɛ nkwadaa no mmra. Maame, Ɛno ara ne sɛ mabɛka manso a menkɔɔ bio mu. Manso hɔ no, ɛhɔ na wowɔ, ɛhɔ na moteɛ. Mepakyɛ ayɛ sɛ ɛhɔ na yɛwɔ. Nhyira Woabɛka hɔ sɛ sɛn, Wadaroma? Mepakyɛ ka a mabɛka hɔ ne sɛ, seesei no sɛ menkɔɔ baabi a na mete first no Adɛn ntia? bio. Sɛ wamma me sika ama mamfa ankɔ saa mmerɛ nso menni sika biara wɔ me ho. Na bɛrima no ankasa wɔte he? Mepakyɛ ɔno nso ɔmaa so hɔ a. Te sɛ wo ne no na ɛte anaa? Mepakyɛ ae. Ɔmu a na wayɛ. Ɔtumi sesa ne nneɛma na wakotu akɔtena kuro bi so. Ɔkɔtena hɔ ara na ɔbrɛ a na wasan aba. Ɛsɛ deɛ paa ne wo haw nti a Ɛsɛ me ɔbaa? haw nyinaa ne sɛ ese mede de ka. Ɔmma me sika nyɛ adwuma na mefa bi ntua me ka no. Ka no a ɔntua, ɔse ɔntua. Ɔmma me sika nso mfa nyɛ adwuma na mefa nko me ka nso a, ɔno nso ɔse menyɛ ɔbaa a. Tɔ mɛyɛ a na wahwɛ screen no na wa flip ama me wae. Ɔse Aha. menyɛ ɔbaa a yɛyi sika de hyɛ me dwa. Ɔbaa fo tantan te sɛ me deɛ meyɛ ɔbaa titiriw bɛn sɛ ɔbɛma yi sika de bɔ me ho ka. Maame seesei amanfoɔ nso mede amanfoɔ ka ma yɛtwetwe me. Ɛnɛ meka ne akwadaa yɛdum me mita nyina ne yɛbɛtu koraa de kɔ a mɛyɛ dɛn manya sika aka sɛ mede kɔ akɔgye mita aforo asan de abɛbɔ ɛdan ho. Felicia. Nti maame seesei me ho akyere me paa. Felicia. Ɛna mede asɛm yi abrɛ mu yi. Felicia. Maame. Ɔbaa Fili. Me dɔfo. Tuntum sɛ yi o. Woyɛ kama paa o. Wo ho fɛ. Nanso mewɔ nsɛm bi bisa wo. Deɛ edi kan, w'ankasa wo fifth a wodi dwa, wohyia barima no na ɛyɛ wo sɛ woanya bɔga bi nti wonha wo ho, wonyɛ adwuma biara biem. Deɛ nti na wohyia no na prɛko pɛ sika no hyee na wonim sika so hwɛ anaa ɛbaa no sɛn? Ɛna sika no hyeeɛ. Yɛnni nkɔmmɔ. Mɛka deɛ Sika ɛwom no biara ahye. sɛdeɛ ɛteɛ Sika biara no sɛdeɛ ahye. ɛbɛyɛ a Kwaku ba a, Sika no ɔmmɛbu ngu wo ahye. soɔ. Sika no ahye. Mama, nea ɛteɛ ne sɛ, woahu Sika no sɛ saa ahye. berɛ no, na baabi a megyina Sika no, no ahye. na abɛyɛ sɛ sɛbe owuo ne nkwa mfimfini. Dabi, dabi, nyɛ hɔ baabiara na menam. Mepakyɛ. Woyɛ w'adwuma, Ae. wokuta wo 5,000 Ghana cedis a wode yɛ w'adwuma, ɛna woakɔhyia barima bi. Nkwadaa anum no, sɛ 5000 no adwuma no a woyɛ no ara na na ade hwɛ nkwadaa no. Nti na bɛrima biara nka ho, na ahotɔ wo. Ɛna wakɔhyia bɛrima foforɔ. Ɛna bɛrima no a wohyia no no, wose ɛnni bosome mmienu na nyinsɛn baeɛ, saa? Akyire kɔ. Ɛna nyinsɛn no baeɛ. Ɛna ɛdidididi mu ara, sɛ sɛ yɛnya Kwaku, na Eh, ma menkɔ Kwaku hɔ mmra, na meba a, mɛbisa nsɛm baako mmienu bi afiri hɔ ansa na deɛ ɛwɔ hɔ biara no yɛde ato w'anim. Wai? Eh, bɛma Kwaku, mema wakɔ ababa Nhyira 104.5. Yɛ mo maame. Anapom te sɛn? Nyame adom o. Wo yere ne ho ɔfɛ paa o. Yɛda Nyame ase. Dabi, mepɛ sɛ wo ara wogye tom sɛ ne ho ɔfɛ. Sɛ ne ho nyɛ fɛ a nka menwaa no. Ah, wabua no yie papapapapapa. Yoo Kwaku, awiei deɛ yɛwɔ ha a na yɛfrɛ wo a nyɛ bɔne biara. Ɛm sɛ ɔba Philly atoa yɛn. Na nkɔmmɔ a wɔdie no, ɛmu ɔwerɛm. Deɛ ɛyɛ me dɛ wom paa ne sɛ wɔse ɔno ara na ɔno ate ne ho ne n'ase a na ɔkura ne dwetire yɛ n'adwuma. Wɔhyiaa woɔ no, bosome mmienu akyi pɛpɛɛpɛ ɛna nyinsɛn de ba bɛbɔɔ mu. Nyinsɛn no ba bɛbɔɔ mu no, kyerɛ sɛ afei W'adwuma ayɛ basaa ɛnnɛ a wose osɔ me mu boa me, menya sika a mɛboa wo, boa me saa ɛma wɔsan kɔ akɔpɛ abosea foforɔ de bi boa wo ma ka adwuma bi a na ase wokɔyɛ, wokɔ kɔyɛɛ. Afei deɛ baabi a akɔ akɔduru ne sɛ wabɛka manso a baabi a ɔno ankasa na ɔwɔ no wɔntumi nkɔ biom, wɔnhunu nneɛma so, ne ho kyere no. Mepakyɛw Ɔdaroma, nkyerɛmu bɛn na ɛwɔ asɛm yi ho? Yoo maame meda ase. Me ne no wɔ hɔ Na metuu kwan kɔɔ hɔ kɔyɛɛ adwuma, ɛnna mehuu no a me ne no tenaeɛ. Me ne no tenaeɛ no, ɔtontɔn bayerɛ deɛ, ɔkɔfa bayerɛ na ɔde abɛto abɛtɔn. Na me ne no tenaeɛ ara na nyinsɛn baeɛ. Na wɔwoeɛ, ɛne sɛ 10 months na akwadaa no nso nyaa baabi kɔeɛ. Ɛwɔ mu ara na yɛsan tenaeɛ na nyinsɛn wei san baeɛ. Ɛnna ɛhɔ adwuma no yɛ basaa, ɛnna metuu kwan baa Manso. Nti ɛhɔ na meyɛɛ adwuma ara, mekɔɛ bosom mmienu pɛpɛɛpɛ ɛna ɔbaa ɔbaa me hɔ. Nti ɔbaeɛ na nti manso hɔ na ɔbɛwoeɛ ɛyɛ biribiara. Beginning na adwuma na meyɛ na ɛnkɔ yie ɛma me. Nti saa madam me ne no gyae adwuma no a mewɔ mu ara me ara mekɔnyaa m'adwuma yɛeɛ no ɛna ɛboa me kakra. Nti deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ biara no meyɛ ɛma nteaseɛ yɛ adwuma. But mennim problem koraa a me ne no wɔ. Mema no akɔ mema no sika Meyɛ no biribiara, me ne no te. Ɛna ɔse memma no sika nni dwa. Ɛna mese edwa no deɛ wanya aboterɛ. Na me nso makɔtɔ tra yi, tramfan, ɛyi, galamsey no ho afidie no bi. Ama no boɔ den. Deɛ aka nso mede akɔfa nnua abɛgu fie a merepae. Nti ɔma menya aboterɛ ma mempae nnua no nwie. Yɛpae wie a, sika no menya bi a, mɛkyɛ mmienu na mama no half de adi dwa. Nti mewɔ hɔ a na committee chairman frɛɛ me sɛ manya krataa bi. Nti mekɔhwɛɛ na ayɛ sɛ ɛfiri Nhyira FM. Ɛna meyɛɛ sɛ mɛba nti na ɛno a na mefrɛ Fada na meyɛɛ sɛ mɛba ɛna mode afrɛ me. Sesei kwaadu a wɔrebɔ woɔ ne sɛ ahokyerɛ a aba ne soɔ no nyinaa yɛ sɛ wo ankasa na wontumi nnyina wo nan so sɛ barima ntumi mmoa no nti sika kakra a ɛwɔ ne ho no nyinaa no wɔde ahwɛ wo. 50 a ɛdi kan, 5000 a ɛdi kan ahye, ɔsan kɔgyee 5000 a ɛtɔ so mmienu ahye. Wokaa sɛ wɔmmɛgya wo ayie, wɔbɛgyaa wo na wɔagya no kwan de no kɔ manso yi. Ɛwɔ mu a na ɔse woatu akɔtena baabi kakra na woasan aba. Ɛyɛ a na wokɔ he, Wadaroma? Mekɔ baabi a meyɛ adwuma no. Ekuro no bɔ ho, ɛbɔ ho. Wo se ne sɛn? Ɔbaa yi woreyɛ no dɛn? Sɛn na wo ne Maame, n'asetena no rekɔ? sɛnea ɔsi ka sɛ wakɔgye sika ama no ahye deɛ, me menim sɛ ɛka a mede no yɛ sɛ ɔkaa sɛ ɔkɔfa anwea bi. Ɛna meyɛɛ sɛ menni sika nti ɔmfa ne sika nkɔfa na mede bɛma no. Nti me deɛ ɛka a menim sɛ mede no no, mennim sɛ wɔde ka wɔde sika one cedi anaase sei po. Mennim da. Sɛ ɔbɛka Saa nokorɛ a, wo deɛ ɔnka nokorɛ wom. saa anwea no ka no, ɛyɛ sika bɛyɛ sɛn, Wadaroma? Anwea no deɛ that time mennim that time sɛnea wɔn ti fa no hɔ. Misa eh, Feli, Feli, wɔse kaa wɔ no wɔnim sɛ wo wabɔ wɔ ne n'abrabɔ mu nyinaa yɛ anwea bi sika. Wo wo se ne sɛn? Mama me pa kyɛw ma me se. Ebi ɔwɔ so waa ne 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 nkɔmɔ. Me pa kyɛw me pa kyɛw ma ne nto ne sɛ. Dabi, me se wo ankasa wo kunu no no, frɛ no bɔ ne din na ne ne nkasa. Ɛfiri sɛ menyem yɛ ɛbɛtɔ ɛnɛ no ntoma dodoɔ sɛn na watɔ ama me? Me hospital bill sɛn na watua de ama me? Dabi o, wɔse mede wo ka, ɛno ne yɛnka ho asɛm, ɛka a mede wo nyɛ ntoma asɛm. Sɛ mefa nkyekyere wo ba no koraa mpo. Ah, mese ɛka, ɛka a mede wo na yɛnka ho asɛm, nyɛ ntoma asɛm. Na bɛ, bɛrima ɛɛ ɛɛ yɛboa. Sɛ ɔbaa sika deɛ sɛ waa w'ani tua sɛ mmaa deɛ yɛbrɛ paa wɔ yɛ sikasɛm ho. Enti ɔbaa brɛbrɛbrɛ nya biribi to hɔ na ɔde noa aduane a, ɛyɛ bosea na wabɔ, wobɛtua no dabi? Wonim saa? Mepakyɛ menim saa paa. Enti deɛ ɔbisa wo no yi no ano, Ɔdaroma. Sɛ maame wɔse mede ne ka ɛna mese wode ɔnkyerɛ me ka a mede no na me mentua ma no sesiei. Ka no Wode bi na ɔnkyerɛ me wɔde ka a bɔ soɔ mede no. nti nya aboterɛ na tie no. Ɔdaroma. Kasa. Ɛyi. Hwɛ hwɛ no mframa mu na wɔretie woɔ. Mepakyɛw ɛka no ɛwɔ hɔ nom first no ɛyɛ 50 million second nso the same 50 million saa mama me. Na wo sika no w'ani abere sɛ wobɛgye sika deɛ. Mama mama saa berɛ no. Ɛnyɛ me na megye ama wo deɛ woka na. Ntoma Enti ne ne baako koraa nka. wantɔ amfa amma me. Wantɔ hwee ama me awoɔ mmienu a mewuiɛ nyinaa me hospital bill nyinaa bie ne hɔnom a ɔtuaeɛ de maa me nti seesei no ara na me mama meyɛ dɛ Seesei mebisa wo metua sɛ, saa ɛka no. aha, ntoma no a wantɔ ama wo no ara ho ka na wogye? Wose ɔkaa, deɛ wokaeɛ, mebisa wo sɛ nokorɛ turodoo na wo ne yɛn ka? Wose aane. Wose ɔkaa sɛ ɔkɔyɛ kaa adwuma bi nti sɔ no so, deɛn na wode sɔɔ no so wɔ hɔ? Yɛ a wobɛtumi ato din akyerɛ no. Mepakyɛw, nea ɛyɛe ne sɛ, mekɔfa nneɛma no ba a, oyi bayerɛ ne nneɛma no bi na ɔde kɔ bush hɔ na ɔne nkurɔfoɔ akɔ use. Oyi a wɔde hyɛ w'ase sɛ ɔɔfiri, ɔɔtɔ. Mepakyɛw, ɔka kyerɛɛ me sɛ memmoaboa ano na Enti bisa obetua no, Kwaku wɔ ama me. ahoma no Ebien so. no wamma ma otua de maa me. Ɛma ne Bisa nyinaa no. bɛyɛɛ ka bedii m'anim. Ɛ, Kwaku. Maame. Ɔhene, w'adaworoma, wose, Ɛka no, ebi amma wo nsam tee sɛ ɛyɛ sika, na mmom bayerɛ a na ɔkɔfa ba no, ɛwɔ mu a na wayi bi sɛ, Oh, yɛde kɔ bush. Mekaa sɛ, Bisa no, wammisa no, mammisa m'asɛm. Wɔyi sɛ wɔde rekɔ bush, na wɔ, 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 wo, wode kɔ bush no a, sika mma, wo ne wo nnamfoɔ kɔdi. Saa ka no nyinaa no, ɛka ne dwetire ho ahye. Wose no sɛn? Na maame, bayerɛ dodoɔ sɛ nko ara na yɛkɔdi no bush hɔ a, Ah, me bayerɛ sɛ na me di. Bayerɛ tɔ nyina yɛtua ka. Ɛna saa tam ka na saa tam amanfoɔ adwuma na na meyɛ. Nti amanfoɔ na na de me tɔpɔn no nyinaa yɛ amanfoɔ ka. Nti yɛkɔ adwuma nyinaa wɔakyerɛ no nyinaa wɔn na ɛtɔ aduane ɛnyɛ me na metɔ. Kwaku e, wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ wɔbaa yi, wɔne wo ka koraa? Ne kaprɛ mmɛdii wo ho koraa? Ahokyerɛ baeɛ no, wammoa fie koraa anaa? Bisa no maame, awo a ɔwoeɛ no, awo a ɔwoeɛ no, wɔse Eh, wɔgye ne ba hɔ 4,000, 4 million ɛwɔ ne ba no, ne ba bɛrima no hɔ. Wɔkaeɛ no, metua maa no. Mekɔ na mesɛ nyɛ nokorɛ no, mese mentua. Mehwɛ de no wɔyɛ no a, ɛna mede abufuo tuaa 4 million no maa no. Apart from that, mehu ka bi a wɔaka akyerɛ me bio. Apart from 4 million na wɔka kyerɛ me metua no ka, mehu ɛka bi a mede ne bio. Wo deɛ ka a mede no, wɔnka nokorɛ sɛ ebi ɔma me 2 million anaa ɔma me ɛnde sidi. Na me ba Felicia, deɛn paa nti na wobaa ha? Mese, deɛ, nea nti a mebaeɛ ne sɛ, Mama sɛ sɛ mede de ka sika no a mefam wɔ nkurɔfoɔ nkyɛn a mede use no saa berɛ no mu no, ɛsɛ wɔn retwe me, menni sika a mede kɔtua. Ɔma me sika nso nyɛ adwuma a, ɔmma me. Ɔno nso ɔwɔ so ɔnware me, ɔno nso ɔwɔ so ɔnnyaa me. Nti na mede asɛm no abrɛ mo no. Na Kwaku woaka akyerɛ ɔbaa yi sɛ wonwaa no, wontumi ne no ntoa awadeɛ no so biom? Maame, menka menka nkyerɛ no da. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, me ne no te. Abusuafoɔ nyinaa, me ba abusuafoɔ nim sɛ me ne no ɛbaeɛ. Na wɔtumi tu kwan a wɔnsra me. Wɔhyɛ mu a three days wɔfrɛ me sɛ wɔkɔ ɔmaame mo hɔ. Ba wɔkɔ na akyire mefrɛ a wɔn sɛ wɔmmaa hɔ. Akyire mefrɛ wɔn sɛ wɔmmaa hɔ na meka kyerɛ ne sɛ me ne no te. Na sɛ wotu kwan na wɔnkra me deɛ a biribi bɛyɛ wɔ abusuafoɔ nim sɛ wo hɔ na mewɔ. Ɛnna saa de wɔmmoa me ho na yɛnyɛ dɛ yɛnkɔ abusuafoɔ hɔ because hɔ yɛ mahu sɛ wɔnwale bio. Nti wɔn yɛnkɔ abusuafoɔ hɔ na deɛ ɛwɔ biara no Momfa no nkɔhyɛ abusuafoɔ nsa. Deɛ ɛmaa mekaa saa no. Kae sɛ wontumi ne no ntena bio, nyɛ saa? Meka kyerɛɛ no sɛ, Aane, momma yɛnkɔ abusuafoɔ hɔ, na sɛdeɛ ɔtu kwan a wɔnkaa me, na ɛwɔ mu a na waba, ɛwɔ mu a na ɔtu kwan deɛ, mentumi saa deɛ no, biribi kɔyɛ no a, ɔbɛka sɛ, Me hɔ na ɔwɔ. Felicia. Felicia, bɛrima no wɔ so ne ne nkasa. Yes. Ana na wotu kwan sɛ wokɔ awerɛhoɔ mu, w'abusuafoɔ ne ayi adanse wo papa bra kwaku no ma ma no ma wɔn no wɔn mfrɛ sisi a wansan wansan mpo kɔ awerɛhoɔ wokɔ awerɛhoɔ mu kyerɛ yɛn wo nso ni hɔ ɛkyerɛ yɛn ara na edu four days ansa na wokɔ wobisa hɔ na nsa ka no sɛ nɛ wakɔ akɔ baabi mfiri mu na ɛnyɛ baabi a Ɛdeɛn na ɛbaeɛ a ma ɔkaa sɛ ɔbɛku wo? Maame pakyɛw ɛno deɛ ɛyɛ mefa no ɛyɛ dan mu nkɔmɔ. Okay. Na ɔsɛ ɔmɔ ma akɔnhoma 4 days na ɔmɔ ma akɔnhoma da mama. Ɛna ɔsɛ ɔne me ba abɛda na ɔsɛ mempene ma ɔne me nna. Ɛno ho na adeɛ kyeɛ no na ntɔkwa asi me ne ne ntam bɛ ne deɛ obiara nim sɛ ɛyɛ sei nti na ma ntɔkwa no adɛn asie. Nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛkum no na ma mede ayɛ dɛ mede dwane firi fie sɛ me ba abɛbɔ me amanneɛ. Saa da no na ɛyɛ Yawoada, adeɛ bɛkye Fiada na mebaeɛ se mebaeɛ koraa na mapɔn, nsuo tɔeɛ ara. Na a o wo no akɔnhoma 4 days pɛ no ara na kyerɛ sɛ woka wo nan tom sɛ hey me ma wo me ma wo nkɔ Mama ahemfie. sese menyɛ adwuma, mete hɔ, nkwadaa nso gu me so mama. Nti no. Ɛnyɛ ɛno nso pɛ, ɛyɛ adwuma time biara ɔtumi de yɛ me. Fɛlie. Sɛ meka sɛ koraa 10 days no koraa ɔmmɔ me akɔnhoma. Felicia. Na ne nyinaa ɛhyehyɛhyɛ mu. Ɔbaa Saa Feli. mama. M'asɛm bisa no, mebisa yi ano, yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma, na yɛni nkɔmmɔ no kama. Akɔnhomabɔ no nti na ama wo ne no anna? Na wo ne no daa kɔsi sɛ 4 days pɛ no sika no ama, ɛna wo ne no anna anaa? Na mama ɛkɔm de, mɛyɛ dɛn matumi ne wo ada ama no ayɛ yie mama? Saa ho. Ɛno nti na mama mamma me ho Nti kwan. saa ntɔkwa no mu na ɔkaa sɛ ɔbɛku wo? Mepakyɛw ae, ɛna ma mede dwane firii fie no. Ɛ, Kwaku. Sister. Wadaroma, sɛ wonim sɛ woka ɛkum asɛm a, ɛyɛ aban asɛm o. Sew, ɛnna ho kɛkɛ. A Sika mma, akɔnhoma mma, kɔm de no, wɔda no baabi dwene ho a na wabɛsɔ ne nan atwe no sɛ, Sɔre na bra na yɛnni mpa mu agorɔ. Ɛnna ɔse ɔne wo nni mpa mu agorɔ, ɛyɛ ntɔkwa no a, wose wobɛku no. Enti firi a ɔfiri firi fie a wankra wo no, saa da no ɔdwane kɔgyee ne kra nkwa. Ɛnyɛ ɛnyɛ ne first time no maame tie deɛ mama meka meka saa Maka asɛm no sɛ. sɛ wobɛku no. Manka nyɛ sɛ mɛku no meka yɛ meka kyerɛ no sɛ wɔbɛyi ne nneɛma ɛne nkwadaa no nyinaa meɛnkɔ ɔmaa n'abusuafoɔ hɔ because otu kwan a nyɛ first time no no o madam nyɛ first time no meka sɛ wɔtu kwan no so wɔanka me de wɔbɛyi ne nneɛma Hey, ayɛ saa Kwaku, deɛ a memma mfa asɛm no, ma deɛ dɛm hɔ mebisa wo no, na woayi ada ano no tiawa, wadaworoma. anyɛ sɛ bi a Mebisa sɛ, mesɛ mɛku no ɛyɛ ampa sɛ bi abufuo bae ma woka kyerɛ ɔbaa yi sɛ menka wobɛku no nkyerɛ no da anaa? menka nkyerɛ sɛ mɛku no da menka nkyerɛ sɛ mɛku no da meku no sɛ Twɛn, Tobo, Tobo. Kwaku. Madam. Mepɛ sɛ mete firi wo hɔ sɛ abufuo no nti wokae sɛ wobɛkum ɔbaa yi. Ebi ntumi nsi da. Na mekum meku no sɛn? Sekan atwa Mɛku ne no sɛ baage mekɔ. mu de sekan asensan ne baage ho. Ei. Me me fa menya fie obi wo ka nya me menim nyɛ wo kwa na wo ka sɛ menim. Ɛnyɛ wo na ɔka kyerɛɛ me sɛ me nneɛma no a wɔasɛe no no wobɛtɔ ama me no? Ɛnyɛ Nneɛma wa? bɛn? Ɛnyɛ wa? Nneɛma bɛn a wosɛ nneɛma? Wɔse nneɛma bɛn a? Ma me nneɛma a mapaake, ayie deɛ ne me lace a mede kɔ asɔre nyinaa ma wɔasɛe nsuo na wɔde agu mu. Ao! Bisa no, ɛne ne nkasa. Tɔme, gyae mu ma na ɔnte deɛ ɔka no. Ɛne ne nkasa. Bisa no because ɔse wɔnim nea woka no. Ɛnyɛ wo na ɔde sekan de twitwaa bag no mu no? Ka yɛ sɛ ae, wo ɔbaa deɛ wodwane gyae bɛrima broken heart no, wanku, wanya wantwa wo ti, nneɛma, mmaa no bi wɔ hɔ a yɛtwitwa wɔn ti, na me deɛ mekyɛe na woasɛe me nneɛma koraa na memfa ho nnwale no, na me nneɛma no wobɛtua ka ama me, na nyɛ wo a. Mmerɛ bɛ na mekaa saa asɛm no kyerɛɛ wo no? Wo so wonka nokorɛ wɔ wiase a woaba. Tumi a ka mefa bag no bɛkyerɛ me na ka megye ato sɛ ka Madam, monhwɛ. deɛ ɛkɔ so nyinaa ɛnyɛ nokorɛ. Nanso wɔpɛ baabi de ne ho ahinta nti na wɔka saa asɛm no. Wɔpɛ baabi de ne ho ahinta kyerɛ sɛ wɔba a w'ankasa wokɔfa no kura nkwadaa num, wa wa wafa no ne no atena ama asomdwoe, wo ne no te kama, ahokyerɛ kakra na ɛba. Ɛɛ dɛn na ɛkum? Sɛsɛi nso wɔde baage no ba fidua mu bɛkyerɛ yɛn. Ɛɛ Kwaku gyina so na memma ɛyɛ adom ahwɛfoɔ akwaaba. Ɛnnɛ nso yɛ da foforɔ a Awurade wɔde akyɛ yɛn, ɛnnɛ yɛ Wukua da. Ɔbrɛ dwumadie yɛgu so a yɛredi dwuma no ɛne sɛ mode abɛto yɛn yi. Nkɔmmɔ a ɛdi kan, yɛadi kan adi nkɔmmɔ no ate afiri mu a Nguta ba fie ha sɛ wɔn nuabarima bi a na ɔte ase, ɔyɛ aban adwuma, wafiri mu. Senate ho nsɛnsɛm no ayɛ ntwensene. Wɔnom atwe ara ɛnyɛ yie. Yɛbɔɔ mmɔden bisaa sɛ ɔbaa no, ɔbaa bi ka barima no ho anaa, wɔkyerɛɛ mu sɛ ampa. Yɛbisaa ɔbaa no, ɔse oo, akane no wɔnnim nanso sesei wɔka ho. Mpanyimfoɔ frɛɛ Senate mpanyimfoɔ ma wɔkaa sɛ wɔnom mfa nkrataa no nyinaa mmra. Na ɛm sɛ dwumadie yi sɛdeɛ yɛdi no ɛkɔ akyiri nti Kumasi ha Senate mpanyimfoɔ ankasa na ɛfrɛɛ ɛyɛ ɔbra so ne yɛ kasaeɛ sɛ mma wɔnom nha wɔn ho nkɔ Dunkwaw. Yɛpɔn dwumadie yi a wɔnom mmra na nsiesie bi a ɛwɔ biara no wɔnom ne wɔn nsiesie. Enti na deɛ ɛdi kan ɛɛ case ɛdi kan deɛ ɛkɔsii wɔ mu no no Felicia nso so firi Manso Adubea aba yɛ a wɔne okunu ntam wɔkura nkwadaa nnum A Wanhyɛ da amma n'ani anna hɔ asan akɔware foforɔ ma ɛho nsɛm bebree. Ɛno nkɔmmɔ na moabɛto yɛn a yɛredie yi. Me a medi dwumadie yi ho kyea me. Me din de Ɔhemmaa Benewaa. Nti tena ase na tie bi na yɛmmɔ nkɔmmɔ. Felicia. Mama. Asɛm a woreka yi, deɛ woaka nyinaa, ɛyɛ nokorɛ? Mepakyɛ, ɛyɛ nokorɛ paa. Na berɛ a wɔtaataa wo sɛ wɔbɛku wo, faa sekan de twitwaa baage mu, wobɔɔ polisini bi amaneɛ? Mepakyɛ, dabi na mede retu mmirika aba mo ha sei no. Na wofiri hɔ bɛduru ha ne woammɔ polisi amaneɛ no, ne nyinaa akyi, sɛ wo, ɛno akyi, sɛ wo ne no da? Ɛnnɛ nnansa ne nnora pɛ na me ne no daeɛ. Saa berɛ yi nyinaa na Ɛno ɛnyɛ me ne no ɛno da. na Ɔkaa me sɛ ɔbɛku wo ɛno no na akyi, wo ne no menka anya sɛ mpa ɛna mu medwen ho nkitahodie? a I don't Mepakyɛ, take dabi. short. Ɛdi sɛn? Ɔkaa sɛ ɔbɛku wo no akyi, ɛdi sɛn? Mepakyɛ, week nie. Aburu week kakra. Sesei deɛn na wopɛ sɛ yɛne bɛrima no ka? Mama, deɛ mepɛ sɛ mo ne no ka ne sɛ, seesei no ɔse menyɛ ɔbaa a yɛbɔ me ho ka ware me. Na nea ɔdii kan faa me no, deɛn na ɔyɛ ma me na me mma bɛpɛ biribi afiri ne nkyɛn? Enti ɔntumi ne me ntena. Ɔntumi ne me ntena deɛ a, fine, ɛka no a ɛda hɔnom no, ɔntua ka no ma me, na maame ɔnsum me na menkɔ me baabi na menkɔdi me hia. Mama, m'asɛm a mede baeɛ ano no. Ɛɛ, bɛrima no, wa, wa, wɔkɔbɔɔ, ɔkɔbɔɔ kɔkɔɔkɔ no wieeɛ no, wa, wayɛ ho adeɛ. Mepakyɛ daabi. Wankɔyɛ biribi abio. Mepakyɛ daabi. Ɛɛ, bɛrima Kwaku. Madam. Wɔbɛyɛ, wɔkura nkwadaa nnum dada. Ɛna wo, wohuu no, deɛ ɛmaa w'ani gyee ne ho a wo ne no tenaeɛ, megye di sɛ nsesaeɛ. Wɔse wo se wontumi ne no ntena biem. Sum no na ɔnkɔyɛ n'adwuma na ɔnhwɛ so nhwɛ ne mma no a aka no. Wo se ne sɛn? Oh, maame, sɛ na meka kyerɛ sɛ sɛ ɔware bio mu a, sɛ mekɔgye no firi abusua hɔ. Ɔse Enti wo wɔnkɔ na n'abusua wo hɔ na gyaa yɛ. no nane no ɔse wo na wo se wɔnyɛ ɔbaa yɛbɔ ne ho ka eti wo pɛ sɛ wo gyaa no ɔno nso ɔntumi ntena hɔ ahokyerɛ yi mu ma kɔm nkum ɔne nkɔdaa no enti gyaa no wo a waka sɛ wagyaa no no sum no na wɔnkɔyɛ n'adwuma wo se ne sɛn? Maame, deɛ maame kaa sɛ mɛgyaa no sɛ Na meka kyerɛ no sɛ, Deɛ nti a yɛnyɛ ne ho adeɛ, ne ɔbaa yɛ ne ho adeɛ ne sɛ, wɔtu kwan bɛyɛ mprɛnsa, ne nyinaa mennim baabi a wɔkɔ. Wo Mefrɛ deɛ no a, Wadaroma, ɔtɔ da a ɔkɔ woaka, fie a. wɔbaa yi sɛdeɛ woreka ne nsɛm yi kyerɛ sɛ mo mmienu no ankasa yɛyɛ mo hwee a, ebia na ankɔyɛ yie. Mennim deɛ deɛ abadwafoɔ nso bɛka. Nanso sɛ woasi no pi sɛ woagyaa no a, wɔse sum no, wosɔ mu sɛn? Asɛm na mepɛ atie. Me deɛ menka sɛ magyaa no, but ɔfii sɛ wɔnware bio mu deɛ a, mentumi nhyɛ no. Hmm. Ma menkɔ abadwafoɔ nkyɛn na eh, mentie deɛ abadwafoɔ nso ɛbɛka afa asɛm mu. Nti Kwaku gyina so. Gyina so na afei yɛne ɛyɛ abadwafoɔ nso ɛni nkɔmmɔ. Sɔfo mema wakɔ aba. Megye wo so ɔbaa benewa. Yo, eh, nkɔmmɔ a ɛda pono ti nie. Felicia ɛne Kwadwo asɛm no. Pɛ sɛ misa yɛ nuabɛma Kwadwo asɛm a wobisa no sɛsi a no. Wobisa no sɛ ɔbaa no sɛ ɔntumi ne ne ntena biom a ɔnsum no mm. ana ɔpɛ sɛ ɔyɛ fast na ɔse ɔno no nkaa sɛ ɔne no ayɛ dɛn agya ɔbaa no na ɔse no agya ɔne wo kasa nso ɔkaa sɛ ɔbaa no nsesa ne nneɛma na ɔmfa no nkɔ n'abusua hɔ mm. na ɔnsesa ne nneɛma na ɔmfa no nkɔ n'abusua hɔ na asekyerɛ ne sɛn mm. ɔnkyerɛ mu ma yɛ. Eh, kwaku waso mu a o wadaroma. Deɛ maa meka sɛ ɔnsa ne nneɛma ma yɛnkɔ abusuafoɔ no sɛ mentumi ne obi de fie ntena aberɛ a wɔtu kwan a mennim baabi a wɔkɔ. Mmaako mmaako mmiɛnsa. Mennim deɛ mɛkɔ akɔto no akwantuo mu. Mekɔto no akwantuo mu sɛ abusuafoɔ bɛka sɛ me hɔ na megye no, wɔn gye megye no firiiɛ. Ɛno Ɛne nti na deɛ ɛma woaka mekaa ma sɛ yɛate hɔ no sɛ afiri ɛbɛtu mu. kwan na Ɔse wɔanka wo na ankyerɛ a, wotwee ɔno sekan abusuafoɔ. sɛ wobɛku no na ɔdwane kɔhintaeɛ. Ɛnyɛ nokorɛ, Enti ɛnyɛ hɔ nokorɛ, no ɛnyɛ yɛate nokorɛ, afiri mu. Papa ɛnyɛ mpakyɛ. nokorɛ. Ɔde nea tie o, wo ne ɔbaa na ɛte, woakɔgye no ne nneɛma ne wo ne no te, na wokɔ ne maame ne ne papa hɔ a, ɔmfa ne nneɛma nka ho, na kyerɛ sɛ wokɔgyaa no. Ana ɛyɛ dɛ agya mepakyɛ wo. Wo ne wo yere te baabi na sɛ otu kwan na ɔnkra wo a, na ɔkɔ na biribi kɔyɛ na Bio, mete wo ase, na ɛhɔ deɛ, menyɛ hɔ na mekɔ. Ma mekyerɛ sɛ, fa wo nneɛma ka ho na me ne wo nkɔ wo maame hɔ deɛ, na kyerɛ sɛ wode wode ne rekɔhyɛ wɔn nsa sɛ mebɛgyee no, mentumi bio. Nyɛ saa na ɛteɛ. Nanso wotu kwan wɔnkra me, wɔnkra me deɛ mprɛnsa de mentumi saa deɛ no sɛ me ne wo na te. Mekwadwo firi abusua hɔ, na sɛ wo deɛ woyɛ deɛ mentumi nka sɛ sei, ɛno nti na mekaa saa no. Ma memmisa yɛn nuabaa no sɛ, bɛrima no sɛ wɔbɔ wo kwan du wɔ hɔ, wagyina so ma hwɛ a wɔse wapue mprɛ dodoɔ num mmiɛnsa nti mpakyɛ tie o bɛrima no asɛm a wɔka yi ɛne deɛ woka nyinaa woka bi a ɔse sei sei na wopa kyerɛ sɛ wo ne ne tena nyinaa wompie da da mentu kwan kɔ baabi a bɛ wɔnim ho hwee da bi nsii koraa da da Mɛtumi aka sɛ me me yafunu ba a matonatona me ne me da. Saa kwan du na ɔbɔ wa no nso wonyi ano. Da mesi nokorɛ biara nim menkɔ baabi a wɔnim ho hwee da. Rest my case. Say I rest my case. Big mama. Mami. Mepɛ sɛ mebisa ayi bɛrima no. Ayi ma mama wa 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 nyɛ wa hiti na wɔnte o. Nti bisa no yie. Deɛ edi kan, ɔbaa yi koraa wɔnyɛɛ ne ho adeɛ o. Wabu no kwasea edi kan. Ɔbaa no koraa no wawo num dadaa a wɔnhu ne station. Nti nka wode baako bɛsɔ ne su nka yɛ ne ho adeɛ koraa na nkra mmra ne ho. Wonyɛɛ ne ho adeɛ. Woresan retoto n'ase yɛ nneɛma basaa. Enti mepɛ sɛ mebisa barima no sɛ, ɛkwan a wɔde ɔbaa no fa so, ɔno ara wahunu sɛ ɔmpɛ ɔbaa no dada, na ɔno ara wahu deɛ ɔpɛ sɛ ɔkeka. Enti sɛdeɛ ɔreka sɛ menyaa no na sei ne sei ne sei no, wɔne no anni no yie. Enti ɔpɛ asɛm foforɔ no ɔnka nkyerɛ no. Kwaku, mpakyɛ waso wɔ ha? Papa na me ne kasa no meka na mebisa no asɛm bi sɛ wo me me no na si wakɔgye dan mo bisa sɛ wɔnkɔgye dan wɔ Kumasi abɛ me ne mu hwee na bi ɔkɔ Kumasi na wɔ so ɔkra me no ɔkɔ a ɔkɔgye dan menim mo bisa sɛ meboa. Felicia, na wo wahan dan wɔ Kumasi na ɔbaa wo nka ho? Na wobɛ Kumasi a wobɛda he? Mepakyɛ me nuanom bebree wɔ ha ebi koraa na bɛso a mɛtumi afrɛ wɔn. Nti wo nhan dan biaa? Ma me ma sika bɛn mpo na mekɔ akɔ han dan sika bɛn mpo na mede tɔ aduane adi koraa ɛho ɔden ma. Dabi ebire wɔ asetena no a bɛrima ne ne teɛ no ɛnyɛ anika. Ɔntɔ ntoma ma me ɔntɔ ataadeɛ ɔntɔ hwee ma me onya sika a ɔde ama me yɔnko ma ne yɛ di ma tɛ Wo ne no awo sɛn? Mepakyɛ mmienu. Na wo ankasa, deɛ ɛdi kan no ankasa no, wo se na ɛmu nyɛ ma wo sika kakra kura wo hye, wo san tenaa ho ara saa wo mmienu, ne nyinaa mu wanha no ama no ammɛyɛ wo ho adeɛ. Dɛn nti na woyɛ saa? Ma sɛ saa berɛ no deɛ na mehu no sɛ ɔnni bi, na seesei na mehu sɛ biribi kakra aba ne nsam a sɛ anka ɔtumi tu anammɔn bi a na anka me nso me ho tɔ me kakra. Afei koraa deɛ, hwɛ, biribiara ayɛ basaa. Biribiara ayɛ basaa. Me yɛ a na ne ne mpenafoɔ nom frɛ me wɔ fon so Na wo ne barima te hɔ na waka akyerɛ wo sɛ wo wo sika kakra a wode yɛ adwuma no fa yɛ expenses. Ma W'adwene saa yɛ berɛ no adwuma. na ɔnni bi na mehu Nti no sɛ obisa nneɛma wo nkɔ asɛm. yie ma no nti a na me meyɛɛ megyee no yuu no. Wahu sɛ sɛ kwan a ɔde wo fa so. Ah, sɛ me ara na mepɛ. Kakra na wode kɔba wo wokura nkwadaa num dada anaa wo mma no na ɔhwɛ wɔn saa nkwadaa num no. Nti sika no a wode bɛyɛ adwuma no a wode bɛboa saa nkwadaa no ɛna ɔse fa bɔ akɔhoma wɔ fie ɛna wo nso so wogye mi na ade bɔɔyɛ sɛ wahu station. Bɛrima kwaku. Kwaku e. Madam. Deɛn nti na krataa a wɔde brɛɛ woɔ no, woanni akyire amma ha? Deɛ meyɛɛ ne sɛ, meyɛɛ ne sɛ ayi, ne me nua baako bi a wɔne ne nam wɔ manso ase no, ɛna ɔsee sɛ ɛnti na ɛda deɛ nti na wɔde me kɔɔyɛ deɛ a, mempɛ sika nyɛ dɛ ma no, mempɛ sɛ sika no ma no. Na yɛ sɛ kɔwu kɔmati no mfrɛ mu sɛ ɛɛ mede sika no ma ne wie a ɛbɛba no abɛtwa asɛm no mu. Menim deɛ nti a wɔsan wɔsan ba hɔ bio no. Sei sɛ bɛrima no nya sika. Sika bɛyɛ sɛn na nka wo pɛ wode bɔ ne dwetire no? Oh, me dɛ meyɛ sɛ ɔne nkyɛ te sɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛboa yɛ no deɛ, wɔn ahwɛ deɛ ɔsɛ ɔkɔ yɛ adi kwan so, nso ɔhwɛ deɛ bɛboa a, wo a bɛboa no. Sɛ wo yere deɛ woma no gya a, sɛ wɔka sɛ yɛ ne gya a, ɔnka ɔnka Mebisa bɔne. sɛ sika pɔtee bɛn na nka wopɛ sɛ wode ma no? Hwɛ. Mente wo nka o. Mepakyɛ wo se? Sika pɔtee bɛn na nka wopɛ sɛ wode ma no na wɔde di dwuma no? Wadaworoma. Meyɛɛ sɛ nka mɛma no 7000 na nka ɔde astarte business no, na ɛkɔ anim na sɛ ammoa a na mapɛ bi ahyɛ no so. Felicia, bɛrima yi, sɛ wo so wohuu no na wodɔ no, meboa. Wonnɔ no a nka wonkɔtena ne ho ne ne wo mmienu. Deɛ wɔreka ne sɛ wo 10,000 no deɛ, ɔno deɛ ɔne wo ka, na mmom ɔfiri ne pɛ mu sɛ nka ɔbɛma wo 7,000 no ara de ayɛ adwuma. Wɔde sika no ma wo a, w'asom bɛdwo wo na woatumi atena awareɛ no ase na woanya kwan ayɛ w'adwuma ahwɛ wo mma no anaa? Ei, ɛnka bi wɔ ha. Ɛnka bi wɔ afidie wei so da. Yɛ ha. Ɛfiri soro de bɛsi fam. Alɔyafoɔ wom. Daabi nyɛ wo na ɛbɛ wɔdɛɛdɛɛ wo na wo nkoa na wɔ hɔ. Aha wo de wontumi nti na ade ba ha. Yi m'asɛm no ano sɛ wɔse wɔde 7000 no ma wo a wɔde ma wo ama wode ayɛ adwuma wɔde ma wo a wo ho bɛtɔ wo ama woatumi atoa w'abrabɔ so. Na ma akunkum ayi saa ɔse Ne nyinaa yɛbɛdi ho dwuma. Wɔno ankasa sɛ nyɛ fon no so na ɔgyina me ne no akasa. Yɛadi kan ama no krataa, enti yɛ dɛn a wɔbɛba. W'asɛm no na mepɛ sɛ woyi ano sɛ, 7000 no bɛka wo nsa a, w'akoma bɛtɔ wo yam anya asomdwoeɛ atena awareɛ no ase ahwɛ wo mma num no ne mmienu no anaa? Nti wobɛsɔ mu? Kwaku. Madam. Eh, w'asɛm no deɛ ayɛ yɛ dɛ, eh, yɛne abadwafoɔ nyinaa ya, y'asom deɛ ɛyɛ yɛ dɛ. Na deɛ waka no nso, ɛnyɛ sɛ waka no afidie yi so kwa kwa. 7000 no, berɛ bɛn na nka wobɛnya sika no de ama no? Deɛ ɛbɛyɛ wi sɛ wi ba ɛmfa nhyɛ n'adwene mu sɛ me ne ne ka me ara na mede ma no adi ka. Ei, wada wo ma. Mehu sɛ mefrɛ wo manya aboterɛ ama wo paa firi sɛ mo mmienu mo asɛm no eh, obiara wɔ n'afa mu deɛ. Yi mekasa meka kyerɛ wo sɛ, meka kyerɛ no sɛ wo ne ne ka na mmom wofiri wo pɛ mpɛ sɛ wode 7000 no ma no na ɔde yɛ dwetire de yɛ adwuma. Wate aseɛ? Mebisa wo sɛ berɛ bɛn na sika no nka wobɛnya ama no? Wadaroma. Ɛnɛ tumi. Kuada o, Adaroma, ɛnɛ yɛ wo kuada. Ah. Kuada bɛn? Mesi ɛnɛ 2 weeks. Ɛnɛ 2 weeks. Yo. Asɛm no adie ne sɛ, wankasa bra ha. Bra na krataa a yɛde maa wo nkyerɛ buo sɛ wode ne di ama yɛn. Woba a, 2 weeks ne so a, sika no, yɛmma wo mfa mma no kodee. Wode bɛba ha na asi mpanyimfoɔ nsa so na yɛde ama no na moasom adwo mo na wanya kwan ayɛ n'adwuma, wo nso woanya kwan ayɛ w'adwuma, moate mo ani ahwɛ mo mma no. Pakyɛw, wosɔ mu sɛn? Oh, sɛ mentumi nka sɛ memma, ba deɛ meyɛ sɛ mɛba, nti na me mɛba. Ba no deɛ wobɛba, ba mekyerɛ sɛ sika no ankasa no a woato dini no, ɛbɛka wo nsa a, fa bra ha na yɛn nyinaa yɛnyɛ mu dansefoɔ na yɛmfa mma ɔbaa yi na kyerɛ bi ɔno nso ankɔgyina baabi ankɔka sɛ wokaeɛ koraa woamfa amma no. Mate. Yo, enti yɛbɛhwɛ mo anim naawɔtwe mmienu ntam no, na ansa na naawɔtwe mmienu bɛduru deɛ ɛyɛ a bra na chocolate bi wɔ hɔ no yɛmfa ma, wai? Mate. Fiada wei, sɛ akwanya ba mu a Fiada bra na yɛn nso yɛne wo nni nkɔmmɔ, na baabi a na woka sɛ opi a wɔnkra wo ne adeɛ no, wo nso w'asɛm no, yɛnnye berɛ na yɛntie mu, wai? Mate. Yɛbɛda wo ase bebree ne w'aboterɛ. Felicia. Meyɛ adwuma, gye sɛ bena na na menya kwan o. Gye sɛ bena da. Bena na na ɛtwa biribiara, yɛnkɔ yɛnkɔ baabiara. Oh, yɛate, yɛbɛtwɛn wo, wai? Yoo. Felicia. Eh, eh, Kwaku e. Madam. Gyina so na eh, Big Mama, bɛrima yi, wakasa yie, nti ka biribi kyerɛ no. Ae, Kwaku Adaworoma, nokorɛ ni, woakasa yie. Nti yɛbɔ mpaeɛ ama wo sɛ, ntamu naawɔtwe mmienu no ntam no, wo nsa bɛka sika no. Sɛdeɛ ɔhemaa kaeɛ no, yɛmpɛ sɛ wɔde bɛma no konɛɛ na ɛbɛyɛ adanseɛ. Na ɛnyɛ w'adwene sɛ wɔde wo aba ha Ne yie mu na yɛn nyinaa yɛrepɛ, na wode bɛma no na ɔde bɛyɛ adwuma na mobɛware yie na mode bɛhwɛ nkwadaa no. Why? Mate, madam. Yɛda ase. Yo, eh, Kwaku nti yɛde wo bɛsi hanom sei, why? Mate. Yo, eh, eh, maame, wo nso wokɔ no kɔyɛ bɔkɔbɔkɔ, wate? Ɛwom sɛ wo ho akɔka adwam, nanso berɛ foforɔ no. Ma w'ani nna hɔ. Woate? Aha, yɛbɛboa wo ama sɛdeɛ wɔka no, yɛbɛhwɛ ara sɛ sika no ɛbɛba bɛka wo nsa. Aha deɛ, ɛ, ɛ, ɔbaa sika deɛ, woyɛ bɛrima a, ma wo koraa a ɛyɛ bosea. Da, dabi wobɛtua. Eti ɛha na yɛde wo bɛsie. Na Ɛbenada no wɔba a, deɛ yɛne no bɛka asie deɛ ɛbɛma w'aso ate. Sika no nso yɛ ready a, yɛbɛma mo nyinaa moaba na afei yɛde ama mo. Wai? Sɛ wo ne yɛyɛ adwene. Enti deɛ na wowɔ ka? Deɛ na wobɛka? Ma, nea me, me, medi kan de ka ne sɛ yɛda Nyame ase. Nea ɛtɔ so mmienu, yɛda mo ase yie paa. Nyame nkɔ so mmɔ mo ho ban. Amen. Ɛfiri ɔhaw ne amanneɛ biara mu. Amen. Ɔma mo ahoɔden. Amen. Aberɛ nyinaa ɔhaw bi ɛha yɛ no, yɛba no, ɛmmra no, na mowɔ ahoɔden wɔ asomdwie. Amen. Moatumi nso ate mo ani ahwɛ yɛn. Amen. Meda mo ase ma me. Yɛn nso yɛda wo ase paa. Abusua, enti Felicia ne ɛyɛ Kwaku wɔnom asɛm no ha na yɛde bɛpompono. Nkɔmmɔ yɛ a ɛtɔ so mmiɛnsa wɔ hɔ. Enti ma me ma me maame no wakɔ aba na afei yɛnni nkɔmmɔ. Maame, eh, tena ase yie kakra ma me. Na apom te sɛn? Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yo, awiei wo nante seɛ ne sɛn? Wei deɛ, nante seɛ bɔkɔɔ. Ɛɛ, bɔkɔɔ so nyɛ bɔkɔɔ saa. That time na meyɛ aduane tɔn, na meyɛ diesel tɔn. Okay. Diesel na meyɛ tɔn na na obi gye aduro bɛgu hɔ na mekɔ tia so. Nti wohu sɛ metɔ gu so. Nti. Aduro bɛn saa? Menim deɛ ade koro a nipa no de bɛgu hɔ na mebɛtia so. Wogye saa adeɛ no di? Wɔn twetwetwetwe mpa. Wakɔ hospital? Ah, mede akɔ hospital. Doctors sese sɛn? Wɔn ka kyerɛ me sɛ me nan wei ne hono yɛ te sɛ gya pem. Sɛ mekɔ da saa hospital no asɛ ne 2 days na ɛbɔ ne wuiɛ. Nti sɛ ɛno na ama wo nan no yɛ wo ya? To nkɔmmɔ no so ɛ. Nti na baabi a na mete na nsɛ sɛ mesan yare kɔ da wɔ hospital. Na sɛ mebaeɛ na fie na mete mu no na papa ne sɛ mebaeɛ me nan wei hone. Mete hwee gata mu wɔ m'anim hɔ no. Ɛna ɛyɛ kɔ nti fie wura no baeɛ ɔbɛtɔɔ me na ɔka kyerɛ me sɛ mebaeɛ no meyare no nti na asɛ wametaa mo n'aso. Na me sɛ bla yɛ nokorɛ ɛsi ano menni sika wɔ hɔ. Ɛfa he borɔno bɛn so a? Ampaa me. Ɛhefa ampaa me? Ɛyi sɔkɔban ampaa. Sɔkɔban ampaa me okay. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔnya aboterɛ mfa me. Sɛ deɛ ɔyɛ no na me sɛ bla ɛsi ano menni sika. Nti nya aboterɛ ma me na obi sɛ ɔbɛma me sika no bi ɔde ma me a na nka mede ayɛ deɛ mekɔɔ no wɔ fie nti wayɛ adeɛ. Nti nya aboterɛ ma me. Ada no ɔbaeɛ ɔfrɛɛ me anɔpa ɛna ɔde maa ne sista brɛɛ me sɛ ɔno deɛ wabɔ dua sɛ memmɛda dan mu hɔ ɛma adeɛ kye me a Ah. nsuo no nnya me. Efiewura a wahan dan, dan no wohan anaa ɔde maa wo kwa? Mehaeɛ. Ɛna efiewura no abɔ wo dua sɛ wo Ɔse time ma aso. ma nti menyi me nneɛma. Nti madamfo bi ɛ ɛ sister bi tɔn nsa wɔ yɛ hɔnom. Nti wɔn nso de dan maa obi han ɛwɔ fie hɔnom. Nti Kwasiada mekɔ asɔre meba no na mefaa hɔnom. Nti mefaa no hɔ no na sister no ka kyerɛ me sɛ Saa dan no a ɛwɔ wɔn fie hɔ no a bla no bɛgyeeɛ no, wɔmfa mma bla no ntena mu. Nti sɛ manya sika bɛyɛ sɛ, ɛna meka kyerɛɛ Esther no sɛ, ɛnneɛ wɔde safoa maa me sɛ menyina menkɔsesa me nneɛma no nyɛ dɛn. Ɛna Esther, Nyame anim no, ma ade kyeeɛ no ara na me starte twitwitwitwi me nkyɛnsee ɛne me nneɛma kakraka na me ara mesoasoa na ɛne baabi a mete no ɛmu nhyɛ da nwa. Te sɛ woayi wo nneɛma no? Me nneɛma no ebi wɔ hɔ aka me bag a memfaeɛ. Aha dan no so na ɛyɛ mmienu ɛna me maame bɛtenaa baako mu. Okay. Ahaa. Nti me sesaa me nneɛma na mede kɔguu sista. Sesei ankasa deɛn na asie? Sesei a nea asi ne sɛ, sika no a mede bɛma sista no, sesei a ɔno nso da, wei ne da a meka sɛ nipa koro no a ɔyii ne nneɛma no firii mu. Boy no nso regye ne sika. Ɛdan no a na wote mu no a yɛabɔ wo dua wɔ mu, woayi wo nneɛma afiri mu akɔgu he? Mayi madam sister bi hɔ, wɔn de dan no so, wɔn de maa han. Nti wɔn de maa han no, ɛna nipa no afiri mu. Nti dan no koraa mewɔ na obi sɛ ɔba abɛgye dan no. Nti bla no baeɛ bɛgye dan, bla no kɔɛ wamma bio. Nti kɔsi da bi na meme kɔɔ hɔ nom. Nti meme kɔɛ na sister no sɛ, sɛdeɛ osi ka w'asɛm, w'asɛm koraa yɛ me mmɔbɔ. Nti yi ma dan no da hɔ, nti sɛ gye safoa no na sesa wo nneɛma no kɔ. Ɛnnu bɛyɛ 2 weeks time, wobɛnya sika de ama no na wɔn nso adane sika no de ayɛ dɛn, ɛde ama nipa no a ofiri dan no. Ɛna me sɛ eduru a, Mɛ bi eduru a mɛyɛ dɛn menya. Nti eduru a nipa na ɔpromise me no. Asɛ me kɔ a na ɔmo feli feli wo ne ade. Sisi aso menyɛ adwuma. Ahaa menyɛ adwuma. Ɛna maame no so asɛ ɔmo ha me. Boy ne ha maame no. Sɛ na ɔno n'adamfo ne me na ɔde adeɛ no ama me. Nti ɔno nso gye sika no de ayɛ dɛn ɛde ama obi. Na wo ankasa wofi he? Mefiri Bɔko. Okay. Enti seesei deɛ paa nti na ma wo ba ha? Ɛyi na mede brɛ me sɛ mesrɛ mo nka atiefoɔ mmoa me kakra. Manya sika no bi. Hmm. Eh, me me nye. Deɛ wanya no kura wo no yɛ sɛn? Ɛyɛ ɛyi 25. Fa sika no hyɛ wo baage no mu. Baabi a na woteɛ wɔ Atonsu hɔnom no, wo sɛ ɛhefa? Ampa yi o, ampa ame. Ɛhɔ no a na woteɛ no, fiewura no atu mu atu. Ɛna w'adamfo bi nso so agye obi sika sɛ kɔ ɔde dan ma obi. Wɔn afie, na ne nua ba ɛdan ɛdan ɛna ɔde ama wo. Wɔn de maa han. Wɔn de maa han na na nipa no ayɛ dɛ. Sista no sɛ oni ɛna nipa no nso kɔfaa bɛrima foforɔ bɛtenaa dan no mu. Ɛna wɔn sɛ sɛ deɛ wɔn nko wɔn yɛ mmaa mmienu pɛ na ɛwɔ fie. Wɔn bɛyɛ ma bla no nsɔle ahomakye. Anaasɛ mɛyɛ wɔn wɔ baabi. Sista no nso anka ankyerɛ wɔn sɛ ebia mede wɔ me me nipa ni anaasɛ ebia me bla ni. Nti seesei a me mmɛtena me mmɛtena dan nti mede no aba abɛyɛ dɛn. Te ne korakora nyinaa ne sɛ, ɛdan no, fiewura no a wote ne dan anim no, wo nneɛma da so wɔ fiewura no hɔ. Aane, ɛnde aka me baage kakra. Ɛna masesa wei no de akɔgu sista no saa dan no a ɔde ama me te. Ɔse ɛhɔnom no, sɛ fiewura no deɛ ɔse ɔgye ne dan nti mentu mfiri ne dan mu, baabi a na mete first no. Yo, eh, w'asɛm no, abusua, asɛm no eh, ɛɛya na eh, awerɛho nso kakra firi sɛ sɛbi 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 ɛdan nte sɛ adaka nanso ɛsiane sɛ yɛntumi nyɛ ɔno nko ara ne deɛ no ɛnni nti maame deɛ mɛka akyerɛ wo nyinaa ne sɛ wo fiewura no a na wote ne fie no a wɔretu woɔ no Sɛ wo nso obi de n'asɛm ba a, yɛahwɛ ano anya pon apomasibere ama no. Yɛap nti, ɛsɛ sɛ yenya wo nso w'asɛm no ano pomasibere. Ansa na yebetumi aboa mmoa no deɛ, yentumi nhwɛ wo sɛ kɔ wɔ bere a yɛmmoa wo. Nanso ɛsɛ sɛ fiewura no a na wote ne dan mu no a wɔretu wo no, wopɛ ne nɔmba ba. Deɛ wɔama wo dan foforɔ atena mu yi a wɔregye sika de ama wɔn nua no ba no, wode nɔmba no ba na yɛne wɔnom nyinaa kasa na afei yɛhwɛ Deɛ aka a yɛbɛtumi ayɛ de aboa wo, na afei yɛpɛ pomasi berɛ bi, sɛ adwuma bi koraa a yɛaboa wo ama woayɛ. Wo ne yɛyɛ adwene. Yɛntumi ntie wo nko ara wo deɛ no na yɛnsrɛ yɛn atiefoɔ sɛ mo monnyegye sika ma yɛmfa mma maame. Ɛyɛ saa na yɛbu atɛnkyea. Pakyɛ wo ne me yɛ adwene. Nti kɔ na kɔpɛ fiewura no nɔmba no bra. Na deɛ ɔde dan no ama wo no nso a wɔregye balance no, pɛ wɔn nso ne nɔmba bra na yɛne wɔnom nni nkɔmmɔ na yɛnhwɛ mmoa a yɛbɛtumi de aboa wo. Wosɔ mu sɛn? Yo. Abusua, aha na yɛde yɛn nkɔmmɔ no bɛsie, na kyɛ sɛ yɛn maame yi nso so, yɛbɛtwɛn no n'anim na afei wakɔ akɔpɛ numbers no de aba no, wɔde ba a, deɛ ɛwɔ hɔ biara no yɛaka ama ɛyɛ wɔn nso so ne ho atumi atɔ no. Na saa berɛ yi deɛ mepakyɛw, ɛyɛ, maame fa Pepsodent yi ma me, why? Ɛyɛ apɔse papapaa yɛ a ɛyɛ original peppermint charcoal Omer's toothpaste Omer's toothpaste wei ɛyɛ charcoal yɛ a peppermint kakra wom mepakyɛw ɛna wei nso yɛ ɛyɛ charcoal no yɛde lemon kakra ato mu a wode twi wo se a ɛbɛma wo se no ho ayɛ fita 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 ɛnyɛ ɛno nko a ɛyi ntokontoko a ɛdeda se no mu no nyinaa afiri hɔ nka bɔne ɛbɛtu aseɛ na abɔ se no ho ban ama wo se no ayɛ dendeenden wo gyina no nyinaa nso Ɛbɛyɛ dendeenden kamakamakama. Enti mekamfo ɛyɛ Omer's Charcoal Toothpaste, Peppermint no ne ne lemon no de ama wo. Yɛ a wodu dwa so a, sɛdeɛ mede akyerɛ woɔ no, wonya bisa pɛ, wobɛnya bi na wode atɔ. Kumasi deɛ, wodu Adeka Last dan no ara mu a, wobɛnya bi. Na afei ɛyɛ Kejetia Dubai nso, wobɛnya bi. Pharmacy shop anaasɛ supermarket biara a wowura mu no, bisa sɛ wopɛ Omer's ne Charcoal Toothpaste no anaasɛ ne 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 peppermint no. Wɔnom de bɛma wo. Yɛn nɔmba a yɛde di dwuma no, ɛyɛ 0244 710 306, 0244 710 306. Wobɛtumi nso afrɛ yɛn wɔ 0243 814 661 na woapɛ bi. Saa nso na Ahomka Heat Patch se wɔtu yaw no nyinaa ase. Ɛyɛ plaster a yɛde nnuro no agu mu, wode tale baabi a ɛyɛ wo ya no a, ɛno ano no. Sima num pɛpɛɛpɛ wobɛhu sɛ adwow kama kama kama. Nkran woduru Origin Chemist wobɛnya bi, Art Farmer wobɛnya bi, Kumase Danny Farmer, Alpha Duo wobɛnya bi. Na afei wopɛ no dodoɔ atu a yɛn number no ɛyɛ 0248 509 003, 0248 509 003. Wobɛtumi nso afrɛ wɔ 0546 444 192. Yɛne nkɔmmɔ no ara Doctor ketewa atena ase, Piwak Natural Health Clinic nyɛ saa? Me mo akɔ aba. Megye wo so me nua ba. Fa yɛ kɔɛ. Meda ase. Ma menkyia w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa awia yi. Okay. Ɛyɛ 3P garlic mixture. Ɛfiri Piwak Natural Health sɛdeɛ wodii kan ɛkaeɛ no. Garlic korɔgye ne yɛde ayɛ aduro no, yɛmfa nka agya, yɛmfa nsuo mfra mu. Ɛno nti mo ahoɔden no gyina ne nan so. Ɛyɛ ntinim, akomam, ne mogya mu adwuma. Ebia obi rehwɛ me, ɔretie me, Ɔwɔ yadeɛ bi wɔ ne ntini mu, n'akoma ne ne mogya no mu. Ɔnya 3P Garlic Mixture aduro yi na ɔnonom a, ne nyinaa bɛtumi afiri hɔ ama apɔmuden mapa ne nsa atumi aka bi. Na ɛnnɛ yɛhwɛ mmarima apɔmuden, na kyerɛ sɛ prostate no ho asɛm no na mereba abɛka no. Ansa na no, mede dɔkta namba reto dwa. Bi a wohwɛ me, wotie me, w'ankasa wopɛ sɛ wofrɛ dɔkta ne no twetwe nkɔmmɔ, kyerɛkyerɛ wo yadeɛ mu kyerɛ no, wayɛ krado sɛ ɔretie wo. Sɛdeɛ yadeɛ no teɛ biara, ɛfiri ne tiri so kɔsi ne nan ase, Wofa number no na wofrɛ a ɛmfrɛ. Rekyerɛkyerɛ mu kyerɛ dɔkta na wayɛ krado sɛ ɔbɛtie wo na waboa wo. Dɔkta number yɛ 0248 92 88 24, 0248 92 88 24. Yɛka prostate prostate no a, ɛyɛ a na bebree adwene yɛ wɔn sɛ prostate no ɛyɛ yadeɛ. Prostate ɛnyɛ yadeɛ. Obi wɔ hɔnom a wobɔ din a ɔse me deɛ menni prostate o. Wowɔ prostate, barima biara wɔ prostate, ɛnyɛ yadeɛ. Ɛho ka anaasɛ kyematew bi ba ho a, ɛna ɛyɛ a na ɛdane yadeɛ no. Prostate no, ɛyɛ adeɛ bi a Nyankopɔn bɔ kaa mmarima ho. Ɛbɔ wɔn dwonsotwaa no ase hɔ pɛɛ. Na ɛno na sɛ barima, wo ne ɔbaa di nna mu nhyiamu a, nsuo no a ɛkɔ ɔbaa no ho akɔdane ɛbaa ba abɔnten no, wo prostate no na ɛrehwɛ ayɛ saa nsuo no de ama wo. Ɛno nti ntena hɔ mma kyematew bi mma ho, ɛnyɛ saa na akɔfa nsɛm pii de aba fie. Na prostate no, ɛtumi nyini. Wonyini kɔ w'anim no, na ɛno nso renyini. Nti wodi mfeɛ bɛyɛ sɛ aduonan hɔ de rekɔ, ɛyɛ 40 years no, ɛwɔ mpɛnpɛnsoɔ bi a ɛnyini bɛduru. Saa nso na ɛfiri mfeɛ bɛyɛ aduosia, 60, de rekɔ no, ɛtumi nyini na afei abɛyɛ kɛse pa ara. Anyɛ saa a, ebia abusua a wofiri mu, wo nana bi, Wowɔ fɛ bi wɔ prostate cancer, prostatitis, ne prostate no ankasa ɛho aka. Wo nso wobɛtumi anya saa ɔhaw no bi wɔ saa kwan no so. Anyɛ saa na woyɛ barima, woretie me, worehwɛ me, wowɔ nna mu yadeɛ bi te sɛ gonorrhea, syphilis, atena wo so akyɛ, wompɛ ani nhwɛ. Sɛ woantreati a, ɛbɛtumi adidi mu ara na ama wo prostate no ɛho aka. Monhyɛ no nso, nneɛma a mabobɔ so yi na ɛtumi ma wo prostate no ɛho ka. Ebia na nna mu yadeɛ, gonorrhea ne syphilis no wowɔ bi na wompɛ ani nhwɛ. Anaa w'abusua a wofiri mu no wowɔ fa bi, wo nana bi wɔ prostate ho kyematew no bi, wo nso wo deɛ no ɛho bɛtumi ate kyema wɔ saa kwan no so. Anaasɛ ɛnyini na ama wo prostate no a enlarge ayɛ kɛseɛ. Ɛno nti woyɛ barima wowɔ hɔnom a wo dwonsɔ ntɛntɛm, woanya frequent urination sɛdeɛ kane no na wo dwonsɔ no, ɛnnɛ yi ɛnte saa. Ɛrekame ayɛ sɛ titiriw anadwo a wada, woka w'ani gu so a dwonsɔ ade wo, woasɔre na woredwonsɔ, ɛbɛ distract wo sleep, wontumi nna. Dwonsɔ ntɛntɛm no, sɛ ɛnyɛ wo kidney anaa wo dwonsɔ twaa no na ɛho aka a, na ɛyɛ wo prostate no na ɔhaw aba ho. Aduru a wobɛnom a ɛbɛboa wo yɛ 3P Garlic Mixture. Tutu mmirika kɔ pharmacy shop bi a ɛbɛn wo na kɔpɛ bi tɔ na no nom na ɛmmoa mmɔ wo prostate no ho ban mfa mma wo. Obi wɔ hɔnom a ɔdwonsɔ ntɛmntɛm sei no, ɔkɔdwonsɔ mpo na dwonsɔ no reba waa ama ne ho atɔ no a, anka ɛnyɛ ya. Ɔbɛkɔ akɔgyina hɔnom akyem ara ansa na dwonsɔ no atumi aba. Ɔrefiri ase adwonsɔ a, ɔte yaw wɔ ne barima mu. Saa nso na ɔredwonsɔ awie no nso, ɔte yaw wɔ ne barima no mu. Ne nyinaa rekyerɛ wo sɛ wo prostate no, ɛho aka. Wohunu saa nsunsuansoɔ wei pɛ, tutu mmirika kɔpɛ 3P Garlic Mixture aduro yi bi na no nom na ɛmmoa mmɔ prostate no ho ban mfa mma wo. Obi nso a ɔdwonsɔ a, dwonsɔ no ntwa da, ɛbɛsosɔ wo akyire koko saa sɛ ɛyɛ dɛ, ɔkra wo sɛ ɔkɔdwonsɔ a, ɔbɛtumi agyina hɔ saa na ɔmmaeɛ. Kaa no yɛn nyinaa na yɛrekɔ, si me na menwonsɔ no, ɛreyɛ adɔɔso. Ɛyɛ animguase yadeɛ, prostate no na ɛho aka. Ɛna akɔfa saa ɔhaw no de aba. Aduro no yɛ 3P garlic mixture, tutu mmirika na kɔpɛ bi tɔ na no nom. Anaasɛ obi a ɔdwonsɔ a ɔte sɛ ne bɛɛma no ɛmu hyehye no. Saa yaw no, kane no na wodwonsɔ no na ɛnte saa. Ɛnnɛ yi asesa. Ɛmfa nhyehyɛ nneɛma pii, tu mmirika na kɔpɛ aduro no bi na no nom na ɛmmoa mmɔ wo ho ban wɔ saa kwan no so. Wobɛdwonsɔ bɛwie no, wobɛhu sɛ nsuo bi a ani nyɛ korɔgyenn ayɛ sɛ mogya di wo dwonsɔ no akyi. Anaa sɛbe wo ne ɔbaa adi nna mu nhyiamu a wo ho resiane wo no, wote yaw wɔ wo barima anim. Nsuo no a ɛwɔ sɛ ɛba abɔnten no nso, na mogya di akyire. Ne nyinaa ntwa yie. Ɛrekyerɛ wo sɛ wo prostate no, ɛho ate kyema. Ɛnna akɔfa saa ɔhaw no de abrɛ wo. Aduro a wobɛnom yɛ 3P Garlic Mixture. Sɛdeɛ ɛyɛ a na yɛdi adanseɛ, wode garlic yɛ aduane a, ahoɔden bebree wɔ mu. Saa na aduro no te, ahoɔden no korokoro a Ɛnte mfiri so. Tutu mmirika me nua barima na kɔpɛ bi tɔ na no nom na ɛmmoa. Ma mensan mfa doctor number no mma wo. Ebia na obi ante. Mesan abɔ number no. Fa number no frɛ doctor sɛdeɛ ɔhaw no teɛ biara kyerɛ mu kyerɛ no na ɔbɛtie na waboa wo. Doctor number yɛ 0248 0248 92 92 88 88 24 24 0248 0248 92 92 88. 88 24. Na ɛyɛ a na yɛka ne sɛ obi adwene ne sɛ aduro ne tɔ no nko ara na ɛhia. Apɔmuden no ho hia dɔkta paa. Ɛno nti nneɛma bi wɔ hɔ, nnuane bi wɔ hɔ na wodidi ka ho na ɛba ɛma apɔmuden no kɔ nkan a, ɔde ka ho sɛ yɛmfa nto dwa. Ɛno nti woyɛ barima anaa woyɛ ɔbaa woretie me a, fa w'aso fɛm me paa. Wokɔ dwa so a, taa tɔ fresh tomatoes fa yɛ aduane, barima. Nnuanennuro bi wɔ mu a ɛboa bɔ prostate no ho ban. Ɛno nti mmaa no yɛnhyɛ no nso, fresh tomatoes, afei carrot. The more no a wodi carrot no, nnuanennuro bi wɔ mu a ɛboa bɔ wo prostate no ho ban. Nnuane no bi wɔ hɔ a yɛnni no sɛ yɛpɛ nti, na mmom apɔmuden a ɛwɔ mu nti, mia w'ani na di no saa na ɛmmoa mmɔ wo ho ban. Afei obi wɔ hɔnom a ɔdi watermelon a ɔyi n'aba no nyinaa to gu. N'aba no yɛ aduro, ɛyɛ, ɛwɔ sɛ ɔwe ne nyinaa de fra. Ɛreboa barima abɔ ne prostate no ho ban de ama no. Afei bitter kola, deɛ yɛfrɛ no sɛ bese barima no, wote kaa mu na wɔde bi retwa mu a, mesrɛ mmu wɔn anikyie na ɛntwam, tɔ bi na di na ɛmmoa mmɔ prostate no ho ban mfa ma wo kamakama. Aduro no nso, nyɛ prostate nko ara na ɛrehwɛ abɔ ho ban. Ɛreboa ɔbaa a ɔwɔ afikyikuro mu yaw, ebia na atena ne so akyɛ, Ɛyɛ mogya no na abobɔ ntoa, ɛntumi mpue abɔntene yie. Ɛna akɔfa saa yaw no de aba. Wonya 3P garlic mixture aduro yi bi na wononom a, ne nyinaa bɛtumi afiri hɔ ama yaw no nyinaa ate akɔ kama kama kama. Wo yadeɛ yɛ asikyire yadeɛ, diabetes, ɛte ne tɛ. Ɛnyɛ asikyire no a wodiiɛ no a aboro so o na akɔfa ɔhaw no de abrɛ wo o. Nipadua no, adeɛ bi wɔ mu a yɛfrɛ no sɛ insulin. Sɛ wo nipadua no ntumi mproduce enough insulin mma wo a, wo glucose nnya baabiara ntena sɛ wo mogya mu na ɛkɔfra. Ɛnna ɛkɔfa asikyire yadeɛ no de ba. Wonya 3P garlic mixture aduro yi bi na wononom a, asikyire yadeɛ, diabetes no nyinaa ɛbɛkɔ. Wo deɛ ɛyɛ stroke yadeɛ, mogya ntumi nni afurusane nkɔ nkwammoa a ɛwɔ w'adwene ho. Ɛnna akɔfa saa ɔhaw no de aba. Adwene no adwodwo, ɛnnya mframa ne nnuane nnuro ahodoɔ a ɛsɛ sɛ ɛde di ne dwuma. Ɛno nti adwene no ntumi nyɛ hwee. na aka wo nipadua no akwaa no, wobɛhu sɛ wowɔ hɔnom a wo se ne fɛ nyinaa awu, wo ba no a wɔnte, wo ti no a wɔnte, ɛyɛ stroke yadeɛ na adan ne ho adi no. Aduro a ɛbɛboa wo yɛ 3P garlic mixture. Obi a ne deɛ yɛ general body pains, obi bɛɛ wiase da biara ne honam yɛ ne ya, wonya aduro yi bi, nsuo yi gugu sei, sasaboro no nnyaa wo, wonya 3P na wononom a, ɛrebɔ awura ntini no mu, ɛyɛ mu adwuma ama saa yaw no nyinaa afiri hɔ. Na mmom bia na obi adwene yɛ no ntanta, ɔda aduro bi so, ɛyɛ aborɔfoduro, ɛyɛ abibiduro, ɔbɛyɛ dɛ anom 3P aka ho, ɛma no nhaw. Wotɔ aduro no na wonom a, 15 minutes, w'aduro bi a wowɔ biara bɛtumi asan anom a ɛnkɔfa ɔhaw mmrɛ wo. Na woahyɛ no nso, aduro no nso wokɔtɔ a sei na ɛteɛ. Garlic a ɛda ho no, ɛyɛ kɔkɔɔ, ɛnyɛ fitaa, ɛyɛ kɔkɔɔ. Aduro no, ɛwɔ toa mu, ɛhye hɔ a, ɛbɔ. Ɛnni plastic bottle mu, ne ti no, ɛyɛ kɔkɔɔ. Wokɔ na obi de aduro bi kyerɛ wo, ɛyɛ garlic mixture, ɛsa yadeɛ a wobɔ din no ara bi a. Wopɛ 3P no, yɛntwerɛɛ 3P nguu ho a, ɛnyɛ aduro no, ɛntɔ. Hyɛ no nso ansa na woatɔ aduro no bi anom. Afei pharmacy shops, herbal shops ateatese, ɔman mu baabi a yɛtɔn aduro biara, Wokɔ a, wo nsa bɛtumi aka bi. Accra, Okaishie, mesrɛ wo fa w'ani kyerɛ Kingswell, Kofi Sam, ɛna Angel Herbal. Ashaiman, ɛyɛ Ekus Pharmacy. Tema Community 5, kɔ Little George. Madina Health Alert Clinic ɛne Post Office no na ɛdi animhwɛ. Kumasi, ɛyɛ Kolinak Herbal, Dani Herbal ɛna Kriske Herbal. Ho, ɛyɛ Albert Sam Herbal. Takoradi, AA Mensah. Koforidua, Gabson Pharmacy. Wɔamomuniawe Enterprise ne Cathedral no na ɛdi animhwɛ. Saa nso na Tamalefoɔ nkɔ wɔ Fakojo Herbal, ɛbɛn Electromart. Kɔpɛ adupɛ yi bi ne w'abusua nyinaa nkyɛ nom. Woyare o, wonyare o, wobɛtumi anom 3P Garlic Mixture. Mede doctor number retwa toɔ na masɔre so. Wofa number no a, ɛmfɛre. Sɛdeɛ yadeɛ no teɛ biara, woantɔn wo yadeɛ a, wonnya ano aduro. Kyerɛkyerɛ mu kyerɛ doctor. Sɛ mpo aduro no ntumi nsa wo, yɛ doctor panin, ɔwɔ ho nimdeɛ. Ɔbɛkyerɛ wo kwan a wode refa so. Number no yɛ 0248 92 8824, 0248 92 8824. Ɛyɛ 3P garlic mixture. Me nua baa mpakyɛw mede m'ano besi ha. Okay okay yoo eh, yɛbɛka akyerɛ wo sɛ bɔ mmɔden ara na pɛ ɛyɛ 3P garlic mixture no bi na bobɔ na biribiara nkɔ yie ɛmfa mma wo. Ebia na ɛnnɛ Adom TV ɛntumi ɛne yɛn ankɔwie sɛdeɛ wɔnom ne yɛ wie no firi sɛ eh, yɛn ara yɛ Chief Justice a eh, ya, ya suspend no no ɔyɛ. press conference bi a ɛsɛ sɛ Adom TV kɔ na wɔkɔfa na yɛn nyinaa nso yɛhunu nea ɛrekɔ. Enti sɛ yɛne Adom di mpaapaemu a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛno ntia, ɛnyɛ biribi bɔne biara. Ɛno nti sɛ yɛdi mpaapaemu a, na ɛneɛ kyena yɛbɛsan ahyia wɔ yɛn dwumadie yi so. Adepa kye yɛn nko ara deɛ yɛbɛba na yɛaba abɛtoa dwumadie no so. Me din de Ɔhemmaa Benewaa, na deɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ ɛnka akyi, biribiara deda n'akwan mu, biribiara bɛkɔ yie de ama wo. Saa berɛ yi deɛ yɛbɛbɔ mmɔden na yɛadi dwa kakra, yɛadi dwa kakra, na dwa a yɛredie no yɛntwa yɛn ho na afei yɛnni dwa ntɔn adeɛ kakra na yɛnte ɛno mfiri mu. Ade tɔn no ara no na ɛde ɛyɛ sika no ɛba nti yɛtɔn adeɛ a na nso wayi w'asom paa na watie fi sɛ ade pa na ɛtɔn ne ho. Pepsodent charcoal ɛne Pepsodent herbal toothpaste ɛyɛ Unilever na ɛde aba adwa soɔ atena ɛyɛ Ghana man mu ha mfie bebree na ɛno nti Ɛno nti, waka akyerɛ yɛ sɛ nnuane no a ɔde agu mu no nyinaa no, wɔda no adi ama yɛahunu. Ɛɛ, ma memfa wei ntwa mu ansa na yɛatwa yɛn ho no, na ɛɛ, na ɛsɛ sɛ yɛyɛ no ntɛm so de ma ɛyɛ abaatan yi, efisɛ wɔnom nso so yɛ abaatan. Maame, bra. Ɛɛ, yɛntumi nhwɛ ma mo ba a yɛnnya mo kwaakwa saa. Ɛfiri yɛn general manager so de bɛsi fam. Yɛahyehyɛ sɛ wɔ berɛ dwumadie so, ɔbaa bi a ɔbɛba biara yɛma wo ntoma. Na ntoma no ayɛ nkae dum, ɛyɛ ɔdɔ ntoma. Yɛ berɛ biara wɔ hɔ a, afutuo a wobɛnya no ha no, na wode ayɛ abɔ w'abrabɔ yie. Wofa ntoma bi a, na wakae sɛ aha na yɛde maa woɔ. Nti mpanimfoɔ se mema no nsi wo so na wokɔ a woabɛn. Maame, pagya ma me na wo nso wo deɛ ɛno no. Ɛɛ, Auntie Feli, wokɔ yi, ma w'adeɛ no yɛaka asom. Dwetire no yɛregye ama wo nti na yɛde ntoma yi ma wo. Nti wofa bi a, na woabɔ mansofoɔ amaneɛ sɛ wobɔ wo bra soɔ no, ntoma a yɛde maa wo nie. Sɛ ampa abrabɔ no bɛwie wo yie. Woate? Somewhere. Ɔnhyira wo nso paa. Amen. Amen. Amen amen paa nyame nso wɔnyɛ mu nyinaa mo kɛseɛ paa right abusua nti sɛdeɛ mekaeɛ no na mewɔ ɛyɛ Pepsodent charcoal ɛne Pepsodent herbal ɛso ɛna mewɔ na sɛdeɛ maka no nnuane nnuro bebree na wɔnom de agum fluoride ɛwɔ mu bi na afei nso so wɔnom de bidie ankasa bidie ankasa na wɔde ayɛ na afei lemon wɔ mint kakra wɔ mu a kyerɛ sɛ ɛhyehyeɛ zinc no bi wɔ mu a ɛno na ɛma wo se no ɛyɛ fitafitafita na afei ɛsan hyɛ no den ma ɛnya ahoɔden. Charcoal white no deɛ, ne dwumadie ara ne sɛ ɛyi se no so nkekaawa no nyinaa afiri hɔnom ama se no ate fitafitafita. Woduru baabi a wotumi fee wo se sere ma w'ani gye. Wasan de sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asu! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan de me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no. Woasɛnde sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asu! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan de me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? Taptapsend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiaa, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownload app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ, ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5, ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10. For free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntoo hwee. Tap tap send deɛ, no. Wa sɛnde sika no? Ok ɛneɛ ma me nkyɛke na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ ɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔsɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛkyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no. Wa sɛnde sika no? Ok ɛneɛ ma me nkyɛke na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ ɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔsɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no. Wa sɛnde sika no? Ok, ɛneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ ɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔsɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛkyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no. Wa sɛnde sika no? Ok, ɛneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ ɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔsɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛkyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no. Wa sɛnde sika no? Ok, ɛneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ ɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔsɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? Tap-tap send deɛ, ewiase afa no aba bi a obiaa, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownload app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ, ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5, ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo, ɛyɛ $10. For free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntoo hwee. Tap tap send deɛ, no. Wa sɛnde sika no? Ok ɛneɛ ma me nkyɛke na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma me mfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a, ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛkyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no. Wa sɛnde sika no? Ok, ɛneɛ ma me nkyɛke na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma me mfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a, ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no. Woasɛnde sika no? Ok, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii. Sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa 5. 5, Na dwumadie wei no yɛne aburokyefoɔ nko ara na ɛredi, enti sɛ wowɔ USA, wowɔ UK, wowɔ Canada, wowɔ Germany, wowɔ France, anaasɛ wowɔ Switzerland, mepa kyɛw, ɛmfa ho ne kuro a wofiri so, yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ, sɛ woyɛ Akan, woyɛ Fanti, woyɛ Ewe, woyɛ Ga, woyɛ Bono, anaasɛ woyɛ Sremuni, sɛ woredi afahyɛ bi, anaasɛ wo birthday bi na woredie, woreto wo ba din anaasɛ dwuma bi a wodie no, wobɛtumi de afa Nhyira FM so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free! Wei yɛne aburokyefoɔ nko a ɛna yɛyɛ. Enti wowɔ aburokye baabi a mepa kyɛw, wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi, ɛdeɛn na wowɔ? Number no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no ɛyɛ 0540 112 434. Number korɔ no asan nso wɔ WhatsApp, enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so, deɛ wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free! Ojo! Ɛno ara nso woadownload app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Are you planning a trip, vacation, business, or adventure? Do you dream of an internship, work, or study abroad? If yes, Bonva Stores has you covered. We will assist you every step of the way. Explore the world with our exciting tour packages, expert tour guides, and our experienced travel consultants are ready to serve you. Find us on Ecocent Road, Eja Kumasi. Call us on 026 167 1686. 026 167 1686. Or 053 109 0068. 053 109 0068. For further enquiries, email us on info at bonvastores.com. Visit us on www.bonvastores.com. Bonva Stores, the, the joy, joy of tourism. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise on visa applications. 5. Na dwumadie wei no yɛne aburokyefoɔ nko ara na ɛredi. Enti sɛ wowɔ USA, wowɔ UK, wowɔ Canada, wowɔ Germany, wowɔ France, anaasɛ wowɔ Switzerland, mepa kyɛw, ɛmfa ho ne kuro a wofiri so, yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ, sɛ woyɛ Akan, woyɛ Fanti, woyɛ Ewe, woyɛ Ga, woyɛ Bono, anaasɛ woyɛ Sremuni, sɛ woredi afahyɛ bi, anaasɛ wo birthday bi na woredie, woto wo ba din anaasɛ dwuma bi a wodie no, wobɛtumi de afa Nhyira FM so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free! Wei yɛne aburokyefoɔ nko a ɛna yɛyɛ. Enti wowɔ aburokye baabi a mepa kyɛw, wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi, ɛdeɛn na wowɔ? Nɔmba no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no yɛ 0540 112 434. Nɔmba korɔ no asan nso wɔ WhatsApp, enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so, deɛ wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ, ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free! Yeah Ojo, woasɛnde sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kai! Me a na ɔsɛ ɔyɛ aduane yi, sɛdeɛ wosi ne ne kaeɛ no pɛpɛpɛ, m'ani agye ho. Efisɛ wontumi mfiti prɛko pɛ mfa w'asɛm mma mma yɛntie wɔ bi deɛ na yɛmfiti mmoa wo. Ɛba saa koraa a, wɔn a wɔrehwɛ yɛn no mmoa yɛn. Wɔbɛhu sɛ ɛnyɛ saa na ɛyɛ no. Te sɛdeɛ wosi kaa no no deɛ, ɛno ara no no. Nti wɔnkɔ mmerɛ bi na wode namba no ba na yɛfrɛ no yɛhu no nokorɛ wɔ mu a, na mmoa bi wɔ hɔ a na yɛde aboa. Na mpanimfoɔ sɛ ebi hyɛ w'anum koraa na woto ɛbene. Nokorɛ no wɔse ebi kura no. Nti no saa no deɛ mmoa bi wɔ hɔ a, megye di sɛ ahwɛfoɔ bɛboa yɛn ama biribi ayɛ kama. Nti na mekɔ sister yi deɛ yi so yi, ɔne wawo nnum yi a ɔne bɛrima. Felicia. Metu no fo kakraa bi, afotuo na mede ma no. Ɔbaa sɛ wokɔ saa situation no wawo nkwadaa nnum a, deɛ aka yɛ sɛ wobɛyere wo ho apɛ sika. Saa. Sika na ɛwɔ sɛ wopɛ na ade hwɛ wo mma no. Sɛ bɛrima no hwɛ wɔn mo, sɛ wɔnhwɛ wɔn mo. Na ɛwɔ sɛ wontumi so ntena wo so a 46. Ɔhemaa. Maame. Obi wɔ 40 years, deɛ akɔ n'ani nti, ɔsɛ ɔbɛhwɛ ne mma. Obi ne kunu wui na ɔwɔ 40 years, ɔsɛ ɔnware biom, nkwadaa no nti. Sɛ nkwadaa no nya mpagyampagyaa saa a, hwɛ barima ko a wo ne ne san akɔhyia sɛ ɔbɛtumi aboa wo. Ɔn so ɔno ara ne deɛ ɔne ne hwɛɛ kwa na ɔntumi nhwɛ ne baako pɛ no o. Nti ɛba sɛ hwan na ɛbrɛ? Nti mede tu nnipa a ɛba nyinaa fo sɛ nnipa num ɔmo hwɛ nyɛ yize o. Ɛna fam. Ɛna fam. Panyin wɔ 23 years. 23 years. Nti woanhwɛ yie a ɔho. Panyin wɔ 23 years no. Wobɛhwɛ na wo age na wɔ manana bɛyɛ num. Ti sɛ saa manana. Ɔno no wo ba. Ɔno no wo ba. Sɛ sɛ wo nso wo wo. Because wɔyɛ bɛrima ne nyame anyɛ wadom ɔkɔtɔ akorɔmfoɔ mu a wapira. Because wontumi mmoa no. Wɔyɛ abaayewa a obi si ne pɛ ɔbɛkɔ. Ne pant a ɔbɛhyɛ. Ɛka ne sɛn ɔmenstruate a ne mhm, pad ɔbɛyi su mm. ɛnoma nketenkete bebree wonya ma no mm. nti sɛbio sɛbio wiini bi a na wakɔ akɔfa no wɔn nso de nkwadaa no bi sa bɛka nti wabrabɔ bɛsɛe mm. nti wasefoɔ bɛyɛ dɛ na ayɛ nhyira basa wotena ase sɛ dɛbi ma wonnum ne boafoɔ biara mɛyɛ adwuma na mahwɛ nkwadaa no wode 50 series gurom 50 million akɔ gurom mɛdam ase. Ne ti yɛ kwabena na waka bi. Ɔkasa yie paa. Ɔkasa yie paa. Nti ɔmfa nto ne kotodwe mu sɛ next time no adwuma no a ɔreyɛ no ɔnyere ne ho ma sika no nyini na ɔntumi fa mmoa ne mma no. Okay. I rest my case. I rest my case. Eh, evangelist nso ɛbɛ sɛ objection. Evangelist. Ɔbaa pa. Wadaroma, yɛnkɔ ɛ. Okay, nyame nhyira wo. Amen. In fact, nyame nto nkwam. Amen. Case no nyinaa deɛ wawo five no case no ɛyɛ exclusive case paa. Ɛyɛ dɛn? Exclusive. Mm. Mapa no a ɛɛ maame no a ɔse ɔpɛ baabi atena na yɛtu no no. Mhm. Ɔnye ntom sɛ waba the right place. Okay. Yɛbɛboa no sɛdeɛ ɔde faa n'akwan mu. Sɛ ɔkɔ na te saa deɛ a, mm. nhyira fam bɛboa no because yes problem bi yɛ program biara no. Yes, that's right. Ana yɛn nua bɛrima no senate deɛ no nso no meka sɛ wayɛ adeɛ. Wagyina sɛ bɛɛma ne busuani especially yɛn nuanom Muslimfoɔ ne Nkramofoɔ no deɛ sɛ wofiri mu a wo ba deɛ yɛ a na wɔn mfa ne nni agorɔ because ɛyɛ wɔn agyapadeɛ. Okay. Na menkɔ deɛ ɔwɔ five no yɛn nua bɛɛma no a ade yɛn nua bɛɛma no onim laa yɛ ana. Ɛmu deɛ hia. Deɛ ɔkɔfa ɔbaa wa wo five yi. Kwaku yɛ boa. Ah wagu mɛɛma anim ase. Mm. Adɛ. Tie. Ɔbaa bɛrima wahu aman bebree wɔ abɔnten. Ɔbɛtena amiamia w'ani si sɛ kɔnfoɔ mpena sɛ ɛna yɛdi 5000 yɛdi bɛrima no maame deɛ yɛ sei bɛrima no deɛ yɛ sei. Wo ɔba 5 no nyina yɛ nyina ne yɛdi yɛ. Kɔla 5 first one 23 years wɔani bi. Second one. Awurade. Dabi o, wani wani deɛ he bi. Wodi sika no bi. Ɛno sɛ bɛrima no a wakɔ wɔn asɛ deɛ. Dabi. Mo ma no deɛ mo de ba no, bɛba bɛrima no yɛn ni ada hɔ o. Wo ɔbaa. First one deɛ ɔne ne wɔ five no, sɛ wo na woyɛ correct a wo obi bi ada mu a, where is that husband? Pass the thousand questions. Yɛmmisa sɛ saa bɛrima no ɔwɔ he? Dabi o, obi nkɔto n'atopa five fa bɛgu obi so. Ɛna na ɔpɛ sɛ saa boy no ɛnkyɛ ɔbɛwu. Ne kunu no. Ah! Sɛ na ɔbɛrima no nso nim. Tie! Ɛna meka kyerɛ no sɛ wagu mmarima anim ase. Kɔlaa five. Na two koraa ɔkɔ mpaebɔ. Two koraa mpaebɔ. Gye sɛ ɔsu ansa na wanya bi. Na three, four, five. Wasan bɛwu two aka ho. Seven, perfect number, wobɛwu. Wobɛwu. Nkwadaa seven egu so ɛna ɔbaa wei ɛna ɔne hwɛ nkwadaa seven. Ɔbaa otumi bɔ ɔkɔɔdu ɛkyerɛ sɛ ɔwo yɛ koraa no wɔwo yɛ wantɔ ntoma ama no. Sɛ ɔbaa wei yɛ nyansafo a ohunu sɛ bɛrima wei wapoa me. Nkwadaa five wagye me ɛde me atena ne fie ɔkɔba me ne ne te asomdwie mu. 50 million na bayerɛ no asɛm a ɔka ɛyɛ yɛ nipa seven ɔka ho eight bɛrima no ka ho nine. Ɛne yɛn nyinaa te fie. Bayerɛ no ɔnni ne fie, ɔdi n'afuom. Daabi, ɔde baako pɛ na ɛkɔ. Ɔde baako pɛ. Afuom a boys boys ka ho a Ɔde wɔso. baako pɛ na ɛkɔ. Ɛma w'adwene bi wɔ awareɛ mu a ɛnyɛ. Ɔbaa wɔ sika yɛ ni, bɛrima sika de yɛdi na wo sika na akakyɛ si asi so. Ɔbaa sika akakyɛ asi so. Bible sɛ. Ɔbaa sika yɛ ni. Ɛnyɛ nokorɛ, kyerɛ me quotation no. Quotation ni hɔ. Oh, ɛne afiri mo mo hɔ. Bible se mmaa yɛ aboafoɔ. Thank you. Let me clap my hands for you. Mmaa yɛ boafoɔ. Wobɛboa adeɛ atopa mu anaa adeɛ? Kyerɛ me adeɛ ɔbaa wei ɔde boa bɛrima no. You just name one thing. I'll off my words. Kyerɛ me adeɛ baako ɔbaa wei ɔde boa bɛrima. Nfa asɛm wei nkɔnka yɛ wɔ ha. Dabi wose wo na woresi objection ayi case ayi bɛ ba sɛ woresi ayi bible quotation ba sɛ bible sɛ ɔbaa yɛ boafoɔ. Okay kyerɛ me atopa mu na woboa no anaasɛ adwuma mu anaasɛ afotuo mu anaasɛ deɛ ɔboa bɛrima wei a bɛrima wei. Ɔba wei aboa bɛ aboa bɛn. Ɔmɛ boa no anka wɔ wɔ ne ho kyerɛ ne ho amoa no. Ɛdeɛ mmoa ɛdeɛ mmoa bɛrima no ɔdi kan no wo boa no nkɔ aduane agya hɔ ɛma wei yɛ fɔm vision killers ɔbaa sɛ bɛrima kɔm kekim ɛte sɛ deɛ nka ne akɔtɔ nk ayi ɛ sɔnsɔn akɔtɔ ntɛm yɛfɛ no vision killer bɛrima baako no awo five wadwane hɔ akɔ obi abɛhu mmɔbɔ ama baabi atena ɛhwɛ wa wasan ɛsɛ ɛhwema no so mese saa bɛrima no ɛnkyɛ wobɛwu Nti ɔba ɔbaa bi sei no bia ne ne mmɔ bra ɔbaa ma bɛrima bi onim laayɛ bi a na ɛfa ɔbaa wawo five bɛrima wonim laayɛ ɛma bebree wɔ hɔ a wobɛtumi ne bia na one two three four five woso no na abɛwo tu wɔn bɛwi adwomfo asi. Objection. Objection over sustain. Abusuafoɔ objection over sustain. Maame ti birthdays wei mfiri mu sisi a na Frankis yɛ kɔ de a na ɛyɛ. Ɛyɛ Carlos Fuga. Ɔyɛ the CEO of Mikal Shipping and Trading Company Limited, Airport ɛna afei Tema. Ɛfiri Rev. Doctor Cynthia Okyei Bafo hɔ, ɔse ɔwihye wo happy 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 blessed birthday. Na eh eh bɛrima fa to so ma me na menyɛ na menkɔ me ahaa. Na ɛsɛ ɛyɛ Carlos Fuga ɛna ɔda soɔ no, CEO of Mikal Shipping and Trading Company Limited, Airport ɛne Tema. Eh ɛfiri yɛn ankasa yɛ maame Rev. Doctor Cynthia Okyei Bafo hɔ ma wo happy happy blessed birthday. Lovia Grace Mensah nso redi ne birthday ɛnnɛ, ɔdi n'awoda nnɛ. Nana Sapon, Priscilla, Pat ɛne abusua no nyinaa se yɛma wo happy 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 blessed birthday. Awurade ahaa Lovia nso na abɛda so no. Lovia yɛ wish wo happy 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 blessed birthday. Nyankopɔn wɔ nhyira wo. Eh, Lady Gold. Ɛsɛ wɔse objection over sustain. Yɛnkɔ ɛ. Yɛbɛfa no saa. Yo, yɛkyea atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa awia yi so. Okay. Deɛ me nso mɛka ne sɛ bɛrima no ohun sɛ yɛn nua baa no ɔfo. Deɛ nti na ma meka saa, ohun sɛ ɔfo because ɔbɛtoo no na okuta mmamu num. Ɛno nti ɔno nso yɛ n'adwene sɛ ɔbɛyi so bi na wakɔ. Okay. Because ɔbaa sɛbi wo kunu nwuiɛ. Ɔbaa no ɔkasa no ɔse mehuu sɛ amboa me nti na anka bɛɛma wei baeɛ no na mepɛ sɛ anka mɛgye no abaaba but mmaa wɔ soft heart nti time biara yɛma mmarima no fooli yɛn nti wa yɛn nua baa no wama n'ani anna hɔ okay. Ɛna wasa akɔ fa bɛɛma a sɛbi ɔno nso pɛ sɛ ɔbu no kwasea first one ayɛ obi na me musa sɛ mmɔfra no a wɔn di anim no wɔn wɔ he wɔn abrabɔ koraa te sɛn na wakɔfa bi a sɛbi baako afiri mu mmienu yi a ɔne bɛɛma awu sɛ baako afiri mu Nti sesei aka baako. Nti yɛn nua baa no sɛdeɛ na ama meka no, wo ankasa ɔbaa a woyɛ w'adwuma, wokuta wo sika, sika a wowɔ die yi, tete no na ɛmu odu sɛdeɛ saa time ɔka 5000 nyɛ sika ketewa. Nti na nka wobɛtumi de ayɛ w'adwuma na woabɔ ho so sɛ ɔbaa. Ebi mu yɛ, mmaa no ebi yɛ. Yɛn nuanom mmaa yɛgyina saa akwannya wei so yɛaka kyerɛ sɛ yɛma yɛn boɔ nyɛ den, na yɛma yɛn ani nyɛ den, na yɛnhyɛ yɛn ho so, na yɛntumi mmɔ bra, na yɛmfa nhwɛ yɛn mma. Na bɛrima ɔnyɛ sumyɛ na yɛde yɛn ti ato no sɛ bɛrima yi ɛɛ ne sika a ɔka yi yɛn yɛnsrɛ awurade sɛ ɔde bɛba ɔde bɛba san sɛ ɛɛ afidi kɛseɛ yi so deɛ yɛmɛkeka nsɛm ɛngyaagya yɛn ho saa because mmara ne wo ɛbɛdi nti yɛsrɛ awurade sɛ ɔmfa sika no mmra because obi wɔ a ɔho sɛ waba radio so nti ɛne ɔbɛka bi no agya ɔhwɛ ne how far na ɛbɛkɔ ntumi nka mfa ne ho ni Sɛ wamfa sika no amma deɛ a, yɛde no bɛfa mmara kwan so. Nti yɛn nua baa no na yɛsrɛ sɛ ɔno nso so, sɛdeɛ na wo ne no kasa, wobisaa no question sɛ, sɛ sika no ba a, ɔsɔ mu a, biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ. Mete sɛ ɔyɛ hoo bi wɔ hɔ. Na hoo no a ɔyɛeɛ no, amma kɛse but me deɛ metee. Na wɔnhwɛ sɛ saa hoo no ɛnkɔyɛ hoo a ɛkɔfa nsɛm aba. Because mmaa no bi nso wɔ hɔ a, ɛnam sɛ yɛabu no kwasea akyɛ nti no, ne nsa sɔ sika no mu a, awareɛ no ɔntena mu bio. Ɔde barima no anim nso bɛyɛ fam. Ɛbɛyɛ nsɛm bebree nti yɛbɛsrɛ no sɛ mma no mfa saa suban no so nkɔ. Nti deɛ meka kyerɛ me nua baa no no. Ɔba ba bɛrima nyɛ sumyɛ nso mo kɔ bɛrima ho mpaebɔ. Bɛrima bie no a wakɔ ɔbaa ho mpaebɔ. Ɔno ara na kɔ bɛrima ho mpaebɔ. Ahoma no so ayɛ hyehyeehye a ɛsɛ sɛ yɛkɔ yɛkɔ ahoma no so na yɛmfa yɛfrɛfoɔ no na yɛne wɔn mu nkasa. Mesɔre a na wɔama me ɛyɛ WhatsApp number no magya krataa no wɔ hɔ. Yɛhwɛ sɛ yɛnya obi wɔ ahoma no so a. Hello. Me maame adwoa papa bi ei. Ei. Asomdwoe nka wo nka Evangelist Digraf, Mama Gold ɛne Mama Bibi sei. Bibram. Paa. Mama mo ba Kwame Amoakode abɛrɛ friend original Nigeria the building contractor papa Kofi Adesu. Ɔwɔ me, wei deɛ ɔda nwoma aburo, me ara me papa Pele wɔ adanse akwansie mu, ofiri mu, ɛno a na ɛdi nnawɔtwe da. Megyina afidie kɛseɛ so ada dɔfo yi deɛ ɔbɛsi bɛgya papa Pele bɛdi nnawɔtwe da wɔ adanse akwansere mu. Meda wɔn nyinaa ase, Nyankopɔn nhyira wɔn papaapa, deɛ wɔmfa wɔn ho biara no, Awurade nhyɛ wɔn ne mma. Ɔwɔ me hɛ, na sɛ me nua bɛrima no, sɛbi mekura sɛ obi kura tumi kɔ mpragye sɛ me nua fie sɛ kyampɔ borɔfo no papa taa. Mpragye tumi si dan ka ma ɔbaa. Na wɔn no nya wuiɛ no, ɛna wo kɔfa ho ɔba no ka ne ba akyerɛ wo, wo a wonnim dada. Na mmom ɛma nhyɛ biribi nhwesɛm a, sɛbi mmarima no, yɛte yɛbɛyɛ mo line no a, line no de bɛtwi ma yɛn duro o. Aho, sɛbi ɔbarima ɛbɛn, wo kunu baako no deɛ, deɛ ɔyɛ ɔno, menyɛ ɔsaa, me nipa bi sɛ ɔso bɛgye to so, asase no ɔbɛgye to so, na mmom ɔnya atetɛ mu wie na ɔde adeɛ no brakyɛ no pɛ, na afei wabrɛ ase bɛdi adi, nti sɛ bɛrima no, sɛ me ntɛm yɛ nso ɔde tumi sɛ, daso nyɛ sɛ na Anyɛ hwee ɔbɛbɔ de yɛ adwuma a ɔma yi ɔbɛma ɔmo bi adi na ɔpɛ sika no mmra da so bom na bio edaase pii. Yɛn nso yɛda wo ase paa na wahoma no ɛkeka ne ho kakra. Okay, hello. Mama, Ayɛ wo so oo. Me dɔfo bɛn ni? Wo din, baabi a wokasa firi? Ɛyɛ waa ne deɛ Ɔnabo Wine Asante bɛkɔ asa nso wiase asante no no way no way bɛkɔ a lotto agent bɛrima si otuo mama mɛbɔ ɔbaa no aba so na bɛrima no nso saa ɔyɛ ɔbaa bi a na bɛtumi de saa saa sɛ deɛ ɔka no de aboa na wɔsan de saa saa de asa aka ho na yɛ m'ani gye sɛ bɛrima no mo ne bɛrima no kasa ɔkaa sɛ sɛ no ntaa na ɔde bɛma no mmom bɛrima no dwuma bi no woka ɔsɛ wofrɛ no no na ne kasa mu yɛ sɛ asɛ na biribi kakra a ɔyɛbɛsrɛ no ɔnyɛ no korɔkorɔ baabi a ɔnhwɛ sɛ ɔde baa saa sika no bɛma ɔbaa no ɔmfa sika no ma ɔbaa no ɔbaa no nfa yɛ dwetire no ɔmfa mmoa no na ɔmo ntumi mmɔ bra sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa no srɛ no paa ɔmfa respect ma nhyira na ɔmmoa no sika no ɔanhwɛ yɛ a ɔka ne sei no ɛnɛ galamsey asɛm no a ɔka no ɔhwɛ a na akɔyɛ biribi wɔ hɔ ɔmfa sika no ma ɔbaa no meda ase. Yɛda wo ase paa. Eh, abrokyefoɔ WhatsApp line no mepakyɛw ma me nfa nto dwa. Ɛyɛ 0549 801751, 0549 801751. Eh, nti eh, pa eh, eh, Tɔme yɛ a na wahwɛ sɛ bi a obi ɛba so ɛwɔ hɔ a. Na ɛyɛ WhatsApp voice note koraa no a, ɛma ne mmoro sima baako. Yɛbɛbɔ ɛde ama wo. Right, yɛnkɔ. Hello. Hello, Ɔhema. Papa, o. Ma ma ha ɛ. Ah mu mpakyɛ wo din baabi a wokasa firi. Frederick ni Adwumanka kasa. Oh bɛrima Frederick yɛn kɔ. Ma me nfa nkyia mma me maame baabi biara ɔwɔ biara mama Efe baabi biara ɔwɔ biara mma no aha. Oh maame no hmm n'asɛm bi wɔ hɔ a ɛna ɛno ɔden. Ɔse 50 million first one ɔde asɛn ne man no ho. Maa no bisa no asɛm baako, ɔsɛ ɔde yɛɛ dɛn na maa no? Wo sɛ ɔntumi nyi ano o. Ɛna ɔsɛ ɛna wantɔ ntoma baako koraa ma me, ɛna ɛyɛɛ dɛn? Na wo ankasa woboa wo ho sɛn? Maame, ɔnsan nkɔ na ɔmbrɛ na wei deɛ ɛno ɔden. Meda mo ase. Yo, yɛate ɔbɛkɔ asan aba. Okay, hello? Oh, mesrɛ wo na woatwe wo ho afiri w'afidie no ho kakra de ama me. Hello? Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me dɔfo wo din baabi a wokasa firi. Yay! Ɔsɔfo mɛta wɛ. Mede ta buo maase. Ɔsɔfo yɛnkɔ. Nyankopɔn nhyira mo ɛwɔ dwuma pa mu bɔ. Na edu mmerɛ bi a Ebia mmarima ne mmaa no nyinaa, dwuma bi ɛfa adeɛ afo dodo. Bi a wɔn baako baako anim deɛ, a na ɛda nso. Sɛ wɔn nso wɔnyɛ adeɛ ɛfoɔ. Na dada da adeɛ ɛfoɔ nso deɛ sɛ ɛteɛ biara oho bɛte. Na oho te nso a, the end of the day no, wow life. Nyame nhyira mo. O dwuma pa daa da mo bɔ. Mama efi ama no mama ba pɛ. Nyame nhyira no so. Baabi biara wɔ biara so. Yɛafe no. Yɛafe no no mɛtra yɛ. Nyame nhyira wo. Bye bye. All right, ma me nhwɛ. Hello. Hello, maame. Papa. Nana Mpɔnsa tena ɔtɔ so mmienu ni o, Sante Asem Kurufa. Nana Wadaroma, yɛnkɔ. Maame mmɔ m'aba so ɛna awiei na menkyia me wura Nana Daso Frimpong, ɔsɛ ɔbɔ m'aba so paa. Na me deɛ meka no yɛ ɔbaa no a wawo nnum no a wasan ne obi akɔwo mmienu aka ho. Na mebisa sɛ, enti Nyame ayɛ w'adom, woanya nkwadaa nnum, afei nka ɛdeɛ bɛn biom na aka? Wobɛyere wo ho na wo ara ankasa woabɔ wo bra ayɛ adwuma de ahwɛ wo daakye no, wosɛ kɔfa barima biom asan ne no awo. Wei Nyame ampata a, sɛ wei awareɛ yi anyɛ yie a, na wasan akɔfa foforɔ. Ne nyinaa na wode ɔhaw, wo ti anyɛ yie a, na nkwadaa yi abɛyɛ street boys. Afei na ɛnnɛ nnuru bɔne aba yi, na wɔde wɔn ho rekɔgye mu, na wɔannya mfaso papa biara wɔ nkwadaa no ho. Nti yɛbɛsrɛ, nnum deɛ nka ɛyɛ. Ɛso ne nyinaa akyi, anya aba awie. Nti barima no sika no a waka sɛ 7,000 ɔde bɛma no no, Nyame adom na ɔde ma no a, ɔnhwɛ so yie. Esiane sɛ wanhwɛ yie a, ɔde ne nkwadaa no nti nkwadaa no nti wobɛhu ara sɛ sika no nso asa ahye na akɔfa asɛm foforɔ de aba. Nti sɛ sika no ne nsa ka a, ɔnhwɛ sɛ deɛ ɔsɛ ɔde yɛ no, ɔde bɛyɛ na aboa ɔde ne mma no. Nyame nka mo ho. Tɔmɛ hwɛ aburokyefoɔ no ma yɛn hwɛ na Hello. okay yɛn fa fam Hello. ha baako Hello. mmienu okay obi aba so afiri no wa hello. Hello. Hey, na adan yɛ network no. Okay, okay. Uh, uh, hello. Ɔbaa Bene. Hello. Hello, Papa. Good afternoon. Good afternoon, oh. Pacho, wo din baabi a wokasa firi? Yo, yɛfrɛ me Bra Kwasi, mekasa firi fie ase. Ɔbaa na mese ɛne case na ɛni ka. Bɛrima no ɔyɛ kwaseabuo. Ɔyɛ kwaseabuo. Ei, kɔfa ɔbaa a wawo nkwadaa num. Ɛnyɛ kwaseabuo a. Me yɛ sɔfo meta w'akyi, ɛyɛ kwaseabuo na ɔpɛ sɛ obu ɔbaa no. Wɔpɛ bi ayɛ nti, wɔhyɛɛ da kɔbɔɔ kɔkɔɔkɔ. Wɔnni awareɛ bi a ɔde waa no. Nti mesrɛ yɛn nua mmɛn, ɛyɛ a wɔmma wɔn boɔ nyɛ den kakra. Ei! Wane obi a wo mmamu num wanwa na obi aba na ɛyɛ wo dɛ sɛ wanya kunu. Ne ɛyɛ wɔn hwehwɛ m ne yɛnkɔbɔ ne dua kwasiampa nyi. Nyame nhyira mo. San yasantema mu ha yɛwura wama yaso ate sɛ dua bɔ deɛ mepakyɛw yɛmfa ntoto yano saa nti wadarema bere foforɔ no na wahyɛ no nso de ama me memfa deɛ otwa toɔ foreign one no sila ntomu ho na ma memfa baako pɛ nso so hello. Hello, me nua baa me mu hoo. Agye wo so oo papa, pakyɛ wo din, baabi a wokasa firi. Me din ano Ɔfaya, mekasa firi Ɔfen so Adegya. Oo papa, wadaroma yɛnkɔ. Yoo, ɛde yɛ wo adeɛ no na meba mu ɛne me nua baa no deɛ. Ɛnokwasɛm ni, Agya Yeboah, wakasa yie. Mɛsrɛ me nua baa no, ɔnya aboterɛ. Sɛdeɛ Agya Yeboah aka akyerɛ no sɛ ɔmmra ɔso ɔbɛba no. Maame, mesrɛ mo, ɔba a, monhwɛ na momfa asomdwoeɛ ngu akwan mu, na Agya Yeboah ɔne ne yere wɔn nsa ntena asomdwoeɛ mu yie mpo. Yɛnim sɛ mo deɛ mobɛyɛ no saa. Meda mo ase pii. Nyame ɔnyɛ mo kɛse. Dase bebree eh mentumi mfa ɔfrɛfoɔ biara biom na saa berɛ yi deɛ yɛntu mmirika ɛ na yɛnwura AB Herbal Centre Doctor ketewa watena ase Doctor ma wakɔ aba na pɔm te sɛ eh adom kita yɛ mu paa ɛna wode yɛfa he. Eh, AB Herbal Clinic wonim sɛ ɔte yɛn nka ma yɛba bɛka ani yadeɛ ho asɛm. Okay. Ebi a meka kyerɛ sɛ w'ani ne wo kaneɛ nti sɛ wonya te Sɛ w'ani ne wo bɔ nkae a, ntena ase mfa wo nsa nhyɛ wo demmire fam ntwɛn sɛ w'ani no ndu mu koraa. Ɛsiane sɛ ani no biribi da mu a yɛfrɛ no lens. Saa lens yi na otweaduampɔn de dom wo a ɛtumi boa wo ma wotumi hu adeɛ. Na sɛ saa lens yi hyɛ pɛ, ɛnyɛ adeɛ a w'ani no obiara bɛtumi ayɛ biribi afa ho. Agye otweaduampɔn no aka sɛ daabi, ɔsan de wo sight no rema wo bio. Na mmom dɔkta bi nni wiase a sɛ w'ani lens hye a na sɛ ɛdum koraa a, ɔbɛtumi ayɛ biribi de afa ho. Enti mesrɛ wo, nnɛ yi a w'ani no gu so a hyɛ aseɛ bɔ wo nkaeɛ, ɛyɛ kɔkɔɔ apuru nso ɛrekeka wo no, na wabɔ mmɔden ara na woatutu mmirika na woabɛpue mu ABA Herbal Clinic. Na woba a, yɛade ko a hyɛ aseɛ de saa signs and symptoms yi ba yi, yɛatumi aboa wo ma woahu, na afei yɛatumi aboa wo atu aseɛ. Mese wɔn nipadua no deɛ ɛnam hɔ saa no, ɛno nti na yɛtumi boa sɛ yɛn ankasa yɛde ndubena ne amba, nkuhene ne abena ɛna yɛayam no te sɛ adusam ɛna yɛde rema wo na wode akɔ akɔfra aduane adi. Ɛsiane sɛ ɛni yadeɛ yɛ mogya mu yadeɛ, ɛni yadeɛ yɛ tire mu yadeɛ, ɛni yadeɛ yɛ ntini mu yadeɛ. Nti woannya aduru a ɛbɛkɔ tire no mu apepa tire no mu, apepa ntini no so na abɔwura mogya no mu ayɛ mu adwuma a, wanhwɛ a wode w'ani yadeɛ no bɛkyi a. na mmom na wonnyaa ano aduro yɛ. Bra, yɛwɔ Kwadaso Adwene ase, market no akyi pɛɛ na yɛbutu wo. Kwadaso Adwene ase, market no akyi pɛɛ na yɛbutu wo. Dɔm Ahenkuro nso deɛ, yɛbɛn Appiah Kubi store no. Dɔm Ahenkuro, yɛbɛn Appiah Kubi store no. Tuesday market, Ɔbenada dwam hɔ nom a, wobɛhu yɛn wɔ hɔ nom. Okuada ne Yawada biara nso deɛ hyia yɛn wɔ Ahafo Gɔɔ so, Genesis FM premises hɔ nom a, Ahafo Gɔɔ so. Genesis FM premises wɔ efie da biara nso yɛ baabi ani ɛyɛ Adehyeɛ FM premises wɔ wobɛhu yɛn ɛwɔ hɔ. Yɛn numbers no ne ɛgyina frɛ ɛyɛ 0541 56 56 51 541 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 anaasɛ 050 050 281 281 2161 2161 050 050 281 281 2161 2161. Ebi yɛ herbal ɛte sɛ deɛ wokɔ clinic biara sa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Woba a RBS sugar no yɛbɛkyɛke de ama wo, BP no yɛbɛkyɛke nso de ama wo, yɛbɛsikɛlu ne ade yɛwɔ mfidie kura screen ba de ne nyinaa yadeɛ bi ahinta a Yɛbɛka akyerɛ wo na afei yɛde ɛho akyiwadeɛ nso aka no ma yadeɛ no afiri nipadua no mu. Ɛne yadeɛ no yɛakwadere wɔ mu nti na meka kyerɛ wo sɛ wo glaucoma no atena wo so akyɛ. Saa optic nerve, ntini no a ɛda adwene no mu na ɛboa ma adwene no ne ani no di nkitaho, pressure aba abɛgyina so a ɛno nti ɛde nsuo aba abɛgyina ani no so na afei wo ti fa ahyɛ aseɛ sɛ ɛredwa wo no, mesrɛ wo ɛyɛ ABA Herbal Clinic ɛna mekamfo nso de ama wo. Bra bɛpie mu yɛn aso ɛyɛ na yɛntu aseɛ nso ɛmfa ma wo. Saa nerve yi a meka ho asɛm optic nerve yi, ɛtumi hono, ɛtumi pagya, ɛna wobɛkɔ doctor sɛ biribi nyin wɔ tiri no mu na kind of pressure na ɛde ba ani no so no, wei deɛ ano wɔ deɛ ɛna yɛfrɛ no optic neuritis no. Mesrɛ wo bra bɛpie mu wɔ ABA Herbal Clinic na yɛbɛtu aseɛ nso ɛde ama wo. Sɛ woakɔ yɛ adiagnose wo biribi saa a, yɛn sɛ woatutu mmirika bɛpie mu wɔ ABA ne yɛmma wo deɛ wode kɔ akɔfra aduane adi na ɛno nso de ahotɔ soronko koraa nso ɛde abrɛ wo. Hyɛ no nso fa ma me sɛ cataract yi a yɛaka ho asɛm yi, nnɛ ɛnka no na anka ɛyɛ adeɛ a nuclear cataract na ɛyɛ common, ɛno na ɛtɔ ani no so na obi anim no. Na mmom ndɛ subcapsular cataract no aba abɛyɛ common koraa ma ɛyɛ nwanwa, ɛno na ɛfifi wɔ ani no akyi no. Nti ɛno no, sɛ woanhwɛ no yie a, ɛno na ɛfi tire no mu na ɛba, na ɛpue na ɛfifi wɔ ani no akyi. Nti wobɛhu sɛ obi sɛ ɔhwɛ adeɛ a na ayɛ no fitaa, asɛ deɛ ɛbɔ aba abɛgyina n'ani no so no. Mesrɛ wo, ɛyɛ tɛ na ɛdi saa dwuma no wɔ ani no so. Ɛno nti bra bɛpue mu wɔ ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ nso mfa ma wo. Saa nso na obi wɔ diabetes, obi nso wɔ hypertension, Ne nyinaa tumi kɔfa ani yadeɛ de brɛ wo. Da biara mɛsɛ wo high blood sugar no, ɛno sɛ ɛnya kɔ na sɛ ɛkɔ ani no mu a, biribi wɔ ani no mu a yɛfrɛ no retina, ɛtumi boa ma wohwɛ adeɛ. Ɛno no sɛ woanhwɛ yie a, ɛbɛhyɛ aseɛ sɛ ɛresɛe no. Ɛresɛe no a, na kyerɛ sɛ ɛde yadeɛ nso ɛtumi rebrɛ wo. Na saa high blood sugar, diabetes yi a meka ho asɛm yi, Ɛno, ɛtumi boa ma wo optic nerve no ɛmu sisi, na sɛ ɛmu sisi a, sɛdeɛ nipadua tumi nya stroke ma nipadua no gogo no, wo optic nerve no gogo na sɛ ɛmu si a, ɛno na yɛfrɛ no eye stroke no. Nti obi wɔ eye stroke na mmom ɔnnim. Obi wɔ a n'ani no stroke akye n'ani no, ɛyɛ w'ani no nko ara na stroke no akye no. Ɛno kyerɛ sɛ wo nerve no a ɛda adwene no mu no, ɛno na ɛmu asisi ɛntumi nyɛ adwuma. Mogya ne nsuo a ɛwɔ sɛ ɛdi afurusane no tumi boa wo na w'ani no yɛ adwuma no, ntumi nyɛ saa adwuma no. Ɛno diabetes, hypertension ne infections ahodoɔ na ɛka bom na ɛde saa yadeɛ wei abrɛ wo. Ɛno na wobɛte obi, ɔse ɔnam prɛko pɛ na n'ani no dumyɛ, asan wanhu adeɛ biem. Yadeɛ wei ɛdidi ntini no so kyɛ, nti w'adwene bɛba so no na ɛredum ani no koraa ma no de afiri hɔ. Nti bra bɛpie mu ɛbie. Gye numbers no na frɛ. Ɛyɛ 0541. 0541. 56. 56. 51. 51. 99. 99. 0541. 0541. 56. 56. 51. 51. 99. 99. Anaasɛ 050. 050. 281. 281. 2161. 2161. 050. 050. 281. 281. 2161. 2161. Mpo wahyɛ lens akyɛ de bi a meka kyerɛ wo sɛ ahwehwɛniwa wahyɛ kyɛ Mfeɛ du, mfeɛ dunum rekɔ n'anim a, w'ani ase bɛhyɛ aseɛ sɛ ɛnhonho. Nti wobɛhu obi na n'ani ase apagyapagya. Ɛno na yɛfrɛ no inflammation of the cornea. Mm. Mesrɛ wo, tutu mmirika na ɛbɛpue mu ebie. Ɛyɛ ade foforɔ a ahyɛ aseɛ sɛ ɛnyini wɔ ani no mu. Ɛsiane sɛ ani no ho hyɛ aseɛ sɛ ɛrepagya a, ɛyɛ ade foforɔ a yɛfrɛ no keratitis. Ɛde ne ho reba abɛgye mu ɛno no, na ɛbɛdu baabi na ɛbɛka ani no, ɛnya ka ani no pɛ, ɛde ɔhaw ne amaneɛ na ɛbɛbrɛ wo. Mm. Nti bra na ɛbɛpue mu ebie. na yɛntu aseɛ nso mfa ma wo. Woakɔ na doc sɛ ɔbɛyɛ wo surgery anaa mpo yɛayɛ wo surgery awie ɛna woastarte nya eye floaters wɔ w'ani so. Sɛ meka eye floaters yɛ wo nneɛma tuntum bi, bohu sɛ ɛnenam ani no so saa. Mesrɛ wo bra bɛpue mu ABA, yɛbɛboa wo ma ne nyinaa nso atumi afiri hɔ. Na meka akyerɛ wo sɛ ɛnyɛ ani yadeɛ nko ara na ɛyɛ saa. Adeɛ baako a ɛnnɛ ɛyɛ haw pa ara yie ɛyɛ sɛ mmarima no ntumi nka wɔn nsɛm. Ɛno nti mesrɛ wo ara sɛ woyɛ barima na sɛ wontumi mmɔ adwuma a, ɛsɛ sɛ wo deɛ no yɛ erectile dysfunctioning. Wo deɛ no da wo kɔdwo turo koraa bra bɛpie mu ABA herbal clinic. Ɛno nso yɛ nnubena ne ambe yɛayam no te sɛ powder yɛde ma wode kɔ akɔfra kube nsuo na de ahotɔ de abrɛ wo. Yɛka mmarima no deɛ ne yɛka mmaa no deɛ. Mesrɛ mmaa no infections ahodoɔ obi wɔ nom ɔfɛre because ɔdwen sɛ nna mu yadeɛ nko ara na ɛde infections ba. Dabi ɛnte saa. Mesrɛ wo heat nso tumi de infections ba. Saa nso na white a yɛde ahyɛ yɛn tirim sɛ ɛyɛ mmaa yadeɛ no Enyin kɔ n'anim a, etumi de ɔhaw ne amanneɛ brɛ wo. Enti bra bepue mu ABA. Ɛno nso yɛ ma wode ade kɔ akɔfra ɛwoɔ. Ɛyɛ nnubena ne amba yi a, mese wonim amba ne nnubena a, woba a, sɛ ɛyɛ kakapempe, yɛnsuro gya, mahogany, ne nyinaa wobɛpue mu ABA, cinnamon, wobɛte ne mpampa, wobɛhu bi wɔ hɔnom. Ɛno nti bra na yɛntu wo yadeɛ no ase mfa ma wo. Numbers no nie, ɛyɛ 0541 0541 56 56. 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 anaasɛ 050 050 281 281 2161 2161 050 050 281 281 2161 2161 Nti bra ABA Herbal Clinic yɛbɛtu wo yadeɛ no ase. ABA ne adwene so sɛ Nyame nsa wɔ mu ampa. Nyame nsa wɔ mu ampa. Bɔ mmɔden ara na fa w'ani kyerɛ mu wɔ ABA ɛyɛ herbal ɛyɛ clinic na afei ɛne yadeɛ no nyinaa no yɛnkɔ na yɛntu mfiri hɔ. Ɛne no ɛreba a ɛmmɔ nka yɛ o nti woanhwɛ yie a ɛbɛyɛ wo saa na afei akɔma wo ho akɔ akɔ akɔkyere wo. Abusuafoɔ Aha na bere bɛma kwan ma yɛde wo besi. Mama, eh, 30 seconds, 30 seconds. Eh, afotuo bɛn, ɛnɛ nkɔmmɔ a yɛadi nyinaa, mmaa, mmarima, afotuo bɛn na wode ma yɛn? Yoo, afotuo a mede bɛma mmaa ne mmarima nyinaa ne sɛ, yɛnhwɛ yɛn abrabɔ yi. Mm. Na yɛmma Kristo mmra yɛn abrabɔ mu. Okay. Nokorɛ ni, nokorɛ ni, program yi ɛyɛ adesua program. Mm -hmm. Na wontena wiase wɔ abere a wonni Nyame a wobɛ succeed. Mm. Saa na mehu no wɔ abrabɔ mu. Sɛ masɔ ahwɛ na mahu. Nti deɛ woyɛ biara no, ma Nyame nni w'anim kan. Wowura awareɛ mu a, ɛyɛ Nyame. Mhm. Abrabɔ bi adwuma koro a wokɔyɛ no kora fa hyɛ Nyame nsa. Mm. Sɛ Nyame wɔ mu a, biribiara bɛyɛ yie. Okay. Nyame wɔ mu a, biribiara bɛyɛ yie. Big Mama ɛno no. Uh, evangelist, yɛnkɔ. Ɔbaa bɛn wa? Deɛ meka kyerɛ me nua bi a wotie me no sɛ life yɛwɔ mistake wɔ abrabɔ mu. Yɛwɔ abrabɔ mu mistake. Na sɛ onipa wobɔ bra na woyɛ w'adwene sɛ mewɔ experience, mewɔ nyame na woama w'ani anna hɔ na wokɔtɔ mistake mu a woanhwɛ a wobɛka sɛ sɛbi obi na ɛyɛ wo. Mistake abrabɔ mu ɛbɛma w'ani bɛba ho so na ade pa a wokuta anaa baabi a wopɛ sɛ wodu no woannuru hɔ. Okay. Nti obi a ɛbɔ bra a ɔnhwɛ adeɛ a ɛfɛ ne mistake yi. Mm. Mistake obi ayɛ na wasua ho adeɛ. Yɛkekakeka no wɔ ha nyinaa wobɛsere. Berɛ to a na wobɛhu mu ya. Nti woyɛ biribiara hwɛ sɛdeɛ mama kaeɛ wowɔ Nyame nanso ma w'ani nna hɔ. Okay. Wowɔ Nyame nso ma w'ani nna hɔ nom. Ɛnɛ ɔn sɛ ɛnɛ yɛahyɛ da ne ayɛ mo saa. Obi wɔ hɔ ɔtie ahyɛseɛ no a na wakɔpɛ ne baabi atena. Frankis Maame question of the day, yɛpɛ sɛ yɛne mo nyinaa na ɛpɔn, enti bra Facebook Nhyira 104.5. Ɛnyɛ berɛ nyinaa na yɛde bɛhyɛ aseɛ, tɔ mmerɛ bi a yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ woyɛ very loyal paa a wo ne yɛn na ɛwɔ hɔ deɛ a, bɛhwɛ mfonin no a ɛda hɔ no sisi ara na yɛnhwɛ sɛ wobɛkae biribi afa mfonin a ɛda hɔ yi ho a, fa w'ani hwɛ kɛkɛ. Na deɛ wokae fa ho no, twerɛ. Mese Facebook, bra Facebook sesiei, Nhyira 104.5, mesrɛ wo, ntɛntɛntɛntɛntɛm, bra so seesei ara, na wo deɛ bra na bra bɛhwɛ, na mfoni na ɛda so no, deɛ na wokae wɔ ho, bɛgye wo T-shirt. Mfoni no deɛ, ɛno ara na ɛda so bɛyɛ simma bɛyɛ mmiɛnsa ntam. Nea wokaeɛ biara no woatwerɛ no ntɛntɛntɛntɛm. Twerɛ no seesei ara. Sɛ wokae biribi a, obiara nni a, kyena no moabɔ ɛyɛ Facebook abusua, YouTube abusua no amanneɛ sɛ seesei deɛ T-shirt no, ɛnora yɛde baa ɛyɛ berɛ a yɛbɛpɔn no, na wɔn nyinaa twɛn sɛ ɛbɛyɛ a wobɛdi. Obi wɔ ahyɛaseɛ no ara na wabɛtɛ so, ɔgye wieeɛ ara na ɔkɔ. Dabi, yɛpɛ sɛ wokyerɛ sɛ ampa woyɛ a loyal fan of Nhyira 104.5. Ɛnyɛ ɛno nko ara, woyɛ loyal fan of Nhyira Ɔbra Show ɛna T-shirt no na yɛtɔn no. Eti mfoni no ara da so, sima mmiɛnsa no aso. Sɛ obiara nni akyena, bɔ mmɔden na ɛne yɛn ntena kɔsi sɛ yɛbɛpɔn. Me a medi dwumadie yi ho kyea me, me din de Ɔhemaa Benewaa, wohyia me kurom a pae me Ɔhemaa, mɛtwa m'ani na mahwɛ wo. Saa ara nso na ɛyɛ production team no ɛmu ɔden, yɛ programs manager Mister Fifi Okran, Mister Stylish, Ofori ka ho na ɛyɛ ɔbaa Hannah nso so ka yɛn ho na dwumadie no nyinaa de baa so. Media team no nyinaa kitakita mu kama kama kama. Paatɔbe ne Eric tena konso no akyi ne yɛdi dwuma no. Nyankopɔn de yɛn nkwa bɛkyɛ yɛn. Ɛkyena yɛbɛsan ahyia. Adesua ne nkɔmmɔbɔ na yɛbɔ no ɔbrɛ dwumadie so. Yɛkra mo. Nyame nka mo ho. wɔ Antoa kurom a wɔnom abɔ adwuma boro mfeɛ aduanan ni. Wɔnom hyɛɛ adwuma aseɛ na ɛyɛ afe 1989. Nhyehyɛeɛ a ɛgu akoa mu wɔ bank hɔ no yɛ savings account, current account, susu account, bosea biara wɔnom ma bi, funeral loans no koraa na kyerɛ sɛ ɛku meɛ no. Ɛyɛ bi a aba fie bi ɛno ara ne sɛ wo deɛ wo ba wotu mmirika paa na waba na afei waba abɛgye sika no bie na wode akɔ akɔdi ayie no ho dwuma. Wɔnom de bɛma wo. Na afei nnwuma nkumaa nkumaa nso sɛ bosea no yɛma bi. Digital banking no yɛ adwuma, ATM service no bɛyɛ adwuma. Na afei Ghana Pay Services, yɛwɔ mobile money services ne nyinaa nso ɛyɛ adwuma. Easwish no ɛda mu kamakama paa. Yɛwɔ domestic money transfers a Ghana ha baabi a wopɛ sɛ wo sɛnde sika de korɔ no yɛbɛgye de akɔ ama wo. Na afei wogye afiri amanɔne nso a yɛbɛgye, Unity Link yɛde bɛgye ama wo. Na Western Union nso so yɛafa so ne agye ama wo. Asoɛeɛ kɛseɛ no ne ti no wɔ Antoa kurom, wodu Manso Nkwanta bi wɔ hɔ, Anwea Nkwanta, Santase, Ahodwo, Atene Junction hɔ a, Roman Hill bi wɔ hɔ, Manso Adubia, Manso Datano, na afei Bɛkwae wɔ Asanteman mu, Akokɛre Campus hɔ nom a wobɛhu ɛyɛ Amansie Rural Bank PLC. Wɔnom se brɛ na wɔnom nyɛ sikasɛm mfa wo sikasɛm nnyina mpɛnpɛnsoɔ a ɛwɔ soro Na afei abrabɔ no nkɔ yie ɛmfa mma wo. Pepsodent Charcoal ɛne Pepsodent Herbal Toothpaste ɛyɛ Unilever ɛna ɛde aba dwa soɔ. Wɔn mu tu yɛ fo sɛ nka sen no nka wobɛnya nka twitwi no anɔpa twitwi no anwummerɛ. Worebɛda a na woatwitwi, wosɔre anɔpa paa na woatwitwi. Ɛno boa ma ɛbɔ se no ho ban. Nnuane no a wɔnom de ahyɛ ɛyɛ apɔse papa yi mu ma nti yɛtu yɛbɔ ho dawuro ama wo sɛ kɔpɛ bi tɔ no. Wɔnom de fluoride agu mu. Yɛwɔ natural charcoal, bidie no ankasa no ɛna yɛayam na yɛde afra. Lemon kakra wom, ɛhyehye kakra, na zinc no nso so boa ma se no ayɛ fitafitafita. Ne saa nti na yɛka kyerɛ wo sɛ bɔ mmɔden paa na kɔpɛ akyiri akwan. Afei nso, wɔn a wɔn ani gye nhahamma ho no, wɔnom Pepsodent Herbal Toothpaste no deɛ, green tea ne nhahamma no Wasan de nyinaa sika no? bebree Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na na mensan wɔnom mfrɛ wo. de ahyɛ mu a kyerɛ sɛ Kaish! ɛboa na Asu abɔ se no 10,000 ho paa de ban. gya mo ama Yɛwɔ wiase toll anka free nyɛ o. number Ei, a Memene yɛde daba! yɛ adwuma, ɛno Ɔfa, frɛ so pakyɛ a ma ɛbɛma memfrɛ wo. Ɛhe na ɛyɛ wokɔ wɔ ne dɔkota abere a wɔhwɛ sei? se no Maso yɛ yɛne ayɛ wo hye no akasa nana. wɔ Na so. dɛn? Number Sɛ no baabi a ɛyɛ mete yɛ tumi o, ɛna me wɔfa asan de me sika. Di nkan wɔde kɔsii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a merekɔyi a, ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ wɔbisa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi, ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownload TapTapSend. Sɛ ɔdownload Tap, asu TapTapSend pa. Five, na dwumadie wei no ɛnyɛ aburokyefoɔ nko ara na ɛredi, enti sɛ wowɔ USA, wowɔ UK, wowɔ Canada, wowɔ Germany, wowɔ France, anaasɛ wowɔ Switzerland, mepa kyɛw, ɛmfa ho ne kuro a wofiri so, yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ, sɛ woyɛ Akan, woyɛ Fanti, woyɛ Ewe, woyɛ Ga, woyɛ Bono, anaasɛ woyɛ Sremuni, Sɛ wodi afahyɛ bi anaasɛ wo birthday bi na wodie, woto wo ba din anaasɛ dwuma bi a wodie no, wobɛtumi de afa Nhyira FM so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free! Wei yɛne aburokyefoɔ nko a ɛna yɛyɛ. Enti wowɔ aburokye baabi a mepakyɛw wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi ɛdeɛ na wowɔ Nɔmba no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no yɛ 0540 112 434. Nɔmba korɔ no asan nso wɔ WhatsApp, enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so, deɛ wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ, ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free! Ojo, wasan de sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asu 10,000 paa de gya mo ama wiase anka nyɛ o. Ei, Memene daba! Ɔfa, pakyɛ ma memfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ wɔ ne abere sei? Maso yɛ ayɛ hye no nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o, ɛna me wɔfa asan de me sika. Di nkan wɔde kɔsii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Deɛ ɔde baeɛ nso a merekɔyi a, ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ wɔbisa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi, ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownload TapTapSend. Sɛ ɔdownload TapTapSend a, ɔsɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! Tap tap send. Yeah, tap tap send. Na wokɔ he? Tap tap send deɛ, wiase afa na baabi a wɔ biara, sɛ wowɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ wokura Android o, sɛ wokuta iPhone o, ɛno ara nso woadownload app no ato wo phone so. In the process, ɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ dɛn, na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5, ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wosɛnde sika nso a, yɛntoo hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Ei, na gye sɛ woka yo. Tap tap send, papa no no. Are you planning a trip, vacation, business, or adventure? Do you dream of an internship, work or study abroad? If yes, Bonva Stores has you covered. We will assist you every step of the way. Explore the world with our exciting tour packages, expert tour guides, and our experienced travel consultants are ready to serve you. Find us on Ecocent Road, Eja Kumasi. Call us on 026 167 1686. 026 167 1686. Or 053 109 0068. 053 109 0068. For further enquiries, email us on info at bonvastores.com. Visit us on www.bonvastores.com. Bonva Stores, the joy of tourism. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise on visa applications. 5 na dwumadie wei ni ɛne aburokyefoɔ nko ara na ɛredi enti sɛ wowɔ USA wowɔ UK wowɔ Canada wowɔ Germany wowɔ France anaasɛ wowɔ Switzerland mepa kyɛw ɛmfa ho ne kuro a wofiri so yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ sɛ woyɛ Akan woyɛ Fanti woyɛ Ewe woyɛ Ga woyɛ Bono anaasɛ woyɛ Sremuni sɛ woredi afahyɛ bi anaasɛ wo birthday bi na wodie woto wo ba din anaasɛ dwuma bi a wodie no, wobɛtumi de afa Nhyira FM so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free! Wei yɛne aburokyefoɔ nko a ɛna yɛyɛ. Enti wowɔ aburokye baabi a mepa kyɛw, wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi, ɛdeɛ na wowɔ, number no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no, ɛyɛ 0540 112434 Number korɔ no asan nso wɔ WhatsApp, enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so, nea wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ, ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free! Wasa ne sika no? Okay, ɛnna ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kai! Asu! Tap tap send paa de gya mo ama wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛ ma menfrɛ Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o, ɛna me wɔfa asan de me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika. Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a, ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo bisa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownload tap tap send. Sɛ ɔdownload tap tap send a, ɔsɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa bank account mu. Simple. Tap tap send. Yeah, tap tap send. Na wokɔ he? Tap tap send deɛ, wiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso ɔdownload app no ato wo phone so. In the process, ɛbɛbisa wo sɛ wo promo code ɛyɛ deɛn, na wabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5, ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛkyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntɔ wo hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Ei! Yɛgye sɛ wo kan oo. Tap tap send. Pampa no no. Are you planning a trip, vacation, business, or adventure? Do you dream of an internship, work or study abroad? If yes, Bonva Stores has you covered. We will assist you every step of the way. Explore the world with our exciting tour packages, expert tour guides, and our experienced travel consultants are ready to serve you. Find us on Ecocent Road, Eja Kumasi. Call us on 026 167 1686. 026 167 1686. Or 053 109 0068. 053 109 0068. For further enquiries, email us on info at bonvastores.com. Visit us on www.bonvastores.com. Bonva Stores, the joy of tourism. Do you want to study abroad? I present to you. 5 na dwumadie wei ni yɛne aburokyefoɔ nko ara na ɛredi enti sɛ wowɔ USA wowɔ UK wowɔ Canada wowɔ Germany wowɔ France anaasɛ wowɔ Switzerland mepa kyɛw ɛmfa ho ne kuro a wofiri so yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ sɛ woyɛ Akan woyɛ Fanti woyɛ Ewe woyɛ Ga woyɛ Bono anaasɛ woyɛ Sremuni sɛ woredi afahyɛ bi anaasɛ wo birthday bi na woredie woreto wo ba din anaasɛ dwuma bi a woredie no. no, wobɛtumi de afa Nhyira FM so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free! Wei yɛne aburokyefoɔ nko ara na yɛyɛ. Enti wowɔ aburokye baabi a, mepakyɛw, wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi, ɛdeɛn na wowɔ? Number no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no ɛyɛ 0540 112 434. Number korɔ no asan nso wɔ WhatsApp. Enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so, nea wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ, ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free! Yeah Ojo, woasɛnde sika no? Okay ɛneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack mo amma wiase anka nyɛ o ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan de me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ, wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ Amerika anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Are you planning a trip, vacation, business, or adventure? Do you dream of an internship, work, or study abroad? If yes, Bonva Stores has you covered. We will assist you every step of the way. Explore the world with our exciting tour packages, expert tour guides, and our experienced travel consultants are ready to serve you. Find us on Ecocent Road, Eja Kumasi. Call us on 026 167 1686. 026 167 1686. Or 053 109 0068. 053 109 0068. For further enquiries, email us on info at bonvastores.com. Visit us on www.bonvastores.com. Bonva Stores, the, the joy, joy of tourism. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise on visa application. 5, Na dwumadie wei no yɛne aburokyefoɔ nko ara na ɛredi, enti sɛ wowɔ USA, wowɔ UK, wowɔ Canada, wowɔ Germany, wowɔ France, anaasɛ wowɔ Switzerland, mepakyɛw, ɛmfa ho ne kuro a wofiri so, Yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ, sɛ woyɛ Akan, woyɛ Fanti, woyɛ Ewe, woyɛ Ga, woyɛ Bono, anaasɛ woyɛ Sremuni. Sɛ woredi afahyɛ bi, anaasɛ wo birthday bi na woredie, woreto wo ba din, anaasɛ dwuma bi a woredie no, wobɛtumi de afa Nhyira FM so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free! Wei yɛne aburokyefoɔ nko ara na yɛyɛ. Enti wowɔ aburokye baabi a mepakyɛw wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi ɛdeɛn na wowɔ? Number no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no ɛyɛ 0540 112 434. Number korɔ no asan nso wɔ WhatsApp. Enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so, deɛ wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ, ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free! Yeah Ojo, woasɛnde sika no? Okay ɛneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack mo amma wiase anka nyɛ o Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan de me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? Tap. Tap Send deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android o, sɛ okuta iPhone o, ɛno ara nso woadownload app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Are you planning a trip, vacation, business, or adventure? Do you dream of an internship, work, or study abroad? If yes, Bonva Stores has you covered. We will assist you every step of the way. Explore the world with our exciting tour packages, expert tour guides, and our experienced travel consultants are ready to serve you. Find us on Ecocent Road, Eja Kumasi. Call us on 026 167 1686 026 167 1686 or 053 109 0068 053 109 0068. For further enquiries, email us on info at bonvastores.com. Visit us on www.bonvastores.com. Bonva Stores, the, the joy, joy of tourism. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise